so yɛnhu neɛ ɛkɔ. Yɛtumi te kookoo wɔ kurom, abɔ kookoo no ewie nya beans no, emu 30 to 40% pɛ ɛna yɛtumi process wɔ ha. Obi a ne yɛtumi yɛ almost 1 million tons no a, ɛnɛ so ate ahwɛn ama yɛ sɛ kura deɛ, around 400 to 600,000 tons ɛne yɛne nam wɔ no. Yɛ capacity kura a yɛwɔ wɔ kurom a sɛ nka yɛbɛtumi aprocess cocoa beans no about 400,000 tons no, ne nyinaa no kora de yɛnhwɛ ne yɛde sika ahyɛ mu yɛni akɔ ho atumi aprocess. Nti yɛde yɛdwene buroni deɛ sɛ yɛde kɔ ne yɛakɔgye raw beans ne yɛde kɔ. Ɛno nso koraa ne boɔ wɔ fam kyɛn sɛ nka yɛn abɛ process na yɛ export kɔ amanhodoɔ so. Nti yɛnwene sɛ ɔman no yɛbɛyɛ biribi a yɛbɛtumi ame akɔ yɛn anim. Wohwɛ a, so far processing companies about 12 pɛ, Cargill mu ne Barry Callebaut mu ɛna Olam Group. CPC, aban deɛ baako pɛ, cocoa processing company. Ɛno koraa no, aban kakra, Cocoa Board kakra, Ghana Cocoa Board yi ɛna wɔn wɔ shares a wɔn nenam ho. Kyɛ sɛ yɛn yɛadwene nkɔɔ so sɛ yɛbɛyɛ dan nea process ne nanu. Mete sɛ His Excellency John Dramani Mahama ɛrekasa about ɛyɛ how a yɛde yɛ nneɛma kɔ ama no ne saa ne yɛn nane dane ani. Yɛntie no kakra na maka asɛm bi wɔ hɔ. We're going to stop foreign funding for the purchase of our cocoa. We are going to raise domestic bonds. We have enough cedis in Ghana to pay for our cocoa. We're going to raise domestic bonds, buy our own cocoa. We don't need the beans. I know the interesting part. We have the capacity to process 400,000 tons of those beans, processing capacity in Ghana. But because the beans are collateralized, we cannot even allocate those beans to the local processors. We have to ship all the beans outside. Now, if we buy the beans ourselves, we can take 400,000 tons out of the beans and give to our local processors to add value. That is what the Accra Reset is about. Nti na ɔkasa about ɛyɛ Accra Reset yi ho nsɛm ɛne adeɛ na ne nyinaa Addis Ababa ɔkɔpie yi a ɔde nsɛm ɛto dwa, ɛna wɔka sɛ ɛho hia sɛ yɛtumi process ne ha na yɛyɛ yɛ ne yɛde kɔ sane sɛ Kwasi Buroni na bɛtua ne sika ɛde ato wa sɛ beans no yɛte wie pɛ, yɛmfa mmerɛ no. Nti yɛnyɛ companies na ɛwɔ ha no a wɔn bɛgye beans na process bi no, Olam Group ne ɛyɛ Cargill nom ne ade no, wɔn nya bi koraa na wɔn apo CPC mu kakraa bi because buroni na bɛtua si awowa a ɛsɛ yɛde beans ne nyinaa kɔma no. Ɛdeɛ nti na ɛkɔ sei because aban ani nkɔɔ hɔ, aman mpanimfoɔ abakɔ ahyɛ ho bɔba, yɛni nkɔɔ hɔ sɛ yɛmfa sika nwura mu. Ɛna His Excellency John Dramani Mahama ɛka wɔ ha sɛ sika wɔ ha, yɛwɔ cedis bebree, nka yɛn abɛtumi atua ho sika atoɔ. Ɛba a, ne yɛ companies na ɛwɔ ha na wɔn process na nka yɛ export finished products na ɛno bɛma yɛ sika more. Ɛyɛ nokorɛ so sɛ wohwɛ Reuters wɔn research ahodoɔ bi a wɔn ayɛ ne adeɛ a, sɛ Ghana yɛka sɛ yɛ process yɛ kookoo ɛwɔ ha sɛ yɛ a, sika a yɛnya efiri sɛ yɛde beans ne kɔ ama no ne akɔtɔn ne kɛkɛ no, yɛ yɛkyɛ mu mmiɛnsa a, yɛbɛtumi anya mu bɛyɛ mmienu, mmɔho bɛyɛ mmienu afiri mu a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Kasa abiri nka akuafo nsu akuafo nkomu nsu kìyɛ kasa nka sika da baabi a yɛkɔfa because yɛtumi afinish no as a finished product, akonya so mfasoɔ bebree ama yɛ save wɔ hɔ ba. Yɛne suade hunu no wɔ fam. Metie nsɛm sɛ yɛ na ɛɛdɛ wɔn Ghana ama mpanimfoɔ no, wotie wɔn sɛ yɛ ɛɛdɛ o. This is speech, ɛyɛ kasa egu paper so, ɔɔkan yɛtie baasa ɛbɛyɛ adwuma no, ɛno ne problem. Yɛ leaders no, adeɛ a wɔn yɛ adeɛ paa ne sɛ wɔn kɔnya international platform bi a na wɔn kɔnya ɛsimpie bi so gyina a, nsɛm wɔn bɛka emu ɛdɛ, borɔfo akɛseɛ deɛ emu ɛdɛ ɛnso bɛ wi aseɛ no yɛn hunu ree. Asɛm a wɔka nyɛ nnɛ na ahyɛ aseɛ o, sɛ yɛ kookoo no yɛnhwɛ ne yɛni ho dwuma no, nyɛ nnɛ ɛna ɛhyɛ aseɛ. Over 18 years ni aman mpanimfoɔ ahyɛ ho bɔ. Ɛne yɛ kookoo yi yɛde kɔ saa, ɛsɛ yɛda ne ani, yɛda ne ani. Bra Facebook bɛhwɛ adeɛ. 2007, September 5th, 2007, ne yɛ Wukuada, President John Agyekum Kufuor, former president, asɛm wɔ kan yɛ ni ne wɔne abibiman ahodoɔ no mpanimfoɔ bi ahyia, ɛna wɔkyerɛ sɛ Ghana yɛka abibiman no ho na kookoo a yɛdua na abibiman mu a na yɛdua ne yɛde beans ne saa kɔ. Yɛn nani da ni nti ɛha adwene, ɛho hia. In fact, Nigeriafoɔ baabi, Ivory Coastfoɔ baabi, countries bebree ɛna ɔno de to ama mpanimfoɔ n'anim sɛ yɛn nyinaa a Ghana ka ho no, yɛn add value to our cocoa, yɛn dane da ni sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛnya mu sika akɛseɛ. In fact, 18 years down the line, akosi sɛn ama mpanimfoɔ ba, we have nothing to show. Come to 2011, 18 February, Professor Fifi Atta Mills a wɔnya ne baabi korɔ, the same promise ɔn ɔmo na esi mpie no ɛbɛka ne dɛdɛɛdɛ. Professor Atta Mills so promise yɛ sɛ Ghana yɛkora deɛ, nka the whole world yɛbɛyɛ leading cocoa producer, Ama nka baabi a ɛbɛfa biaa wopɛ cocoa no ho ɛyi bia a, wobɛhu sɛ Ghana ɛdi mu kan ne yɛ add value to our cocoa. Ɔka ne sei, ɛno nso firi hɔ kɔsi sɛn? His Excellency John Dramani Mahama a wɔrekasa nne yi sɛ yɛbɛ add value to our cocoa no deɛ, nti a I will say say I don't trust the words of John Dramani Mahama for now until sɛ mehu results ɛwɔ saa processing ne cocoa ho asɛm a wɔreka no ɛne saa adeɛ wei. Until I see results, until I see action sɛ akɔ so a, we are seeing sɛ cocoa no ampa processing ne kɔ so kɛse, over 400,000 tons yɛyɛ yɛɛto beans ni wa sɛdeɛ wɔka na egu krataa so wɔka kyerɛ no. Until sɛ si bi hu saa results, me, I don't trust this word from the president. I don't trust it. You can have your opinion, wobɛtumi ahave wɔ adwene deɛ, but in 2015 April 20, 26, His Excellency John Dramani Mahama, then no ɔyɛ President Mahama one, ɔse ɔinaugurate cocoa ɛyɛ processing company bi na. Alright, your mental health on kuro yi mu nsɛm ne yɛde toa so de ama quickly. Na afei agodie mu nsɛm aba, Sɔkɔban Fatilo ɛde ne nyinaa aba. That was an inspirational song a yɛde ahyɛ aseɛ. Megye di sɛ woayɛ inspired, nti yɛnkɔ yɛ anim ne yɛnsua adeɛ kakra. Yɛgu so a yɛhwɛ fam yadeɛ no ho adesua and on myoclonic seizures no, ɛno a ne yɛgu so a yɛhwɛ deɛ awie. Nnora me ne wo hyɛ aseɛ, mama introduction kakra, maka kyerɛw sɛ putupuru, wobɛhu sɛ awosoɔ a ɛkɔ so wɔ adwene no mu no, ɛho nsɛnkyerɛnne bi ɛdane wɔ nipadua no ani a wogyina hɔ a wotumi ho ebi. Ɛna nnura mema a wohwɛ abɔfra a na ɔda fam a na ade no asɔ ne mu a, wohu sɛ ɛsɔ ne nsa na aba ne mmatiri aha, ɛna ɛda Facebook no. Nti no ɛbɛtumi akye mmɔfra, ebɛtumi nso awo binom nso de awura wɔn mpanin mfie mu ne adeɛ. Nti wohwɛ abɔfra yi a, sɛdeɛ ayɛ ne nsa no atwe aba anim te sɛ deɛ wayɛ ne nsa sɛ wɔregye biribi no, ɛnyɛ ɔno na ɛpɛ no wayɛ ne saa adeɛ na ɛyɛ ne saa ɛshock ne sɛ ɛyɛ te sɛ deɛ wanya electric shock no, sɛ deɛ wasɔ socket mu a shock wo no na wo nsa no ahyeki awo so saa na ɛtumi ɛyɛ saa for some seconds, ɛde ɛkorɔ kakrakra. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ saa wei no yɛ ana mpɛn pii no, sɛ ebia wokura biribi a ɛbɛtumi aba. Ebi wɔ hɔ a mpɛn pii n'ani ɛwɔ ne ho so, ebi a ogyina onim onim nea atwa ne ho ahyia, mɛka ne sɛ wɔyɛ conscious, ohu nea ɛkɔ bi a wogyina hɔ a wohu wokasa a ɔbɛte, nanso awosoɔ no aba ɔnni so control, nti biribi kura ne kura na ɔtumi gyae ɛma ne tɔ fam. Of course, ɛnyɛ wɔn mu nyinaa no na wɔn bɛwɔ consciousness ne deɛ, nanso ebi wɔ hɔnom a de wɔn consciousness ne yɛ retained, otumi hu deɛ ɛkɔ so wɔ ne ho nyinaa, nanso ɔnni control about ne nsa no ɛne ɛbi a ne nan no a ɛwosowoso no. Nti ɛfa ne mmatiri ne saa na ɛpie ne nsa no mu ɛne ɛyɛ ne nan no nso bɛtumi awoso ɛberɛ a ɛkɔ so sɛdeɛ ɛto abɔfra. Papa yi deɛ nso yɛ different. Woba Facebook a wobɛhu, ɔno deɛ asɔ ne nsa no mu nko ara ɛwɔ soro a ɛwɔ so, nti sɛ phone ne kura no anaasɛ cup ne kura na wakɔ sɛ nsuo a glass a ɛbɛfiri ne nsam abɔ, nti wɔn sɛ asɔ hɔ no ɛde ba no now ɛyɛ ana ebi wɔ hɔ a ano ɛyɛ den ne nti no wotumi biribi koraa na wotumi sɛ ekura na ebɛfiri ne nsam abɔ hɔ. Ne nyinaa no ɛrekyerɛ sɛ biribi ɛrekɔ so, ɛho hia sɛ wotumi nya mmoa. Wobɛhu sɛ ɛbɛtoatoa so ɛba na asa aba saa na ɛtoatoa so saa, ɛkyerɛ sɛ biribi ɛrekɔ so a saa nipa korɔ no ohia mmoa. Na ɛkɔba ne sɛ yi a dodoɔ no ara no, woanhwɛ yie a w'ani mma wo ho so sɛ biribi na ɛreha wo. Ahaa, ɛba ne sɛ ya na eh, bebree no de akɔhyehyɛ sɛ ɛyɛ ahonhom attack bi ne adeɛ a eh, ɛho hia sɛ wɔma apɔmudenfoɔ hwɛ. De biara na afutuo a mede ma ne sɛ ɛwɔ mu sɛ mpaeɛ wɔ hɔ deɛ, nipadua a yɛwɔ hɔ yi, yɛwɔ eh, yɛ physical no wɔ hɔ, ɛne yɛwɔ yɛ spiritual being no nso wɔ hɔ. Na ebiara nso wɔ needs, ebiara wɔ adehiadeɛ. Ɛno nti, ɔn sɛ yɛhyɛ aseɛ yi, mede nnwom apagya wo honhom. Enti sɛ wonni anigyeɛ koraa no a, a motivate wo, a inspire wo kakra ama anigyeɛ bi aba wo nipadua mu. Sɛbe woamfa aduro sɛ ɛma wo dopamine level nkɔ soro anaasɛ ɛma w'anigyeɛ ho awosuo no nkɔ soro na w'ani nnye, dabi. Woankɔnom sɛ bi a wokɔnom aduro bi anaa nsa bi anaa wii bi anaa biribi bi na ɛma w'ani ɛgye, ɛbustu, memfa ne sɛ w'anigyeɛ ho mu nsɛ wo mu a ɛbɛma w'ani agye. Nanso ɛnwom no inspire wo. Sɛ woyɛ Kristoni a, wotie mu nsɛm no a, wo gyidie mu nti, wo honhom sɛm mu nti, wobɛhu sɛ apagya wo, ehu bi a ɛwɔ wo mu ne biribiara, wobɛhu sɛ afei na ate kɔ, na ama wo biribi saa sɛ woanya gyidie, bɛyɛ sɛ woayɛ nipa foforɔ, adwendwen bi a na ɛda wo so na ayi kɔ. Ɛnyɛ biribiara o. Yɛwɔ hɔ yi, yɛyɛ honhom ne ɛyɛ honam nso. Enti deɛ ɛhia honam no deɛ no, ɛyɛ sɛ woyɛ. The physical needs no, ɛyɛ sɛ woyɛ. Ɛduru sɛ ɛsɛ wobɔ mpaeɛ nso a, ɛyɛ honhom deɛ nso, na woabɔ wo mpaeɛ. But mpɛn pii no, na yɛde biribi, yɛde ne nyinaa akɔyɛ ɛfa baako. Enti ɛkɔba no saa a, na yɛgya ɛfa no a aka no ato hɔ. Saa berɛ no, wonnya holistic care anaasɛ wonnya ɔhwɛ a ɛma ne nyinaa si pi. Ba ɔhwɛ no so deɛ, ɛyɛ sɛ ne nyinaa si pi. Enti mpɛn pii wobɛhu sɛ saa nkurɔfo wei no, na ebi a yɛde wɔn akɔto prayer camp bi, yɛakɔgya wɔn baabi, na kyɛ sɛ instead sɛ bi wɔ hɔ a wɔde n'aduro bɛka ho, ɛne wɔbɔ mpaeɛ na wɔnom n'aduro nkakra nkakra no, ne yɛakɔgya no ato baabi, na afei bɛduru baabi no na adeɛ wei no akɔ n'anim ara bɛyɛ worse. Ɛno nti na yɛ yɛtu ho fo no. Sɛ wohu biribi saa no a, wode ma apɔmuden asoɛfoɔ nyɛ deɛ wɔn nso yɛ, na fa mpaeɛ no nso a wo nso wogye die no ka ho. Na yɛnhwɛ deɛ ne nyinaa nso ɛbɛkɔ yie. Nhyira 104.5 wei ɛyɛ your mental health on kuro yi mu nsɛm. Sɔkɔban Fatilo ɛde awedeɛ mu nsɛm no ɛde ɛtoa yɛ so ɛnɛ deɛ ɛɛ na after kɔtɔkɔ loose no ɛɛ hmm, ɛkɔ sɛn ɔde ɛfa ne nyinaa brɛ ɛmi ntaa mu nkuturu ɔho ɛdɔɔso kɔfono mu sɛ birthday no. Anɔpɛma no asan so sɛ yɛtena ase na agoda mu nsɛm yɛboaboa ano ɛna anɔpɛ yi yɛde ne nyinaa ɛde bɛ ɔdwuma gyina so yɛ Premier Sports ɔnokoro yi mu nsɛm si ma ɛdu adi anim yi na apɔ so na apɔ so nko a ɛne no anɔpɛ ma atena ase ma asi nkonya a mede ne nyinaa ɛde bɛ ɔdwuma gyina so anɔpɛ medin ɛde Jonathan Asiedu bɛtumi afrɛ m Sɔkɔban Fatilo Steve Zando ne Anokwasa Madaroma ɛna wɔbɔ m'akyi dɔm. Nsɛm no dɔso pii. Black Stars nkɔmɔ ɛwɔ anom sei. Saa nso na mepakyɛw under 17 the Black Starlet wɔn nso nkɔmɔ ɛwɔ anom sei na Fiaso Folk nso nkɔmɔ anom sɛ mede mu nsɛnsɛm nyinaa ɛbɛtumi ɛde abere no mmom anɔpɛ wote me nka na wobɛtwa bɛkyerɛ mesrɛ wo ɛma no nyɛ bɛtano ɛsiane sɛ wɔnom nkɔ na wotwa bɛtena a yɛma wo welcome bonus up to 2000 Ghana cedis plus aka boost wata seɛ wei no yɛ multiply winnings no na biribiara tumi ayɛ kamakama ɛdam wodi yɛ na pere kenkran ne atwam sika no tumi da ma kamakama ɛno nti mesrɛ wɔ sɛ yɛ aviator anaasɛ any sporting event bia mesrɛ wo yɛwofo no sisi a na ɛbɔ betano.com.gh betano. dot com dot gh ne twa bɛkyerɛ ɔnom na biribiara ntumi nyɛ kamakama. Ntim mfoma no pa biara, make sure sɛ wo breakfast no ɛbɛyɛ Milo, ɛsiane sɛ ɛno ɛna ahoɔden wɔ mu, ɛno ɛna vitamin D atumi ahyɛ mu ma. Abɔfra no kɔ sukuu, make sure sɛ ne breakfast no ɛyɛ Milo. Panyini woso kɔ adwuma, make sure sɛ wo breakfast no ɛyɛ Milo na biribiara ntumi ɛnyɛ kamakama. Ntumi mfa ɛma mo ntɛntɛm so, yɛnhyɛ nsɛm no ase mfa fi the senior soccer team, the Black Stars of Ghana. Wuruma GFA president ɛyɛ ɔpanyin a ɛfrɛ no Kurt Okraku. Mr Kurt na ɛkɔ so a wɔdi nkɔmmɔ ɛde fa Black Stars ho. Ɛno ɛna ebusa nso na Black Stars, so far so good. Ɔhwɛ players ne din a ɔma ready, ɔma ready paa sɛ World Cup no bia bɛkɔ yɛ kamakama. Ɛnso so ɛtumi ɛde ma Ghana ne nkotie Kurt Okraku. To be honest with you, I think every member of the squad, first of all, do understand what Ghana stands for. Every member of the squad respects the Ghanaian color. Every member of the squad knows what it means to play at the World Cup. And therefore, there's no ambiguity at all as to how their attitude will be when we eventually regroup for this campaign. Yes, when new players come into the picture, sometimes it does take time for them to adapt to our systems and our processes, etc., etc. But I think that by and large, we are okay. We have a very, very good family unit. The team led by Captain Jordan Ayew is a very good family, and they are very, very proud to be given the chance to represent Ghana at the World Cup. And I believe that each one of them will give up their best during the upcoming tournament. Ɛno ɛyɛ GFA president, ɔpanyin ɛfɔ no Kurt Okraku, ɛna wote ne ka no. Na yɛbusan sɛ aberanteɛ fɔ no Thomas Teye Partey nansen yɛbɛte ase rape charges bi ɛdada no so ɛwɔ mu a wɔbɔ sɛ ɛma tu bi so atwe ɔmu ti na aberanteɛ mu ne di nkɔmmɔ kakra, ɛsiane sɛ ɛnu adeɛ good news bae ɛtumi ɛde ma Thomas Partey, ɛsiane sɛ game a Villarreal ɛne Levante ɛde tentam so ɛwɔ Spanish La Liga mu no, owuram ɛbɛsi aka no bi ɛtumi ɛde ma Villarreal. Ɔsɛ ae da bia ɔmo na aberanteɛ no di nkɔmmɔ, ɛmake sure sɛ biribi a ɛkamakama ɛnso so ɛtumi ɛde ma aberanteɛ ɛfɛ no Thomas Teye Partey. So Thomas is our deputy captain. Thomas is a key member of the Black Stars. Just to take our minds back a bit, that wonderful goal he scored in Abuja took us to the Mundial in Qatar. He's somebody that we love so much and a very, very key member of our squad. That means is that the FA will never, never sleep over any situation with a player like Thomas. We are in constant contact with Thomas. He's in a good frame of mind, despite what we read. He has a strong mindset and he is preparing to represent Ghana at the World Cup. In terms of his ongoing lawsuit in England, we are well connected. We engage a lot. He knows our position. He knows where we stand, and we stand shoulder to shoulder with him during these challenging times because we need him to be in the right frame of mind for the World Cup. And I'm very positive that despite all the happenings, Thomas will show up. Ɛno ɛyɛ GFA president, ɔpanyin a yɛfrɛ no Kurt Okraku, ɛna wɔte ne nka no. Yɛmfiri no ma na yɛmfiri no kyima former captain ɛde ma Black Stars, aberanteɛ fo no Andre Morgan Dede yɛsi osina kan ɛde ma NAC Breda ɛwɔ Netherlands. Na aberanteɛ enu a ɔne ESPN mpanyinfoɔ nso so atumi twetwe nkɔmɔ, ɛna mo busa nsɛ na ɛsɛ womfie ne kɔ a na ɛkɔ n'anim ɔsɛ 34 no watra ɔn wokɔ wɔ anim a na wonya w'adwene sɛ ɛnimanim yɛ wobɛ retire na ɔsɛ dabi o, wɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛ retire sisi a, ɛsiane sɛ ɔhwɛ ne bɔɔdi no a ahoɔdene ɛwɔ mu yie. Panyin ko tie Dede Ayew. Yeah, no, I never thought about it because my body is good. I feel good. Played a lot of years, and touch wood, I've been fit for several years and been able to play games upon games upon games. Stopping is not an option for the coming years, if I hear so. I live my life day to day, so I prepare myself every time to have a better tomorrow on the field, off the field. I don't think about that. I think then when the moment comes, your body will tell you. That's how I see it. And for now, my body is not responding negatively at all. So I need to continue working. The matches will get me fitter, will make me feel better, and that's all I'm thinking about. But no, I never thought about stopping because the 6 months I did in football reasons, it was personal reasons that I had to deal with and sort and before so I could clear my mind and come back and be on top of my game mentally, physically, that I was working. So I'm quite happy and this is the start of something new and I hope we end it well. And you are getting more and more to the top for yourself. Ɛno ɛyɛ former captain ɛde ma Black Stars aberante fo Andre Morgan Deda Ayew ɛna ɔte ne kane firi no mɛ na yɛfei no nkyerɛ mu ana 17 mekyerɛ the Black Starlet ɔmo gu so a ɛpere pɛ nyinaa ne sɛ Nyame adoma April bosom no mu AFCON ana 17 deɛ no bɛtɔ dwa ɛwɔ Morocco na ɛnu ɔmo bɔ two friendly games. First game no yɛne Port City yɛhyɛ baako ɛma Port City ɛntumi ante ɛka no. Saa nso na second game no Ghana hyɛ mmienu ɛma Sɛmpafi nso so ntumi ante ɛka no baako koraa. Na tenene ɛde ma ana 17 ɛyɛ ɔpanyin afo no Prosper Narteh Ogum. Yɛbusa nsɛ preparation so far sɛnɛ ɛnɔɔma ɛkɔ so bia ɛyɛ gyana kɔmi tie Prosper Narteh Ogum. I would say what we wanted to see, what we've taken them through so far, they exhibited almost everything in the game. And fortunately, there were some senior coaches around, Masua Kunedu and co. They watched the game and independently, they also gave me their feedback. And because when we are here, they also observe our training. They told me that everything that they see in our training, the boys did exactly those things in the match, in the two matches that we played, which to them is a great incentive or motivation for the whole team. So as far as these two matches are concerned, they played according to our team structure and the principles within the team structure. Ɛno ɛyɛ coach ɛde ma under 17 the Black Starlet, coach ɛfo no Ogum ɛna wote ne kane firi nom na yɛmfa no nkyerɛ mu ato folk tenene ɛde ma phobia ɛyɛ ɔpanyin a yɛmfa no Didi Dramani Didi. Ɛna ɛbusan sɛ wohwɛ league table no a, Hearts of Oak ɛwɔ 39, ɛtɔ so mmienu, Medeama ɛwɔ 44, aka just 5 league no bɛwie ne anansɛ ɛdeɛ ɔsɛ ewie no ɛnyɛ sɛ bi ɔmo de pressure bi ɛɛto ɔmo so, na mmom ɔmo tɔ akɔ so a make sure sɛ de bia game bi a mo bɔ bia ɔmo tuma wie ni na bia nso so ɛtumi fine ɛtumi ɛde ama ɔmo. They are playing matches, leave the rest. We have to just keep the pressure on the league leaders. Our next game is against Chelsea. Everything about us is just Chelsea, not about the league. It's about us. It's our next game. Only taking lessons from the our strengths from the Kotoko game. We're looking at our learning path in the Kotoko game, and then we're looking at our challenges. The threat of Chelsea, and then what we can expect in the Chelsea team. And so the Kotoko game is gone. We only take the lessons and learning part, and we'll go ahead. It's a marathon league. Winning games, just win your games. Just win your matches. Those one, it's not how much you talk about winning a game that gives you the game. It is how much you have worked the chance to win a match. So the league is not about the league, it's about your matches. So keep winning your matches. And then when you win your match, that one becomes academic. Na sɛ no pressure ɛno ɛyɛ tene ne ɛde ma sɔfo kɔpanyin a yɛfrɛ no Didi Dramani ɛna wote ne ka no. Ɛnsɛm no dɔso pii na mmom ɛmɛ no hyɛde ne afa ɛno ɛhyɛ 9:30 ɛwɔ bɛkɔ badwafoɔ nyinaa si konwa na yɛde nhyira pɔ aso bi ɔgyene kɛse paa no ɛnso so atumi ɛda bɛna mekɔ deɛ megu so a meka so sɛ sɛ wobɛtwa wobɛta mehyerɛ wo ma no nya bɛta no ɛsiane sɛ wɔnom nkoa na wotwa bɛta yɛma wo welcome bonus up to 2000 Ghana cedis ne yɛsa boost winnings no. Mesrɛ wo wodi yɛ na prɛ kenkran ne yɛtwa wo sika no atumi ɛda ma nti no sɛ yɛ aviator anaasɛ any sporting event wobɛtwa wobɛkyerɛ mesrɛ ma no nyɛ Betano. Register sisi a ɛwɔ betano.com.gh na bibia ɛntumi ɛnyɛ fine. Ɛmfa ɛma special good morning ɛnkɔmfama Nana Kwame ɛwɔ Santase Total filling station. Anɔpameden ɛde Jonathan ɛsi ɛde bɛtumi afam Sɔkɔban Fatilo mesɔre so na kyampena kɔkɔ atoa so ɛde kwan mu nsɛm dwumadi no ɛtumi. Tema area hɔ ɛna ɔyɛyɛ ɔpaa ho ntoma. Asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ yɛbɛ process ne add value te sɛ deɛ wɔka ne ne yia to kookoo a ɔbɛ ensure sɛ ɛbɛyɛ kakra no Ghana yɛ kookoo a yɛbɛyɛ ne ha no ɛnkɔ ama no ne ne yɛbɛ process ne ha ne yɛnya so mfasoɔ yie ne ne bɛma ɔman no di yie. He said this. Ɛnɛ no ara ne yɛsɛ kɛn how many years now? Yɛnkɔ 2017, Nana Addo Dankwa Akufo Addo nso bae. September 23, 2017, Nana Addo Dankwa Akufo Addo nso kan ɔno koraa deɛ ne borɔfo no, "Fellow African leaders, fellow African leaders," ɛsɛ ɛyɛ na kookoo no ɛtumi kɔ n'anim na kookoo no ɛtumi yɛ. Come to Facebook and see. Ɛnyɛ wɔn nko na ɔkaa no. In 2020 Akufo Addo sɛ repeat yɛ 2017, 3 years down the lane ne yɛnu baabi a ɔsɛ Ghana will no longer export raw cocoa beans. Wei no ɔka sɛ yɛn export bie mu nkɔ Switzerland, yɛn export bie mu nkɔ na yɛn ara yɛbɛdane ani wɔ ha akɔ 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 sisi sɛn. October 2025 ba maame mmɔ Nana Addo deɛ no nkyerɛ wansa na yɛakɔ ɛno so koraa. Listen to Nana Addo berɛ a na wɔreka saa asɛm no sɛ ɛho nhia sɛ yɛbɛsan de cocoa no koraa de akɔ na eh, yɛbɛdanedane yɛn ani wɔ ha. 2017 ɔkae, 2020 even koraa ɔse yɛnkɔ Switzerland biom. Tie no. Ghana, Switzerland's largest trading partner in sub-Saharan Africa. Larger from the export of gold and cocoa to Switzerland and the import of chemical and pharmaceutical products, as well as light machinery and military equipment. However, as I have stated on occasion, Ghana no longer wants to be dependent on the production and export of raw materials, including cocoa beans. We intend to process more and more of our cocoa in our country with the aim of producing more chocolate ourselves because we believe that there can be no future prosperity for the Ghanaian people. Enti ɛno ni, yɛ daakye no yɛnnya mpuntuo biara if sɛ yɛn processi cocoa no wɔ ha. In fact, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ka saa asɛm wɔ in the year 2020. Ofiri so 2024. Improvement ne te sɛn? Ankosi hwee. Beans no koraa yɛnya bi. Galamsey asɛe nsaase no, akuafoɔ emu kyɛ sɛ ɛ cocoa board nso dwumadie no nkɔ yie, ɛka bebrebee nti yɛn so. 2025 October, Vice President, 2025 yɛ etwa mu yi o, Vice President Nana Jane Opoku Agyeman ɛnso make same promise sɛ aban yi a aba yi deɛ, wɔn bɛhwɛ no watu ho anamu. Ɛna n'ano mmemme ne da yi a His Excellency John Dramani Mahama asa akɔhyɛ saa abo yi. And I'm saying sɛ I don't trust this particular promises o. Ɔn baabi a mede wo firi abɛduru saa abere yi, yɛ kasa kɛkɛ. His Excellency John Dramani Mahama, we need action. Ɛnyɛ words, ɛnyɛ kasa kɛkɛ. We need action. Hwɛ, this year 2026 yi aha na action year no ɛhyɛ ase o. Yɛtwam wɔ promises no mu. Campaign na yɛ 2024, 2025 yɛma animu, 2026 ɛnyɛ bɔhyɛ bi mu. If you are ready to process, fa nneɛma no gu akwan mu na kyerɛ sɛ ahyɛ aseɛ yɛyɛ adwuma, because 2015 saa bɔhyɛ no bi bae waa na wohyɛ saa bɔ no, yɛnhunu hwee. And that's why I repeat sɛ I don't trust these words we are saying about cocoa processing until sɛ mehu action or results from it. Yɛabrɛ sɛ Ghanafoɔ adan. How much does it take to even establish a processing company yi bi? CPC nko a, how much does it take? Incentives ade bɛma even private companies yi, wɔn so processing ni nyinaa, wɔn hwɛ, wohwɛ wɔn tariffs ne ade, taxes ne ade a wɔn tua ne ade a, ɛno nso koraa ma wɔn ntumi nyɛ mprocess yie. Wɔn capacity no ɛyɛ dwindle, wɔn ntumi nkɔ wɔn anim yie. Mehwɛ na sɛ woyɛ small ɛyi factory ni bi koraa no a, akɔ so waa just about $4-5 million. Medium one bɛ cost around bɛyɛ $10 million. Yɛyɛ no kakrakaa koraa, aboro so ayɛ $40 to $50 million. Si yɛn ni abere si yɛbɛ process yɛ, we can do it here. Yɛn go beyond the words. Yɛ kasa kɛkɛ, kasa no dɔɔso, kasa no ɛdɔɔso. Let's start something. Yɛakasa saa almost 2 decades, almost 20 years. De biara yɛbɛ process, de biara yɛbɛ process. Yɛde Chocolate Day baa, yɛnim sɛ na nka yɛ motivation sɛ yɛbɛhyɛ ase ayɛ koko ho nneɛma bebree akɔ akoko si sɛ we are still promising. We need action. Ɛna ɛbɛboa yɛn. Yɛabrɛ. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5 FM. Na wonim sɛ kookoo ho nsɛm no a yɛgu so a ɛdi mu nkɔmmɔ kakra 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 sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛpɛ ne puma siberɛ, because yɛnte aseɛ sɛ for time memorial na ɛfiri tete santene a yɛde kookoo ahoahoa yɛn ho abɛtiri saa bere na sɛbio yɛntumi nya mu sika mfa mmɔ yɛ berɛ a sɛdeɛ ɛteɛ no, ɛha dwene. Na akuafoɔ nso wɔn adɔ mfie bebree bɛsi saa bere yi, wɔn mu ntumi nya mu dɛ na ɛduru baabi koraa no a ɛduru mpɛmpɛnsoɔ sɛ sɛbe yɛnya mu mfasoɔ biara mfa nto akyire a yɛde bɛkuhyi akuafoɔ, na etwa sɛ yɛtumi etwitwa akuafoɔ wɔn mu tiri ho, wɔn mu sika tiri ho kakra, haircut no, twitwa atwa wɔn tiri ho kakra, ɛtete wɔn sika so no awerɛho. Na Ɛɛ wohwɛ Ghana as the second largest cocoa producer after Cote d'Ivoire ɛwɔ ha no a, kyɛ sɛ ɛyɛ nwanwa sɛ ɔman no firi fie santene bɛsi saa bere no yɛntumi nya mfasoɔ a ɛsɛ fata no. Ne nyinaa ne sɛ yɛntumi nnane dane yɛn ani. Yɛtam yɛ beans no ara no firi afuo mu a yɛabɔ ahata ama mu ayɛ ayi no ara ne yɛde akɔma obi wɔ n'amanɔne na wayɛ. Wɔn koraa no bɛgye akɔ a, ɛtoɔ koraa a ɛsɛ yɛgye wɔn ansa na wɔn de afiri ɔman yi mu akɔ no, ɛtoɔ no koraa no ne yɛhwinhwaa so. Hmm? Tax incentives ahodoɔ yɛbɛhwinhwaa so ne adeɛ nti wɔn no a wɔbɛgye akɔ amanɔne no, wɔn koraa nya no fo, nya no kama. Emu tuo ahodoɔ. Wɔn kɔ no wɔn kɔ dane dane ani wie ɛkɔ yeyɛ wɔn chocolates no kɔ yeyɛ other cocoa products no na yɛn yɛ kɔ fa aba a yɛ kɔ fa bi abɛdie no ɛno ho toɔ a yɛbɛtua ansa na abɛduru kuro mu ano. Nti cocoa no a yɛn ayɛ adɔ no a wɔn abɛfa akɔ amanɔne akɔ dane ani a yɛkɔ gye aba no ne boɔ abɛyɛ den ma yɛdɔ cocoa nso yɛn yɛntumi nni bi ma yɛn ho ntɔ yɛn. But mfie bebree ama mpanimfoɔ aba ɛkɔ wɔn aka ho asɛm so yɛnhu nea ɛkɔ. Yɛtumi te kookoo wɔ kurom abɔ kookoo no ewie nya beans no emu 30 to 40% pɛ ɛna yɛtumi process wɔ ha. Hmm? Obi a ne yɛtumi yɛ almost a million tons no a ɛnɛ so ate ahwɛn ara ma ɛsɛ kura deɛ around 400 to 600,000 tons ɛne yɛne nam wɔ no. Yɛ capacity kura a yɛwɔ wɔ kurom a sɛ nka yɛbɛtumi aprocess cocoa beans no about 400,000 tons no ne nyinaa no koraa de yɛnhwɛ ne yɛde sika ahyɛ mom yɛni akɔ ho atumi aprocess nti yɛdeɛ yɛdwene buroni deɛ sɛ yɛde kɔ ne akɔgye raw beans ne yɛde kɔ. Ɛno nso koraa ne boɔ wɔ fam kyɛn sɛ nka yɛn abɛ processe na yɛ export kɔ aman hodoɔ so. Nti yɛnwene sɛ ɔman no yɛbɛyɛ biribi a ɛbɛtumi ame akɔ yɛn anim. Wohwɛ a so far processing companies about 12 pɛ. Cargill mo ne Barry Callebaut mu ɛna Olam Group CPC aban deɛ baako pɛ, Cocoa Processing Company. Ɛno koraa no aban kakra, Cocoa Board kakra, Ghana Cocoa Board yi, ɛna wɔn wɔ shares a wɔn nenam ho. Kyɛ sɛ yɛmaa yɛadwene nkɔɔ so sɛ yɛbɛyɛ dɛn ne aprosɛse. Na ɛna no mete sɛ His Excellency John Dramani Mahama ɛrekasa about ɛyɛ how a yɛde yɛn nneɛma kɔ amanɔne saa ne yɛnnanedane yɛn ani. Yɛntie no kakra na maka asɛm bi wɔ hɔ. We're going to stop foreign funding for the purchase of our cocoa. We are going to raise domestic bonds. We have enough cedis in Ghana to pay for our cocoa. We're going to raise domestic bonds, buy our own cocoa. We don't need to the beans. I know the interesting part. We have the capacity to process 400,000 tons of those beans, processing capacity in Ghana. But because the beans are collateralized, we cannot even allocate those beans to the local processors. We have to ship all the beans outside. Now, if we buy the beans ourselves, we can take 400,000 tons out of the beans and give to our local processors to add value. That is what the Accra research is about. Enti eh, na ɔkasa about ɛyɛ Accra research yi ho nsɛm ɛne adeɛ na eh, ne nyinaa Addis Ababa ɔkɔpie yɛ a ɔde nsɛm ɛto dwa ɛna ɔka sɛ ɛho hia sɛ yɛtumi process ne ha na yɛyɛ yɛ a ne yɛde kɔ sane sɛ Kwasi Buroni na bɛtua ne sika ɛde ato hɔ sɛ beans no yɛte wie pɛ yɛmfa mmerɛ no nti yɛnyɛ companies na ɛwɔ ha no a wɔn bɛgye beans na process bi no Olam Group ne ɛyɛ ɛɛ Cargill nom ne ade no wɔn nya bi koraa na wɔn apo CPC mu kakraa bi because buroni na bɛtua si awowa a ɛsɛ yɛde beans no nyinaa kɔma no. Ɛdeɛn nti na ɛkɔ sei because aban ani nkɔɔ hɔ, aman mpanimfoɔ aba kɔ ahyɛ ho bɔ ba yɛn ani nkɔɔ hɔ sɛ yɛmfa sika nwura mu. Ɛna His Excellency John Dramani Mahama ɛka wɔ ha sɛ sika wɔ ha, yɛwɔ cedis bebree nka yɛn ara bɛtumi atua ho sika ato hɔ, ɛba a ne yɛ companies na ɛwɔ ha no wɔn process na nka yɛ export finished products na ɛno bɛma yɛ sika more. Ɛyɛ nokorɛ so. Sɛ wohwɛ Reuters wɔn research ahodoɔ bi a wɔn ayɛ ne adeɛ a, sɛ Ghana yɛka sɛ yɛ process yɛ cocoa wɔ ha sei a, sika a yɛnya ɛfiri sɛ yɛde beans no kɔ amanɔne akɔtɔn no kɛkɛ no, yɛ yɛkyɛ mu mmiɛnsa a, yɛbɛtumi anya mu bɛyɛ mmienu, mmɔho bɛyɛ mmienu afiri mu a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ka saa bere nka akuafoɔ nsu o. Eh akuafoɔ nka ɔmu nsu ke yɛka sɛ nka sika da baabi a yɛkɔfa because yɛtumi afinish no as a finished product akonya so mfasoɔ bebree ama yɛ save wɔ hɔ ba yɛne suadehunu no wɔ fam. Metie nsɛm sei a na ɛɛdɛ. Wohu Ghana aman mpanimfoɔ no, wotie wɔn sei a, ɛɛdɛ o. This is speech. Ɛyɛ kasa. Ɛgu paper so. Ɔɔkan. Yɛretie. But sɛ ɛbɛyɛ adwuma no, ɛno ne problem. Yɛn leaders no, adeɛ a wɔyɛ adeɛ paa ne sɛ wɔkɔnya international platform bi anaa wɔkɔnya simpie bi so gyina a, nsɛm wɔn bɛka a ɛmu ɛdɛ, borɔfo akɛseɛ deɛ ɛmu ɛdɛ, ɛnso bɛwie aseɛ no, yɛnhunu hwee. Asɛm a wɔka nyɛ nnɛ na ahyɛ aseɛ o, sɛ yɛ kookoo no yɛnhwɛ na yɛnni ho dwuma no, nyɛ nnɛ na ɛhyɛ aseɛ. Over 18 years ni, aman mpanimfoɔ aman mpanimfoɔ ahyɛ ho bɔ, ɛne yɛ kookoo yi, yɛde kɔ saa, ɛsɛ yɛdane ani, yɛdane ani. Bra Facebook bɛhwɛ adeɛ. 2007, September 5th, 2007, na ɛyɛ Wukuada. President John Agyekum Kufuor, former president, asɛm wɔka yɛ ni, na ɔne abibiman ahodoɔ no mpanimfoɔ bi ahyia. Ɛna wɔkyerɛ sɛ Ghana yɛka abibiman no ho na kookoo a yɛdua no abibiman mu a na yɛwie a na yɛde beans ne saa kɔ yɛn nane da ne ani nti ɛha adwene ɛho hia. In fact, Nigeriafoɔ baabi, Ivory Coastfoɔ baabi, countries bebree ɛna ɔno de to aman mpanimfoɔ no anim sɛ yɛn nyinaa a Ghana ka ho no yɛn add value to our cocoa, yɛn dane da ne ani sɛ ɛbɛyɛ yɛbɛnya mu sika akɛseɛ. In fact, 18 years down the line, Akosi sɛn? Aman mpanimfoɔ ba, we have nothing to show. Come to 2011, 18 February, Professor Fifi Atta Mills a wanya ne baabi korɔ. The same promise. Oh, ɔmo nya simpie no a ɛbɛka ne dɛdɛɛdɛ. Professor Atta Mills nso promise yɛ sɛ Ghana, eh, yɛkora deɛ nka the whole world yɛbɛyɛ leading cocoa producer. Hmm? Ama nka baabi a ɛbɛfa biara. Wopɛ cocoa no ho ayi bi a wobɛhu sɛ Ghana ɛdi mu kan ne yɛ add value to our cocoa. Ɔkaa ne sei, ɛno nso firi hɔ kɔsii sɛn? His Excellency John Dramani Mahama a wɔrekasa nnɛ yi sɛ yɛbɛ add value to our cocoa no, deɛ nti a I will say sɛ I don't trust the words of John Dramani Mahama for now until sɛ mehu results ɛwɔ saa processing ne cocoa ho asɛm a wɔreka no. Ɛne saa adeɛ wei until I see results, until I see action sɛ akɔ so a, we are seeing sɛ cocoa no ampa processing ne kɔ so kɛse, over 400,000 tons yɛyɛ yɛɛto beans ne wa sɛdeɛ wɔka no ɛgu krataa so wɔka kyerɛ no, until sɛ sɛ bɛhu saa results, me, I don't trust this word from the president. I don't trust it. You can have your opinion, wobɛtumi ahave w'adwene deɛ, but in 2015 April 20, 26, His Excellency John Dramani Mahama, then no ɔyɛ president, Mahama one, ɔse ɔinaugurate cocoa ɛyɛ processing company bi na Tema area hɔ ɛna ɔyɛyɛ ɔpaa ho ntoma. Asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ yɛbɛ process ne add value te sɛ deɛ wɔka ne ne yi ara to kookoo a ɔbɛ ensure sɛ ɛbɛyɛ kakra no Ghana yɛ kookoo a yɛbɛyɛ ne ha no ɛnkɔ ama no ne ne yɛbɛ process ne ha ne yɛnya so mfasoɔ yie ne ne bɛma ɔman no di yie. He said this. Ɛnɛ no ara ne yɛsɛ kɛn, how many years now? Yɛnkɔ 2017, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nso bae. September 23, 2017, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nso kan ɔno koraa deɛ ne borɔfo no, eh, fellow African leaders, fellow African leaders, ɛsɛ ɛyɛ na kookoo no ɛtumi kɔ n'anim na kookoo no ɛtumi yɛ. Come to Facebook and see. Ɛnyɛ hɔ nko na wɔkaa no in 2020, Akufo Addo san repeat yɛ 2017, 3 years down the lane ne yɛnnuru baabiara. Ɔse Ghana will no longer export raw cocoa beans. Wei no ɔka sɛ yɛn export bie mu nkɔ Switzerland, yɛn export bie mu nkɔ na yɛn ara yɛbɛdane ani wɔ ha akɔ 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 sisi sɛn. October 2025, Ba ma memmɔ Nana Addo deɛ no nkyerɛ wo ansa na yɛakɔ ɛno so koraa. Listen to Nana Addo berɛ a na wɔreka saa asɛm no sɛ ɛho nhia sɛ yɛbɛsan de kokoo no koraa de akɔ na eh, yɛbɛdanedane yɛn ani wɔ ha. 2017 ɔkae, 2020 even koraa ɔse yɛnkɔ Switzerland biom. Tie no. Ghana, Switzerland's largest trading partner in sub-Saharan Africa. Largely from the export of gold and cocoa to Switzerland and the import of chemical and pharmaceutical products. as well as light machinery and military equipment. However, as I have stated on occasion, Ghana no longer wants to be dependent on the production and export of raw materials, including cocoa beans. We intend to process more and more of our cocoa in our country with the aim of producing more chocolate ourselves because we believe that there can be no future prosperity for the Ghanaian people. Enti ɛno ni, yɛ daakye no yɛnnya mpuntuo biara if sɛ yɛn processi cocoa no wɔ ha. In fact, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ka saa asɛm wɔ in the year 2020. Ofiri so 2024. Improvement ne te sɛn? Ankosi hwee. Beans no koraa yɛnya bi, galamsey asɛe nsase no, akuafoɔ emu nkyɛ sɛ ɛ ɛ cocoa board nso dwumadie na nkɔ yie, ɛka bebrebee. Nti yɛn hunu so. 2025 October, Vice President, 2025 yɛ etwa mu yi o, Vice President Nana Jane Opoku Agyeman ɛnso make same promise sɛ aban yi a aba yi deɛ, wɔn bɛhwɛ no watu ho anamu. Ɛna n'ano mɛmi ne da yi a His Excellency John Dramani Mahama asa akɔhyɛ saa abo yi. And I'm saying sɛ I don't trust this particular promises o. Ɔn baabi a mede ofiri abɛduru saa abere yi, yɛ kasa kɛkɛ. His Excellency John Dramani Mahama, we need action. Ɛnyɛ words, ɛnyɛ kasa kɛkɛ. We need action. Hwɛ, this year 2026 yi aha na action year no ɛhyɛ ase o. Yɛtwam wɔ promises no mu. Campaign na yɛ 2024, 2025 yɛmaa animu, 2026 ɛnyɛ bɔhyɛ bi mu. If you are ready to process, fa nneɛma no gu akwan mu na kyerɛ sɛ ahyɛ aseɛ yɛyɛ adwuma, because 2015 saa bɔhyɛ no bi bae waa na wohyɛ saa bɔ no, yɛnhunu hwee. And that's why I repeat sɛ I don't trust these words we are saying about cocoa processing until sɛ mehu action or results from it. Yɛabrɛ sɛ Ghanafoɔ adan. How much does it take to even establish a processing company yi bi? CPC nko a, how much does it take? Incentives ade bɛma even private companies yi, wɔn so processing ni nyinaa, wɔn hwɛ, wohwɛ wɔn tariffs ne ade, taxes ne ade a wɔn tua ne ade a, ɛno nso koraa ma wɔn ntumi nyɛ ɛnprocess yie. Wɔn capacity no ɛyɛ dwindle, wɔn ntumi nkɔ wɔn anim yie. Mehwɛ na sɛ woyɛ small ɛyi factory ni bi koraa no a, akɔ so waa just about $4-5 million. Medium one bɛ cost around bɛyɛ $10 million. Yɛyɛ no kakrakaa koraa, aboro so ayɛ $40 to $50 million. Si yɛn ni abere si yɛbɛ process yɛ, we can do it here. Yɛn go beyond the words. Yɛ kasa kɛkɛ, kasa no dɔɔso, kasa no ɛdɔɔso. Let's start something. Yɛakasa saa almost 2 decades, almost 20 years. De biara yɛbɛ process, de biara yɛbɛ process. Yɛde Chocolate Day baa, yɛnim sɛ na nka yɛ motivation sɛ yɛbɛhyɛ ase ayɛ koko ho nneɛma bebree akɔ akoko si sɛn. We are still promising. We need action. Ɛna ɛbɛboa yɛn. Yɛabrɛ. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5 FM. Na wonim sɛ kookoo ho nsɛm no a yɛgu so a ɛdi mu nkɔmmɔ kakra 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 sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛpɛ ne puma siberɛ, because yɛnte aseɛ sɛ for time memorial na ɛfiri tete santene a yɛde kookoo ahoahoa yɛn ho abɛtiri saa bere na sɛbio yɛntumi nya mu sika mfa mmɔ yɛ berɛ a sɛdeɛ ɛteɛ no, ɛha dwene. Na akuafoɔ nso wɔn adɔ mfie bebree bɛsi saa bere yi, wɔn mu ntumi nya mu dɛ na ɛduru baabi koraa no a ɛduru mpɛmpɛnsoɔ sɛ sɛbe yɛnya mu mfasoɔ biara mfa nto akyire a yɛde bɛkuhyi akuafoɔ, na etwa sɛ yɛtumi etwitwa akuafoɔ wɔn mu tiri ho, wɔn mu sika tiri ho kakra, haircut no, twitwa atwa wɔn tiri ho kakra, ɛtete wɔn sika so no awerɛho. Na wohwɛ Ghana as the second largest cocoa producer after Cote d'Ivoire ɛwɔ ha no a, kyɛ sɛ ɛnwanwa sɛ ɔman no firi fie santene bɛsi saa bere no yɛntumi nya mfasoɔ a ɛsɛ fata no. Ne nyinaa ne sɛ yɛntumi nnane da ne yɛni yɛtam yɛ beans no ara no firi afuo mu a yɛabɔ ahata ma mu ayɛ ayi no ara ne yɛde akɔma obi ɔnam ano ne na wayɛ. Wɔn koraa no bɛgye akɔ a ɛtoɔ koraa a ɛsɛ yɛgye wɔn. Ansa na wɔn de afiri ɔman yi mu akɔ no, ɛtoɔ no koraa no ne yɛhwinhwaa so. Hmm? Tax incentives ahodoɔ yɛbɛhwinhwaa so ne adeɛ nti wɔn no a wɔbɛgye akɔ amanɔne no, wɔn koraa nya no fo, nya no kama. Emu toɔ ahodoɔ, wɔn kɔ no wɔn kɔ dane dane ani wie, ɛkɔ yeyɛ wɔn chocolates no, kɔ yeyɛ other cocoa products no, na yɛn yɛ kɔfa aba a. Yɛrekɔfa bi abɛdie no, ɛno ho toɔ a yɛbɛtua ansa na abɛduru kuro mu ano. Enti kokoo no a yɛn ara yɛadɔ no a wɔabɛfa akɔ amanɔne akɔdane ani a yɛrekɔgye aba no, ne boɔ abɛyɛ den ma yɛdɔ kokoo nso, yɛn yɛntumi nni bi ma yɛn ho ntɔ yɛn. Awa, quickly. Na ɛnnɛ da bi te sɛ yi, eh, on the 19th day of February sɛ yi a na wokɔ kɔpie mu wɔ Mexico a, asɛm bi sii wɔ hɔ. Na mampanin a wabɛtena deɛ so sɛ Ghana deɛ 4 years wobɛtena so a 4 years saa, na aman bebree na 4, ebi yɛ 5 ne ade. Na president a wɔbɛtena adwa so a wankyɛ koraa, in fact wɔani dɔnhwere baako koraa, 1 hour koraa wɔani ɛwɔ Mexico ɛman no mu, wɔani 1 hour koraa, and ɛyɛ Pedro Lascoran. Na saa papa yi wɔn na ɛda hɔ yi, ɔdi 45 minutes pɛ as president. Na saa da no nso a saa adeɛ yi siiɛ no yɛ the 19th of February 1913. Ne yɛteɛ ne sɛ na Mexico ɛhɔ no na ɛnwo koraa. In fact, Mexican Revolution ne hyɛ aseɛ 1910, between 1910 and 1920. Nti in the middle of it, around 1913 no, na emu ɛdene. Militaryfoɔ yi, asraafoɔ no, obiara wɔn ɛpɛ tumi adi. Saa berɛ na Francisco Madero ɛna wɔno no ɔte soɔ sɛ mampanin, na militaryfoɔ no a general ɛyɛ Victoriano Huerta a sɛ din mi nya no yie deɛ a na wɔn din no bɔ a gye sɛ wɔtɛ kyerɛma no wode toto ayi general edi animu na wɔhyɛɛ sɛ ɛyɛ Madero ɔmfa n'akonnwa ntoɔ sɛ mampanin. Na saa berɛ no etuo gyina wo so ne adeɛ a na ɛredene, nti Madero resign. Ɛberɛ a ɔresign yɛ sɛ mampanin no, na Lascoran, ɛyɛ Pedro Lascoran deɛ ɔda so yi, ɔna na ɛyɛ foreign minister. Na according to Mexican constitution that time, na foreign minister no, sɛ president no ɛnni hɔ a, ɔno na ɛbɛyɛ interim president, na ɛsɛ putupuru no mu ara no ani bere aba no, ɔna ɛbɛgyina mu sɛ mampanin ni. No ebia wawu anaasɛ ebia biribi asi na ɔnyɛ mampanin bie mu a, ɔno ɛyɛ foreign minister no, ɛyɛ Pedro Lascoran no, ɔno na ɛsɛ wɔgyina mu sɛ mampanin. Nti yɛfɔ so ɛyɛ Madero ɛma no resign yɛ na ɔno no assume automatically as president for Mexico. Ne yɛteɛ ni, within 45 minutes na Victoriano yi a wɔno general sogyani n'ani abere pɛ mampanin, nti within 45 minutes wei gye yɛ no ara no, ɛna ɔma a ɛyɛ saa Victoriano yi ɛba ɛbɛyɛ interior minister. Ɛhɔ no na ɛsɛ ɔno nso resign efirim sɛ ɛbɛyɛ a Victoriano yi sogyani yi a wɔrepere tumi ɛba bɛtena so sans wɔno ɛno nti na wɔbaa ɛba. Constitutionally ɛsɛ ɔfa saa process no wɔbɛwura mu, ɛna ɔno nso 45 minutes ɔsan ɛsɛ wɔ resign as president. Nti within 45 minutes na ɛyɛ Pedro Lascoran wa resign sɛ ɔno nso nyɛ president biom, ɛna ma a ɛyɛ sogyani no Victoriano yi ɛbɛtena so ɛdi mampanin. Na ɛsɛ w'ani nsɛ wo ka kyerɛ ɛwɔ hɔnom sɛdeɛ wɔsi teetee wɔn mo no ɛde ba kɔ nsuo no nso ɛde ɛfiri mu no. Nti wei ɛyɛ history a ɛkyerɛ yɛ sɛ mampanin a ewiase nyinaa wadi 45 minutes ɛyɛ Pedro Lascoran. Na saa berɛ ɔresign no ɛyɛ da bi ɛsei ɛwɔ Mexico within the Mexican Revolution period no, 1910 to ɛyɛ 1920 hɔ. Nti ɛno ne abakɔsɛm a ɛwɔ yɛ akyi a yɛbɛhwɛ. Nti wodeɛ no sɛ mampanimfoɔ bebree aba, obi a ɔdi afe ne yɛtu no, afe ne fa ne yɛtu no ne adeɛ a, obi deɛ yɛ 45 minutes gya. Asɛm ketewa wei ɛna ɛwɔ yɛ akyi a yɛbɛtumi nso akae kakra. Nsɛm no ɛdɔɔso kakra bi ne abɔ akyire. 3P Garlic Mixture ɛyɛ adupa a ɛsɛ wonom. Ɔbapa kwane, biribi abɔkɔ deɛ, efiefoɔ ho yɛ, doctor ho yɛ deɛ, right? Ɛnɛ deɛ ne yɛbɛsua. Meda ase. Ma menkyia w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa anapa yi. 3P Garlic Mixture yɛ aduro nwanwaso a ɛfiri Piwak Natural Health. Garlic korɔgyenn na yɛde ayɛ aduro no. Yɛmfa nka agya mfa nsuo biara mfrɛ mu, ɛno nti mu ahoɔden no gyina ne nan so. Ɛyɛ ntinim, akomam ɛna mogya mu adwuma. Wohwɛ me, wotie me, wowɔ yadeɛ bi wɔ wo ntini mu, akoma ne mogya no mu, aduro a mekamfo de ama wo sɛ bɛboa wo yɛ 3P Garlic Mixture. Ɛboa na abusti immune system no de ama wo, ɛno nti yadeɛ ntumi mmɛn wo aberɛ a woafa adupa yi bi. Wonya ntɔɔ bi deɛ a, pharmacy shop bi a ɛbɛn woɔ no, mesrɛ wo bɔ wura mu sisi a na kɔgye wo deɛ. Ɛne abusua no nkyɛ nnom. Mmu werɛnti ne nnorobɛn ahodoɔ nyi fi ne nkekaawa biara mfiri mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mogya bɛtumi adi afirisane na apɔmuden mapa a wohia no, wo nso wo nsa atumi aka bi. Ɛnnɛ yɛrehwɛ blood circulation. Meka blood circulation a, mogya redi afirisane wɔ yɛn nipadua no mu. Ansa na no, ma memfa doctor number no mma wo. Woasɔre anaa wokɔ w'adwuma so, wopɛ sɛ wofrɛ doctor, wowɔ yadeɛ ne haw bi a ɛtete wo, na w'ankasa kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no, na ɔkyerɛ wo kwan a wode refa so de a, wayɛ krado, wofrɛ no sisiɛi a, ɔbɛgye wo so. Ne number yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Yɛka blood circulation a, sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, ɛyɛ mogya a ɛdi aforosiane wɔ nipadua no mu. Woakɔyɛ nipa yi a wodidi, wonom, wokɔ na woba yi, mogya bi na ɛdi aforosiane wɔ wo mu. Sɛ mogya antumi anni aforosiane amfa wo ntini ne wo nnorobɛn ahodoɔ no mu ankɔ nipadua no akwaa baabi a ɛhia mogya de adi dwuma biara no a, ɛde yadeɛ ahodoɔ pii na ɛba wo so. Biara na wo ntini ne wo nnorobɛn no ɛmu asisi. Ɛba saa a, ɛntwa yie. Na akoma no na ɛhwɛ pɔmpe mogya de ma wo nipadua. Ɛno nti da biara da ne mogya dodoɔ a akoma no pɔmpe de ma nipadua no. Akoma no yɛ saa wie a, na circulatory system no afa mframa ne nnuanennuro ahodoɔ a nipadua no hia na ɛde ama no. Deɛ ɛnyɛ no, na asɔ ne so de aba abɔnten. Ɛno nti sɛ yɛka sɛ obi wɔ poor blood circulation a, na yɛrekyerɛ sɛ onii korɔ no, mogya ntumi nni afurusane mfa ne nipadua no mu yie. Ɛdeɛn na ɛde saa nneɛma no baeɛ? Ebia na kwan a ɔfa so didi no nyɛ, ɔnnidi yie. Meka sɛ anadwo didie nnyaa no. Nnɔndu, dubaako, dumienu, aduane biara wode bɛbrɛ no biara ɔbɛdi. Nnɔnkono koraa na wodidi a, obi anadwo no no, owie a na wakyea na wato hɔ na wada. Aduane no, ɛntumi ndaegyɛste yie. Enti mogya nso ntumi nni afusane wɔ nipadua no mu yie na dwuma a ɛsɛ sɛ nipadua no koraa tumi di no, atumi adi. Wobɛsɔre, woayɛ kyɛkoo, yadeɛ nko ara na akɔtwetwe de abrɛ wo. W'aduro yɛ 3P Garlic Mixture. Wote wo ho afiri anadwo didie ho no, na worepɛ adupa yi de asi w'atifi. Wosɔre anɔpa a, woabobɔ bi. Anwummerɛ a wokɔda nso a, woanom bi na aboa ama w'apɔmuden soronko koraa. Anaasɛ wo no, anwa aduane na ade wo ho ato so a wodie. Sradenam bebree no mmoa. Saa nneɛma wei wura nipadua no mu bebree a ɛda wɔ yɛn ntini no mu. Ɛmmoa mma ntini no mu nna hɔ na mogya atumi adi afurusane afa mu. Ɛba saa a, ɛntwa yie na akɔfa yadeɛ ahodoɔ pii de abrɛ yɛn. Nsa den nom no nso ka ho bi. Woyɛ ɔbaa, woyɛ barima, wosi nsa no so dwɛdwɛdwɛ, woanom saa a, mese ɛmfa wo nii korɔ no a sɛbe woafiri mu no mma nkwa mu bio. Ɛresɛe wo. Ɛtwontwom wo ntini, ɛfɔn wo ntini no. Ɛma mu mie, emu nna hɔ na mogya atumi afa mu adi afusane sɛdeɛ ɛsɛ. Ɛba saa a, ɛmmoa w'apɔmuden, ɛkɔfa yadeɛ ahodoɔ pii na ɛde brɛ wo. Wogyae na woate wo ho afiri ho no, na woapɛ adu pa, deɛ obiara agye atom. Ɛno, ɛno ara ne 3P Garlic Mixture. Wofiri aseɛ nonom a, ɛbɛboa ama biribiara akɔ so wɔ ano wɔ ano. wɔ wo nipadua anim de ama wo. Ebia w'adwuma a woyɛ, wotena ase kyɛ anaa wugyina hɔ kyɛ. Wuntumi nnyae adwuma no, ɛno ara na ɛma wo biribi de totɔ biribi die. Ɛno nti wokɔ no, na woapɛ 3P garlic mixture. Anɔpa woahwie bi anom, anwummere woba fie a woahwie bi anom. Da biara woyɛ active kama. Wobɛtena ase akyɛ anaa wobɛgyina hɔ akyɛ no, wohu sɛ wobɛsɔre na wo nan ase nyinaa ayɛ duduudu, ayɛ titiritii, yɛbɔ wo a wonte, yɛti wo a wonte. Wose ananse na akye wo. Ananse ɔnyɛ police na wabɛkye wo. Ɛyɛ position no a na wote anaasɛ wugyina no. Mogya antumi anni afrisane amfa beaeɛ hɔ yie ɛna ɛkɔfaa tititiyɛ no de baeɛ. W'aduro yɛ 3P garlic mixture. Anaa wo no wowɔ akomayadeɛ. Sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, w'akoma no na ɛrehwɛ apɔmpe mogya de ama wo nipadua no nti sɛ yadeɛ anaa kyematew bi ba w'akoma no ho pɛ, mmoa ntumi nni dwuma a ɛsɛ sɛ ɛdi no yie mma nipadua no na akɔfa ɔhaw pii de aba. Wonya yadupa yi bi na wononom a, ɛbɛboa ayi saa ɔhaw no de afiri wo so. Ɛyɛ a na yɛdi adanseɛ, garlic yɛ adeɛ bi a wode yɛ aduane na wodi ahoɔden wom, ɛsan yɛ adeɛ pii, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Aduane no mpo deɛ ɔde asi gya so. Aduro yi nka agya, ɛna nsuo biara nso mfra nti ahoɔden a ɛwɔ mu no koraa deɛ ɛyɛ soronko. Mesrɛ wo kɔsɔ hwɛ na fa adanseɛ no kɔ abɔnten na afoforɔ nso ntumi ntɔ bi. Bia mebɔɔ dɔkta namba no woante. Meresan de namba no ato dwa biom. Fa namba no na frɛ dɔkta sisi a ɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Wo yadeɛ no a ɛretetee woɔ no, pae mu ka kyerɛ no na ɔnkyerɛ wo kwan a wode fa so. Ne namba no bio yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Ɛnam mogya a ɛntumi nni afurisane wɔ nipadua mu nti, ɛde mmerɛwyɛ aba wo so. Da biara honam yɛ wo mmerɛ, woayɛ bohoo, wonhunu adeɛ bi a woayɛ. Ɛyɛ mogya no a ɛntumi nni afurisane yie wɔ nipadua no mu no na akɔfa saa nsunsuanso bɔne no de aba. Wo honamdua no akwaa no wɔ hɔnom a na baabi yɛ wo titiritii, wodwene ho a wonte aseɛ. Yɛbɔ wo a wonte. Yɛti wo a wonte. Ayɛ duduudu, mesrɛ wo. Ɛyɛ mogya a ɛntumi nni afurisane wɔ nipadua no mu yie no na akɔfa saa nsunsuanso bɔne no de abrɛ wo. Ɛtumi ma wo nan mu ne wo nsa mu nso yɛ nwunwunwunu. Nkwa wɔ wo mu, wonwuiɛ, wonhyɛ fridge mu, wontenaa AC biara mu nkyɛeɛ. Ɛdeɛ bɛn nti na nipa wowɔ hɔnom a na wo nan mu ne wo nsa mu no ayɛ nwunwunwunu saa? Ɛkyerɛ sɛ mogya no ntumi nni afurisane yie wɔ wo nipadua no mu. Ɛna akɔfa saa nsunsuanso bɔne no de aba. W'aduro yɛ 3P Garlic Mixture. Tɔ bi. na firi aseɛ no nom na mmoa nyi saa ɔhaw no mfiri wo so. Wobrɛ ahome, honhome a ɛnsisi so yie, anaa wo no w'akoma bɔ ntɛmntɛm, ɔse ɛbɔ me pɛrepɛre, yɛn nyinaa na yɛyɛ adwuma no, the way a ɔno nko ara wɔte so a wɔhome no, asɛ sɛ mode ne nyinaa soa no sɛ ɔno nko ara na ɛnyɛ. Wobrɛ, ɛntena hɔ ma ne nane wo so asɛm ansa. Ɛbɛtumi akɔtwe yadeɛ pressure de abrɛ wo, ɛsiane sɛ saa pressure yadeɛ no, sɛ mogya nni afiri yie wɔ nipadua no mu a, ɛboa ano a na ɛkɔtwe de ba. Mesrɛ wo pɛ 3P garlic mixture dupɛ yi bi na fa yɛ w'adamfo no nom na mmoa nyi saa ɔhaw wei nyinaa mfiri wo so. Ɛtumi ma w'ani so yɛ wisiwisi, wohwɛ adeɛ no a wonhunu no papa. Mesrɛ wo pɛ 3P garlic mixture dupɛ yi bi na no nom. General body pains na ɛde abrɛ wo. Mogya ntumi nni afurusane wɔ nipadua no mu a nsunsuansoɔ bi a ɛtumi de ba no no. Wo honam nyinaa yɛ wo ya, wodwene ho a wonte aseɛ, wote yaw ankasa wɔ nipadua no mu. Pɛ 3P garlic mixture dupɛ yi bi na firi aseɛ no nom na mmoa Enyi saa ɔhaw no mfi wo so. Ɔbaa nom na barima nso nom. Ɛboa ma etu afikyikuro mu yaw ase de firi wɔn so. Wo deɛ no sɛnea ɛteɛ biara, woanonom aborɔfo nnuro ne abibiduro, deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Me nuabaa, ɛma no nha wo. Pɛ 3P Garlic Mixture aduro bi a ɛyɛ wo last stop. Ɛbɛboa ama mogya no a wobobɔ ntoa no nyinaa atumi aba abɔntene kama na wo nso woatumi ade wo ho afiri saa yaw no a wote no bosome biara no ho. Sɛnea wo kyima no baabi a ɛnsisi so yie ma wo no, ɛma no nyɛ wo dadwene. Wotɔ aduro yi nom pɛ, Wobɛhu sɛ nsakyeraeɛ bɛbɛma ma biribiara akɔ so wano wano de ama wo. Woyɛ barima a, merekamfo aduro yi de ama wo. Wo prostate no, ahobammɔ ba mu a, ɛyɛ a na ɛhia papapapa. Wo ne ɔbaa di nna mu nhyiamu a, nsuo no a ɛkɔ ɔbaa no ho akɔdane ɛba aba abɔnten no, prostate no na ɛrehwɛ ayɛ saa nsuo no de ama wo. Ɛntena hɔ mma kyematew anaa ɔhaw bi mma ho. Dwonsɔ ntɛmntɛm. Dwonsɔ akyi mogya, mete yaw wɔ me barima mu bere a meredwonsɔ no nyinaa, ɛbɛgyae bere a woafa 3P Garlic Mixture adu pa no bi. Ɛyɛ nneɛma bebree wɔ nipadua no mu. Deɛ ɛhia ne sɛ wokɔ a wobɛbɔ din sɛ wopɛ 3P Garlic Mixture na mmom yɛ a na woahyɛ no nso. Wokɔ sɛ wokɔtɔ yɛ aduro no a, ɛwɔ toa mu, ɛhye hɔ a ɛbɔ. Garlic a ɛda ho yɛ kɔkɔɔ ɛna aduro no ti no yɛ kɔkɔɔ. Ɛno nti wokɔ ne yɛfa adu foforɔ bi ade kyerɛ wo sɛ ɛyɛ garlic mixture. Ɛsa yadeɛ a wobɔ din no bi a, mesrɛ wo nsom. Wonhunu nneɛma a mabobɔ so yi wɔ aduro no ho a, nyɛ no. Kɔ w'anim kɔpem sɛ wobɛnya no bi ansa na woatɔ. W'adwene no a ɛyɛ wo ntanta ɛnam w'abibiduro ne w'aborɔfoduro bi a woda so no nti, wobɛda anom aduro wei aka ho. Mma no nhaw. Mesrɛ wo tɔ aduro no kɔ fie. Wonom wie a, 15 minutes. Aduro bi a wowɔ biara deɛ nom, ɛnkɔfa ɔhaw mmrɛ w'apɔmuden. Ɛnyɛ na. Baabi a ɛtɔn nnuro wɔ ɔman mu biara no, wobɔ wura mu a, wo nsa tumi ka bi. Ne dodoɔ mu na worepɛ no. Accra, Okanshy na wowɔ deɛ a, kɔ Kingswalk, Kofi Sam na Angel Herbal. Ashaiman, wobɛkɔ Wedama Pharmacy. Tema Community 5, ɛyɛ Little George. Madina, nkɔ Health Alert Clinic. Ɛne Post Office no na ɛdi animhwɛ. Kumasi, Kolinak Herbal, Dani Herbal na Chris K bɛma wo bi atɔ. Ho yɛ Albert Sam Herbal, Takoradi AA Mensah, Koforidua Gabson Pharmacy, Wammuniawe Enterprise ne Cathedral no na ɛdi animhwɛ. UDS wobɛkɔ Charles Herbal, Tamale yɛ Wɔfa Kojo Herbal ɛbɛn Electromat no. Mmeaeɛ wei ne beaeɛ a yɛtɔn aduro bi abɔ wura mu a wotumi nya 3P Garlic Mixture adupa no bi tɔ. Mede m'ano resi anɔpa yi deɛ a doctor number na mede regya wo, ɛho hia me papapapa. Fa number no sisi a na frɛ doctor. Ɛne no ntwetwe nkɔmmɔ, kyerɛkyerɛ wo yadeɛ no mu kyerɛ no, na ɔbɛtie wo na waboa wo. Wotɔn yadeɛ a, ɛna wonya ano aduro. Ne number no yɛ 0248. 0248. 92. 2 92 88 88 24 24 0248 0248 92 92 88 88 24 24. Ɛyɛ 3P garlic mixture me nua bɛma mede ma no asi. Ɛda ase pii ɔbaa pa kɔne no no 3P garlic mixture eh, ne ho asɛm a nyini nti mesrɛ wobɔ mmɔden na pɛ eh, ɛyɛ adupa yi bi nom na biribia ɛnyɛ fine paa na ɛnora wote sɛ wɔn mu akɔwia abɔfra bi wɔ ɛyɛ Mamprobi Polyclinic na anigyesɛm ne sɛ Nkran apolisifoɔ no yɛbɔ wɔn aba so paa with intelligence ne ade eh, wɔn atumi anya akwadaa no na eh, ɛyɛ awerɛhosɛm mate sɛ ɛyɛ the health minister Minta Kandor de nkrataa ahodoɔ akɔ ama ɛyɛ apɔmuden asoɛeɛ ahodoɔ no so wɔn nhwɛ na bambɔ mu nsɛm nyere wɔ hɔnom and it's good it's a good thing a wɔn ayɛ because ɛnora na yɛka ho asɛm wɔ ha sane sɛ bambɔ ho nsɛm no wɔ ayaresabea no ɛtɔ da bi a na akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ nti ɛ woba ɛyɛ ɛɛ Facebook a Maame no berɛ a ɔnyaa ne ba no uh, this is how Amina jubilation no ɛteɛ na anigye aba wotumi sɛ uh, nti maame no nie neɛ ɔwɔ yɛ no ankasa na ɔresu no ɔkura ne ba no kyɛ sɛ n'ani agye paa ɛsu anigyeɛ no adane no awerɛhoɔ and ɔbaa a yɛayɛ no operation na yɛabɛfa ne ba afiri ne nkyɛn. Nti deɛ ɛfaa ne ba no wɔsu no akwadaa no na ɔbɔ ne bo no ɛna ɛɛ prosini ba no nso kura deɛ ɔbɛwie akwadaa no ɛɛ nti wahu aprosini ba no ɔna ɛhyɛ jacket black no ɛna ne nsa da deɛ ɔbɛwie akwadaa no kɔn ba wɔn wɔn de adeɛ akata n'anim so ɛdɛn a nsɛntwerɛfoɔ yi nya bi twae a ebi nenam ba ɔyɛ suspect nti ɛɛ no nti na yɛyi so deɛ yɛakata n'anim yaa ne wei ɛɛ nti ɛho nsɛm no no na it's a good thing ɛna happen wohwɛ maame no a ne werɛ aho paa ne werɛ aho sɛ ah ka wei nka me ba kɔ Ɔbɛn. Kofi. Ka me ba kɔ. Ɛyɛ awerɛhosɛm na mate sɛ yɛse maame no a ɔkɔ wie akwadaa no makye no. Mm, yeah. Na me deɛ mesusu nka ɔmo nsa nkye wɔn a ɛda saa ɛ hospital no foɔ nyinaa nso nka ho. Because maternity ward no ɛnsi kwan ho o. So ate aseɛ. Ɛna maternity ward biara so nyɛ bi a baatan baako bi na ɛwɔ hɔ. Nnipa wɔ hɔ. Enti no, ɛbɛyɛ dɛn na kwabrane bi a meme te yi sɛ matumi akɔ wia ba wɔ baabi? Na na kyerɛ sɛ me like mente aseɛ mu sɛ wote aseɛ deɛ a. Sɛ ɔhu sɛ um, stories ne ba bebree. Ebi se ɔdrɛse as a nurse. But deɛ na ɔpie a yɛhu no no deɛ ɔhu sɛ saa CCTV camera deɛ ɛbaa yi na ɔnhyɛ nurse ataade nyɛ obi a ɔsɛ nurse. Nti wo deɛ even though koraa Kofi sɛ ɔdrɛse as a nurse a saa ɛ hospital hɔ no nti ɔmo nim nurse foɔ a ɔmo na ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ. And that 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 is a o deɛ yɛwɔ hospital bi a wokɔ bi a nurse biara wɔ ɛyi wɔ hɔ ne records wɔ hɔ. Yɛwɔ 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 facility bi a. Ɛɛ sɛbi adwumayɛfoɔ no a ɛwɔ hɔ nyɛ obiara na ɛnim obiara. Eti Kofi yɛte ha yi sɛsi a ɛteɛ sɛ ha so o na obi awura ha sɛ ɔbɛyɛ adwuma adɛn ɔyɛ adwuma wɔ multimedia ne yɛnim no. Wonim sɛ there was there was a, a, a time a me ne guy bi hyia I think sɛ wɔ marketing department ba na menim no sɛ na afei na waba foforɔ and he told me sɛ wɔwɔ ha in fact yɛwɔ binom wɔ hɔ a ebia waba transfer ɔbaeɛ koraa ebia ɛnkyɛɛ mhm. nti sometimes you may not know everybody but the only thing ne sɛ sɛ mowɔ name tax ɛne identifications bi a so wahu a obiara pia a ɛno nti na adwuma biara na ɛsɛ obiara wɔ id card sɛ deɛ ɔde ɛsɛn wo kɔn mu kama yi so wahu deɛ mekyerɛ yi mhm. eti ehu a even kɔnfɔ anɔkye koraa sɛ manfoɔ impersonate mi akyi wɔn mhm. fake doctors ni ade ɛba bebree ɛba bebree hospital te sɛ yaha no mu yeah te sɛ ebi a wobɛhu but another thing ne sɛ deɛ mema hu wɔ yɛ local ɛyɛ facilities no ne sɛ asɛ yɛ yɛ yɛyɛ too flexible ɛna community no nso ka ho bi okay. Hwɛ ɛnduru visiting hours koraa no a sɛ ɛberɛ nsoe sɛ yɛbɛsra wo bi a obi tumi ba nursefoɔ ne doctorfoɔ no bɛka yɛn sɛ berɛ nsoeɛ sɛ na atɛmdidi wɔn bɛdi wɔ hɔ ne dede wɔn bɛyɛ no wɔn pɛ sɛ wɔn bɛhwɛ wɔn de hyeɛ no. Ɛdeɛn na moyɛ no nti a mompɛ sɛ yɛbɛwura mu? Mm. Ɛberɛ atwa mu nti deɛn? Mom yɛnkɔhwɛ no wɔwu a yɛbɛgye no afiri mo hɔ. Enti community no nso yɛka ho. Yɛka kyerɛ sɛ bi a 4 o'clock bɛsra wɔ bi. Ɔbɛtwɛn ama no abɔ bɛyɛ 5. Mhm. Ɔkɔwuram na nurse ni ni so wɔ mpene a na wabɛyɛ ne tamfo ne wɔn bɛdi n'atɛm especially communities eh, nketewa nketewa no. Mm. Ɛne ade the way wɔn bɛsi ayɛ wɔ hɔ no and most of them nso koraa ni securities. Ɛnte sɛ bi a big hospitals na wɔn wɔ security. Saa sɛ mu deɛ nyame anukuri nie. And and ohun sɛ kɔba ne saa na wɔn wura mu na wei kɔsra wei wei kɔsra wei a sometimes obetumi akɔ obi ho wonnim sɛ ɔyɛ ne busuani a ɔnyɛ ne busuani mm. obetumi akɔ mebɛsra asemasi mm. na wama no kwan ne bi a wɔkɔ wɔkɔ a Obi wɔ hɔ mɛkyerɛ wo sɛ wei yɛ me maame anaa wei yɛ me wɔfaase anaa me yɔwu mebɛsra ase masi edin na ɔde bɛba ɔbaa na ɔma no kwan na ɔyɛ dɛn ɔkɔ hɔ but deɛ na anka ɛsɛ bi a wɔn yɛ ne sɛ bi a ɔrepie no mhm. ɛsɛ ɛsɛ na wɔn yɛ hospitals ne te sɛ deɛ wɔn yɛ other departments no mm. wopie a ɛsɛ yɛhwɛ deɛ wode pie kɔ akɔ mm. because ɛsɛ akwadaa wei na ɔwɔde no eti wopie a ne yɛahwɛ sɛ oh wopie no security no bɛkyɛke Okay. Deɛ na ade wura mu na deɛ na wode kɔ. Hmm. CCTV cameras no mate sɛ yɛ sɛ wɔn mfa bi mmɔ hɔ. Yɛn ara nso yɛka ho bi because visiting no yɛwura mu twoo wɔn ka so wɔn mpene so a berɛ aso yɛnyɛ ayi so a ne yɛyɛ dede but wei kyerɛ sɛ wɔn mmɔ wɔn ani na hɔ. All the hospitals, all the facilities no bambɔ ho nsɛm no hia ɛyɛ very very necessary. Ɛnokorɛ. Yeah. Na ɔdeɛ yɛmfa nsia. Yɛ bɛn kɔ. Ɛha adwen. Ɛha adwen. Asɛm deɛ ɛha adwene. Emu nsɛm bebree. Ɛha adwen but we, we are happy sɛ wɔn anya no. Oh. Ɛɛ ne yɛsɛ ne uncle call for DNA. Mm. Ɛɛ sɛ wɔn nyɛ DNA ne bi a na abɔfra no. Ɛnyɛ ɛɛ I think sɛ adeɛ bi a ɛyɛ doubt bi a no wɔn correct free. Okay. If it needs DNA wɔn nyɛ DNA no na eh, biribi anfa n'asɛm kɔ because wei yɛ major issue ɛtaa si deɛ. Mm. But Wei abɛyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛtumi gyina so no yɛyɛ nsakyeraeɛ. Very necessary. Adwempa, biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom me nua na so ɛ. Adom ne mpaebɔ yɛ ho yɛ paa. Right, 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 right. Mm. Um, deɛ ne deɛ na aba. Kofi yɛda ase ɛnɛ ɛyɛ yawada eh, February da a ɛtɔ so kora mpo sɛi edu sɛi nsia anaasɛ nso nkono. Ada wobɛ sɛ yɛ kɔ. Ei saa February ate firi last yɛ kan. Wonim nɛ. Daabi ma ana nnɛ. na yɛtena si nkrataa no nsɛm napɔ so napɔ so na yɛde ɛba bɛsɔm mo anɔpɛ yɛdi amegye soɔ yɛ amansa nyinaa kyea me kwadwo ben mmirikwa anɔpɛ me ne mm. adwene pa hene kofi mɛnsa adwene papa na papa ni w'anim kan na mafa daily graphic dawubɔ krataa na ɔno deɛ wɔsɛ nokorɛ turodoo ɛna wɔsɔ anɔpa a wɔde ɛbɛsom ɔmanfoɔ Ghana adehyɛ wɔ Ghana ha Na nsɛm a ɛda anim ha yi, deɛ ɛdi mu akotene kɛseɛ baako paa ne sɛ, Kofi, wobɛka ahyɛ ne nso a, ɛberɛ a NDC aban baeɛ yi, ɛneɛ nnipa dodoɔ no ara twerɛtwerɛ nsɛm gu krataa so, yɛfrɛ no petition, de kɔma mampanin, ɛsan bɔ akyire de kɔma CJ, mekyerɛ Chief Justice sɛ, saa nkorɔfo mmienu wei, anim anim yi a wɔnhwɛ na wɔnhɔn wɔn ase akonya. Ɛredi nkan, EC maame yi, wɔne n'abɛdiakyire mmienu, Mpaninfoɔ ɛɛ saa petition yɛ du yi ɛkyerɛ wɔ mu sɛ ɛɛ mampanin saa nkorɔfoɔ yi wɔn nyɛ yi wɔn firi hɔ ɛno koraa da nkyɛn nso nso a SP special prosecutor saa ɛyi kuro yi ara nso petition kuro yi ɛdu yi na wɔahyɛ mu bi sɛ nka gya mpaninfoɔ nhwɛ na wɔn nhɔ wɔn ase akonya na ɛgya mpaninfoɔ tena asɛm no so miamia mu CJ ama mampanin afutuo na afutuo no ma no wɔkyɛ saa ɛyi eh, petition edu a ɛbaa yɛ yi wakenkan mu akenkan mu akenkan mu akenkan mu aa wɔn ho nyinasoɔ biara ɛwɔ mu sɛ wɔde yi saa mpanimfoɔ yi efiri wɔn edibrɛ ho enti wɔtuma mpanimfo sɛ saa petition no nyinaa no wɔn bɔ nto ngu na krataa deɛ wɔasi so pi sɛ CJ Chief Justice saa petition du no nyinaa no wɔpia gu nkyɛn. Wapue agu nkyɛn, waseɛ nsɛm biara anim mm. a krataa yi wabɔ ɛho amaneɛ wɔ anim ha a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti no yɛhwɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛsa asɔre bio no foforɔ asan akɔ deɛ a yɛhwɛ a krataa yi wabɔ ho amaneɛ wɔ ha mm. na ɛyi ɛfam agudeɛ tuo ho nsɛnsɛm yi a ɛna krataa yi wabɔ ɛho amaneɛ wɔ anim ha na ne nyinaa ɛne sɛ ɛɛ mampanin ɛresɛt yi wɔkyerɛ sɛ ebi ate asi hɔ na ne nyinaa ne sɛ yɛn ɔman mu ɛkwan yɛfa so di yɛn dwuma hmm. etu yɛn fom agudeɛ no mu ɛna wɔn de wura mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔyɛ nsakyeraeɛ yes eti wɔde ɔde ɔde ako ɛɛ nhyehyɛɛ bɛyɛ num bi yes pillars du enum emu edu paa wɔde bɛ hyɛm sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhwɛ fam agudeɛ tuo no ɛɛ because wɔde kan aka dada sɛ yɛn fa raw material yɛ mineral ne nkɔ yɛbɛda ne ani nti no nhyehyɛɛ ne gu akwan mu. Simple. Right. Ɛno ne nsɛm akɛseɛ mmienu a Daily Graphic anɔpɛ de baeɛ. Adwempa. Uh, yes, mede ɛyɛ eh, Daily Guide ɛbɔ krataa no ɛtoa so. Na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ Ghana's favourite newspaper. Na nsɛm ahodoɔ ɔde aba no, bi wɔ nom akwadwo anya aborɔborɔ so dada tia nsa nhae ho wɔ ho. Na afoforɔ bie na ɔkyerɛ sɛ mampro bi polyclinic ɛwɔ hɔ de mo ɛna kyerɛ sɛ maame ne ho ɔfɛ paa ɛyɛ nwanwa sɛ ho fɛfɛɛfɛ sei na wotumi ɛkɔdi nsɛmmɔne ɛte sɛ Yɛadoa maame yi, doa yɛdoa no nyinaa no so akɔ akɔwia abɔfra. Mm. Eti ɛno ho asɛm koraa yɛdi kan didi ho nkɔmmɔ anɔpa yi de ama kama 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 kama. Wɔde ɔsoro kokuroko amanyɔkuo no twerɛtwerɛfoɔ panyini mfonyini de aba ɛyɛ owura lɔya Justin Frimpong Kodua ɛna wɔkyerɛ sɛ amanyɔkuo no de nhyehyɛeɛ de aba sɛ wɔn sɛ sisi a wɔayi wɔn flag bearer no awie mm. nti aka sɛ wɔn yi akandifoɔ mbɛdi kuo no anim fiti fam hɔnom ne mfimfini hɔ ne kɔ soro hɔnom ne nyinaa eti ɛho nhyehyɛeɛ wɔkyerɛ sɛ wɔde ato pono so akyerɛ sɛ ɛno nso ho nsɛm dawubɔ krataa yi de aba na owie no ɔkyerɛ sɛ ɛɛ sisi nsɔlensɔle ahodoɔ. Sisi wɔn si aseɛ ɛɛ sisi na wɔn nfiri ɛsoro hɔ ma fam. Sɛ wɔn bɛ sa bɛ tia si fam. Afiri bottom to top. Ezi wɔn bɛ firi aseɛ akɔ soro. Eti yɛnim yɛnim ne nti a wei no kɔɔ saa. Eti a lot of people a wɔn ka ne sɛ asɛ ɛne top bottom top bottom no wɔn de ɛɛ favour obi a na wɔn de yɛ dɛn. Because ɛno na mefiri sɛ ɔmo gye ɛno no tu mu no na abɛ affect flag bearer ne nyinaa wie no na nka aba national ne yɛ kɔ ne yɛ aba regional ne yɛ kɔ constituency ne yɛ aba ayi police station ne deɛ ɛka sise no deɛ ɔmo se ɔmo firi flag bearer no ɔmo atea afiri dua no so abɛhwɛ fam sɛ twim ah nti ɔmo sɛ ɛforo akɔ. Wei deɛ wei deɛ mu na hɔ o. Ɔmo ayɛ ɔmo adeɛ. Anɔpɛ yɛ bɛ di nkɔmɔ. Mo sɔre ya mo se sɛ mo di firi soro ba. Mo nya wie soro ase dɛbi esi yɛ fɛ firi soro bi. Yɛ de ba bɔ. Sise nkɔfu yɛ deɛ mo yɛ bi biara ho ada hɔ. Eti sese no saa na akɔ yi o. Oo dɛbi. Ɛna ɛɛ manfoɔ so kasa ho sɛ ahwɛ a na kyɛ sɛ paatifoɔ no bi bɔ nyɔ so wɔn sɛ ah. Ɛbi mo aka akyerɛ ya bi ehu sɛ efiri soro ba no yɛ afei na mo sɛ bɛhyɛ aseɛ. Eti sɛ no wɔn sɛ ɛɛ efiri membership no wo apɛ sɛ o register no from first of March to 31st. Ɛna verification yɛ bɛ verify mu nyinaa awie a first April to 14 na wɔn verify awie nti polling station elections na ɛbɛhyɛ aseɛ. Hwɛ ɛyi. Eti 10th to 16th May. Akokwa hwɛ hwɛ na ɔmo anyɛ ama nkurɔfoɔ koko ansɔre ankɔyɛ deɛ anan na obi si yɛ no bio kokɔ de bɛsɔre ɛɛ deɛ ɔmo yɛ yi ɛna ɛbɛma nkurɔfoɔ koko asɔre no. Sɛ wɔn saa na wɔn nso wɔn de ba nti ebɛfiri aseɛ wɔ polling station elections no na ɛkɔ na aba electoral area na ɛkɔ constituency na aba region na afei. Yoo, sɛ yɛ deɛ wɔ ha. Obi nka sɛ puduo nhye. Ɛhye deɛ a. Oo, a yɛn nyinaa yɛbɛtwe yɛn kyɛnse. Yɛ deɛ mo yɛ bi mo kyerɛ sɛ mo yɛ biribi ankasa. Eti ɛne abusuafoɔ ɛto gye wɔn a yɛwɔ ha nom. Obi di wɔ soro ne hwene ne kɔ no deɛ mo yɛ yɛ deɛ wobɛtu ne nan ne pɛɛ. Amena te w'ani so. Tu ne dua. Wodeɛ gyae. Na abusuafoɔ metoa so a wɔkyerɛ sɛ aban egu so ɛyɛ ntotoeɛ. Sɛ sisi a nsɔre nsɔre ahodoɔ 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 ɛwɔ Ghana hanom no nyinaa no yɛba bɛhwɛ ne yɛade wɔn edin akɔ nkrataa mu. Hmm. Ayɛ sɛ nsɔre no yɛ yɛ yɛnyɛ registration ma wɔn. Nsɔre no. Ah. Ɛsɛ nsɔre no wɔn register. Ɛhɛn na wei deɛ registration bɛɛ bi na wɔn sɛ bɛyɛ. Wɔn kuta. Ɛsɛ bebree wɔ hɔnom a ebi a wɔn register. Ɛna ɔn sɛ ɛsɛ o register. Ɛsɛ o register wa so. Nti ɔmo a ɔmo nya nyɛyɛ no deɛ yɛ bɛ yɛ bɛ wura mu anaa sesɛn. Nti na ɔmo register de agye ɛpo afiri hɔ anaa sesɛn. Sɛ wei no sei na ɔmo yɛ registration ɛbɛ boa ma yɛhu nsɔre no do a ɛwɔ ɔman yi mu. Because bebree wɔ hɔ a ɔmo hyɛ baabi ɛyɛ ɔmo asɔre a ɔmo nfa nkɔ nkrataa mu ɔmo register. Aha so ɔmo bie saa akwanya no a yɛbɛhu nsɔre dodoɔ a ɛwɔ hɔ. Na afei ebi a planning bi a sɛ wɔn sɛ ɔsi ɔmo ntua toɔ. Ɛyɛ sɛ nka toɔ ka ho. Yɛhu ne sɛ asɔre yɛ charity organization bi nti no. Ɛde eti. Ɛde eti. Nti ɛ strategy na na mo bie hu no. Asɔre tumi bie. Nti mo prepare. Ese nsɔre no deɛ wɔn ntua toɔ. Asɔre tumi bie sukuu yɛ tuo mami asɔre tumi bie sukuu. Sukuu deɛ na asɔre ɛyi bi asɔre bɛɛ kɔ bie sukuu bi sukuu ntumi ntua. Ɔsɛ charity foundation ɛdɛ ndɛ ɛde eti. Business na ɔmo yɛ ɔmo nye ɔmo toɔ. Si deɛ last ɔka kyerɛ mi sɛ ɛyi akɔso akuma toɔ yɛ nye no asɔre nso ɛnye ɔmo toɔ. Ah. Asɛ sɛ. Na akosua kuma ne toɔ no ayi ayi nsɔre na ɛsɛ. Saa. Wɔ asɛm a wo. Asɔre a yɛkɔ asɔre a Sunday baako yɛ tumi to kɔlɛkyi bɛbɔ bɛyɛ 2000. So ɔmo de yɛ ɔmo de yɛ nyame adwuma. Saa. Wohwɛ charity. Ɛna ɛna mpakyɛ akosua kuma atoɔ no ɔmo de yɛ dɛ. Ɔmo de bɛyɛ dɛ. Ɔmo de bɛyɛ bɔnsɛm adwuma. Kyɛ sɛ ɔmo de asɔre deɛ no yɛ nyame adwuma kyɛ sɛ kyɛ sɛ akosua kuma ne deɛ. Ɔmo de yɛ bɔnsɛm adwuma. Sɛ naanu wohwɛ ɛyi a Pentecost fo akosi prison ɛyi kama kama wɔ ɛyi. Ɔwɔ na dua fie wokɔ no ma bɔ apee so a ɛha adwene nti wɔn de ayɛ charity work ɛde ayɛ wɔn anye aban kaprɛ wɔn ayɛ akyɛ aban nti. Nti ɔho bade yɛwɔ bi a ɛhyehyɛ ase a ɔho yɛanomfoɔ no bi na ɛsɛ ɔmo yere wɔn. Bɛn no nso ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɛgye bi na ɔbɛgye. Ɛde ɔmo ba nkrataa mu ani gye ho. Ɔmo wie a ɔmo nyi ɔmo toɔ. Sika nsɔre ne hwie wɔ kurom ha nye sika ketewa o. Ɔmo tua toɔ ma hwan? Ka ɛho hia. Kofi fa sini yɛn nko na. Maame fa baako nka ho ɛ. Abusuafo awerɛhosɛm a ana ano esiiɛ ɛwɔ Burkina Faso yɛsi kuro no yɛ deɛ Titao. Mm, Abusuafoɔ, ɛɛ yɛ maame ne yɛ papa no mu a wɔn kɔɔ so wɔn kɔ akɔpɛ ntoosi de aba na agya mm. yɛsɛ anya bi abɔ ano so twɛdeɛ. Wɔn kɔ duru hɔ a yɛakɔ sa ne tuo de agu wɔn so ebi nso yɛatwa gya ato wɔn mu sɛbi a yɛawerɛho sɛm yɛahye wɔn. Ɛnora wɔn a sɛbi yɛhye wɔn yɛntumi nfa mu ne mma no yɛapɛ wɔn korabe wɔ ɛyɛ Burkina Faso hɔ nom a ɛna wɔn nso mpepeaeɛ no yɛatumi de wɔn abɔ abɔnframa hoo yi bi ɛde wɔn aba bɛduru Ghana hanom a Wɔn nso yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ama wɔn anya apɔmuden mapa ma nneɛma akɔ nkan nti dawubɔ krataa yi de ho nsɛm nso de aba Daily Guide amanebɔ. Yoo ma mente nsi fie na memfa my joy online na nsɛm no deɛ abɔ de wɔ ha paa Kofi sɛ onim gold board mm-hmm. Ae meso daeɛ na agya yɛapaw sɛ kɔyɛ twerɛtwerɛfoɔ ma wɔ mo Ɛneɛ ɛneɛ nka wobɛ secretary ɛno deɛ mempɛ wompɛ na nka wopɛ deɛ he ɛwɔ me tirim. Bible bɔɔl hɔ na yɛde wɔkɔ a bɛkɔ. Wobɛkɔ. Menkɔ. Wonkɔ. Wonkɔ. Enti kɛ wobɛtena ha yɛ abɔ nonsia abɔ nonsia saa. Nonsia na ayɛ. Kofi saa. Na papa yi yɛse wɔyɛ professor associate uh, professor ɛwɔ uh, sikasɛm mu a ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ Andrews University ɛno ɛwɔ US mɛm no ɔkyerɛ sɛ gold board ne deɛ yɛ na wɔman Ghana yɛmboaboa yɛn ho sɛ sideɛ kookoo boɔ adwamaa so ate aba fam no, ɛbɛduru mmerɛ bi nso no, ɛbɛtumi aba saa ɛwɔ adwamaa so. Nti ɛneɛ gold no sɛ yɛde bi resie yɛ a, na yɛde asie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dankɔ baabi no yɛn ho nkyere yɛn. Na abɛn akukuru mmara bi de kɔ mmarahyɛbadwa fie sɛ wɔn nhwɛ na wɔn ndaadaa mu na wɔn nsa nye ntom. Ne nyinaa ɛyɛ rent bill na wei na aban de aba. Wɔse ɔno sɛ ɛnkane deɛ na ɔsɛ nka agya Kwabrane biara wokotua ɛdan ka anka abosome nsia deɛ mm. ɛwɔ sɛ nka fie wura de gye nanso Ghana ha fie wurafoɔ hmm. wɔn ti mu den no wɔn hyɛ owuo safoa obi gye 5 years wɔsɛ mente so ne boɔ nyɛ bo ketewa na ɛno na aban de akɔ anim sɛ nka six months no deɛ suanti agya wɔn hwɛ na wɔn hwiri nkɔ one year na panin ɔno na yɛ executive secretary ma Ghana Real Estate Development Association GREDA Samuel eh, Amegeyibɔ Samuel mm. Amegayibɔ Ɛna wakasa akyerɛ mu sɛ wɔne aban yɛ adwene paa ɛyɛ saa mmara no deɛ n'ani gye ho Ghanafoɔ yɛnhwɛ na yɛnye ntum na me deɛ ɔnka mesu sɛ dan de nka wokɔ han a na nka fie a ɔkora ka sɛ 5 years atua because sɛ wɔn yɛ ne bɛsɔn ne sika kofi yɛ tu ɛyɛ o adeɛ baako a ɛni mu sɛ woda wo dɛm na wo ne sika ne ɛbɔ pum sɔre na woda ka so ɛya office baako a Ayɛ useless ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ rent control. Na so ɔmo ha adan mete sɛ mekura ne yɛtu wɔn. Ah ɔmo koraa nso rent. Wɔn ha adan. Na wɔn ha adan ma wɔn dan ka so. Asɛm na wie ka. Na yɛ tu wɔn a. Na waa deɛ ɔbɛko ama ɔkora yɛ tu. Wɔn wɔn ha adan o wɔn ha office na office time so yɛ firi akɔgya hɔ tu no wɔn bɛka deɛ ma. Na the thing is wɔn sɛ wɔka sɛ wɔn ɛnyɛ sɛ wɔn yɛ useless o have you asked ourselves sɛ wɔn wɔ equipment no ya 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 sɔ ya ya sɔ so wɔn. Equipment na ne mmara no. Fa mmara no boa wɔn a wɔn yɛ yɛ. Ebi ano sɛ wɔn atena yɛ wɔn ni atena yɛ a wɔn han yɛ o. Hwɛ it's expected sɛ nka wokɔ han dan koraa yɛ ma ɔde yɛfrɛ no rent card. Ɛno na ne wɔn ayɛ ne tenancy agreement. Yeah. There should be something like a rent card a nka wo han dan na watua sika no sika na efi wura ne bɛgyeɛ no wɔde saa ɛyi no koraa kɔpi kɔma rent control sɛ o mede me dan ma han. Because making money out of it. Mede me nan ma han na mede ama ase ma esi me deɛ yie. Ɛdan ka wɔn gye nyinaa koraa no obi wɔn ntua to. Wɔn ntua hwee. Deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ. Sɛ hostel. Nti sika ɔbɛgye afiri hɔ so wɔgye 20,000 wɔgye sɛ wɔn ntua to. Obi de dan ma han biara so anka abɛnya from ayi biara ɛsɛ nka wotua. Ɔho yɛn regulate ne yie nti ama kyɛ sɛ. Egum saa. Oh dabi. Ɛna ayifoɔ yi. Adeɛ eku yɛ paa wɔ Ghana ha. Mmabunu nkanka ɛyɛ dan. Single room self contained. Ɛyikofie nam deɛ ha me. Nkurɔfo na ɛfrɛ wɔn ayifoɔ no fɛn agent foɔ no. Agent no kɔkyerɛ wo dan a me metua dan ka bi a bɛyɛ 2000 no me na me nsa ntua 10% ma wo agent. Look at this foolishness. Ade ade nti na ade nti na no fiewura no mu. Fiewura na wo do dan ma ha no wo nti sika 10% ma agent no. Ba me na me na kɔyɛ no. Na wɔsɛ kɔkyerɛ wo koraa. Koraa no asa dwom na ntie sika. Wɔhyɛ da de wo kɔ ayi obi kitchen bi. Na wakɔkyerɛ onim sɛ wo mpɛ na wagye wo 200 na wasa de wakɔ baabi foforɔ na wasa akɔ saa deɛ no nyinaa ɛyɛ ɛyɛ korɔ no. Ɛdeɛ nie. Ɛyɛ korɔ no. Oh, dabi saa de ne deɛ ha adwene saa agent fee nanteɛ sika. Na wɔn na yɛ saa nhyehyɛeɛ no. Me deɛ menim mpo. Ɛyɛ wɔ mmerɛ bi a ɛbɔ saa de ne ho ban. Na because yɛn mmɔ yɛ brɛ yie as ɔman. So wɔn sɛ yɛ kaa sɛ affordable yi hwɛ deɛ ɛma asagleme yɛɛyɛ. Ɛdan yɛ ano wɔn agum na yɛama dan no asɛe. Affordable yɛ esi akyire ha yɛ. Ɛde ɛbo. Ɛyi asukɔrema mpo. Yes. Kofi di ɛbo. Na ɛnɛ yi sɛ wokɔ wura hɔ a. ɛnyɛ affordable bi mu mm. mo mekae sɛ mebaɛ no m'ani ahanhan na mepɛ dan mekɔ wura ɛna me sɛ yɛbɔ ɔboɔ kyerɛ me ana me sɛ meda mo ase sɛ ɛnyɛ afɔ ne da hɔ na abɔ gase ni bi a ɛkyɛ butanti kyerɛ sɛ ɛnti ɛyɛ politicians ne ayifoɔ no na akɔgyegye Nso yɛse nka yɛma no mmra fam na mmra yi na nka ɛndeɛ ka yɛhu yei na nka aban no ankasa koraa regulate ɛnɛ manfoɔ abɛtotɔ na ɛdin a yɛde ato so afɔ double ɛnso yɛ sika yɛ sika na yɛde si yie. Ɛɛ borɔfo na yɛnte aseɛ anaa sɛ yɛ bɔnyɛ ɛyɛ mu deɛ he yɛbisa. Nkwanhyia bi asi wɔ Iho Afrawo kwantempɔn no so Ho. Ho. Ae, afra wo kwantempɔn no so. Oh, adɛn? Ama nnipa eh, baako de, eh, mmienu deɛ wɔn afiri mu, ɛna edunan nso wɔn apirapira mu ɔden paa. Ne nyinaa ne sɛ yɛse ɛyi, wɔn Ford yi bi, a registration number no yɛ VR 322 dash 20, wɔne eh, Honda Civic bi ɛna ɛkɔka bɔɔ mu a ayɛ awerɛhosɛm paa. Na ne nyinaa ne sɛ eh, saa Ford Transit no, wɔkɔyɛɛ sɛbi overtaking a nyansa nnim. Ɛna ɔde kɔhyiaa Civic yi a akɔfa awerɛhosɛm yi de aba neɛ wohwɛ Facebook a yɛde obi ato hɔ a yɛmiamia ne bo kamakama. Wei ne nsɛm a My Joy Online ɛde baa nnɛ anɔpa yi. Ɛnea ma me so memfa Adom Online yɛn na nsɛm ahodoɔ no so de baeɛ yɛmfa ɛma mo na ɔkyerɛ sɛ ɛɛ Nkampuni mantam kuropɔn badwa no ɛɛ wɔn nsa sɔ nkurɔfoɔ mako mako edu emu na adeɛ a wɔyɛ ne sɛ wɔn tɔn nam. Ɛna nam no kootaa no a yɛaka kwan no a yɛaka soɔ no mm. ɛhɔ na wɔde nam no akɔgu a wɔn hatam wɔn anyɛ baabi ahata wɔn nam o sɛ kwan no mu ɛna wɔn hata wɔn nam no ɛna egu hɔ no ɛna wɔn hata nam no. First kura nam nam kwan so a na mi hu konkonte especially wo nam edwira edwira kwan no so a wɔn sɛ konkonte no ma wɔn bɔ ne yɛ de agu kwan no mu a nti ewia na nipa kɔ di. Tumi asoa ne fiti fie tutuo ni na ne nyinaa. Ewia ne akɔyam ne adi. Awurade. Nyame na ɛbɔ yɛn ho ban. Wɔn a wɔhwɛ ɛyɛ ahonidie nsɛm soɔ mm. ɛwɔ ɛyɛ ɛɛ Accra Metropolitan Assembly mu no ɛna wɔn akɔkye saa wɔn ɛɛ nkurɔfoɔ nyinaa wɔn akye wɔn kyerɛ sɛ wɔn yɛ nipa mako mako edu na yɛ yɛ yɛde ɛyɛ penalty unit na awe wɔn wei na yɛ ten penalty unit ɛna yɛde ato wɔn so yɛkyerɛ sɛ ɛna wɔde kɔ Ghana sika no mu na nka sika na yɛgye wɔn sisi ana ɛwɔ sɛ wɔn tua six hundred Ghana cedi nam sɛ ah Na sɛ yɛ deɛ sɛ yɛ sua koraa. Sɛ na Ghana si deɛ akokɔ ate ɔbɔ na taa so bɔ na taa so. Obi ɔtɔ ko ko bɛ deɛ ɛɛ ma no. Ɛɛ mo ma ba. Ayi yɛ yɛ bɛ na so kofi. Yɛ da ase. Yɛ bɛ si. Sɛ ne deɛ wa min. Na de da bi o da bɛ na wɔn aduane da. Ɛnɛ deɛ ɛnni da. Ti ti musa mi sɛ ma mi. Mi hyia wɔ akyi. Dabi mi hyia wɔ hɔ. Masa mi hyia wɔ baabi aa. Ɛwusia mi ba na yɛde egya tua to. Yɛyɛ bɛ na so kofi. I wish you all the best. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii Mejay sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah, Ojo. What's this sika no? Okay, ɛnna ɛma me nkyɛn na me nsa mfrɛ o. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack. Mo ama wiase anka nye o. Hey, memene daba. Ɔfa, pakyɛ ma me mfrɛ o. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Nka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara ne sɛ woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ Amerika anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii Mejay sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, woasɛnde sika no? Okay, ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan de me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Nka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ. Ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ, wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ Amerika anaa Canada a, yɛkyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, wa sɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma me nkyɛke na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo. Boa ɔman no na ɔman no atu mpɔn. Join yɛ Facebook Nhyira 104.5. Afei nso yɛ live on YouTube. Wobɛtumi ajoin yɛ all the social media handles no. Uh, wobɛnya yɛ na afei yɛatumi adi Ghana ho nkɔmmɔ. Na mampanin John Dramani Mahama ɛba bɛtena adwa soɔ no. N'ani so ade hunu ne sɛ ɔbɛboa na Ghana atumi atu mpɔn na akɔ n'anim. But as usual, Sɛ da biara na meka sɛ aman mpanimfoɔ no a wɔn ba no, mpɛn pii wɔn ba a na wɔn wɔ Ghana akoma wɔ wɔn mu sɛ wɔn de bɛboa Ghana. But adeɛ a ɛyɛ na ɛha wɔn paa ɛyɛ wɔn political parties no a ɛde wɔn baeɛ. Baa na political parties no afɔgɛte sɛ Yɛwɔ difference between governing wo political party no sɛ woyɛ party chairman anaa party executive anaa sɛ woyɛ party ni panin no yɛwɔ difference wom ɛne difference ɛwɔ sɛ woyɛ Ghana nyinaa ma mpanin a ɛsɛ wohwɛ Ghana mpuntuo no ɛyɛ na party ni werɛ fi nti ɛno na ɛka ho bebree a ɛma ama mpanimfoɔ bebree wɔn abɛdi ɔman yi so a nka ɛsɛ wɔn boa ma ɔman yi tu mpɔn no afeeli. Nti Ghana yɛkɔ akɔ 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 after 60 60 years of our independence a over 60 years a yɛkɔ yi yɛntumi nhunu yɛn ho ano because yɛma nnwokuo ahodoɔ a ɛde yɛn ɛba no in the fourth republic particularly From 1992 de reba yi, aman mpanimfoɔ a ɛba amanyɔkuo no a ɛde wɔn ba no try sɛ ɛhyɛ wɔn so ara piapia wɔn ara ma ɛbɛduru baabi no adwene papa a wɔde baeɛ sɛ nkɔdi bɛbu man no na atɔ nsuo mu. And His Excellency John Dramani Mahama anhwɛ ne yie a that is what the NDC ne partyfoɔ bɛma no ayɛ. I know sɛ John Dramani Mahama de adwene pa and he said he has learnt his lessons in John Mahama one ne first term and wɔde this term ayɛ ne legacy term sɛ ɔbɛbɔ ne ho mmɔden sɛ ɛbɛyɛ a Ghana ɛbɛyɛ krabɛhwɛ but there are people in the NDC a ebi yɛ mpanimfoɔ a wɔn ka bi ɛyɛ yie wɔ NDC mu a sɛ John Dramani Mahama wɔanhwɛ wo ho yie a wɔn bɛma wɔn anisoade hunu no ato nsuo mu wo legacy no ɛbɛyɛ disgrace. Na maame yi yɛfrɛ no Anita Disoso. Bra Facebook nhyira 104.5. Ɔna da screen yi so yi. Ɔbɛyɛ first national vice chairperson for the NDC. Ɔbɛyɛ national women's organizer. Deputy National NADMO Coordinator ne nyinaa post a wadi wɔ NDC mu. NDC aban baeɛ nso ɔma ne Deputy National NADMO Coordinator. Na Saa maame yi, wawɔ amanyɔsɛm mu ara, in fact, about 40 years ni. Ne experience, no doubt. But mayɛ disappointed kakra in this woman. Ɔyɛ obi a na mepɛ n'asɛm paa because sɛ wohwɛ mmaa a wɔtumi gyina mimihu mmaa a wɔn wura amanyɔsɛm mu a wɔtumi gyina na wɔn nsuro biribiara na wɔn nya akokoduro na wɔtumi kɔ wɔn anim a ɛyɛ no m'ani gye ho but she disappointed me paa. Mepɛ sɛ wotie wei na mewie adeɛ mewɔ ka no maka. Yɛn nkwadaa no bebree lamente about employment ne nneɛma bebree. Nea ɛtɔ so mmienu, obi wɔ hɔ a yɛnim no wɔ party no mu, me de I will say it as it is. NPP foɔ no bi a wɔn didi atɛm ne nneɛma a yɛhu wɔn dodoɔ no koraa no yɛama wɔn appointment. Na menim sɛ mfiri yɛn mpanyinfoɔ no. Ebi a wɔn a yɛde maa wɔn no. Wɔn sɛ ebi eduru baabi na nkurɔfoɔ sɛ nkurɔfoɔ koraa ebi retɔn. Me deɛ mɛka. Okay. Ɛndi ebi ɛɛtɔn positions no to people. Ebi tɔn, yes. Ebi tɔn. Ɛnyɛ executives no. Because ɛyɛ me nwanwa sɛ obi wɔ hɔ koraa yɛnnim no. Ɛna ebinom nso wɔ hɔ a elections no they were with NPP. Nso yɛama wɔn appointment. Nti ama nkurɔfoɔ bebree bo afuo. Me ma m'aso koraa mmeya. Nkurɔfoɔ aba me fie deɛn na wɔn nka nam sɛ wɔn nya abotere because at times no wo hia wo opponent for certain things. Okay. Ɛna yɛn nso yɛnyɛ enemies, NDC, NPP yɛnyɛ enemies. Nti ebetumi aba sɛ indirectly no ebi a wɔn nso yɛ biribi na mede acalm wɔn down. Mepaakyɛw wate aseɛ. Nti me deɛ mɛtu yɛn mpanyinfoɔ But but you think sɛ grassroots foɔ wɔn a wɔn yɛ Yes, adwuma wɔn ankasa lament, yes. ebi mu hɔ nom a Yes, wɔn bu party na ayi wɔn ama, asi ama, nkyɛn. yes, nti wɔn bu afu. Nti yɛn na yɛ a yɛ a ne yɛafrɛ wɔn, wɔn nya aboterɛ, wɔn nya aboterɛ, wɔn nya aboterɛ. Nti me feel sɛ ɛmere no aso a grassroots no nso ɛwɔ sɛ yɛ respect wɔn because without them no yɛntumi nnuru baabi a yɛayɛ dɛn, yɛadu no. Afei nso mɛ advice yɛn mpanyinfoɔ in future no, ɛbɛyɛ yie. Na mmom sɛ yɛte yɛn office ne yɛma appointment anyhow a, yɛanhwɛ yie a, ebia ne sɛ NPP foɔ faa bɛwurawura mu yi. Wɔn pɛ a wɔn nka nkyerɛ me sɛ meboa. Appointment anyhow a, yɛanhwɛ yie a, ebia ne sɛ NPP foɔ faa bɛwurawura mu yi. Wɔn pɛ a wɔn nka nkyerɛ me sɛ meboa. NPP foɔ wonim ebi wɔn yɛ wɔn yɛ NPP members a nnɛ wɔn appointment wɔ NDC government yi mu. Mese mmaa koraa wɔ mu. Me, Ebi ebi ne nkurɔfoɔ hwan ba a? me fie, me mmɔ wɔn din, nkurɔfoɔ ba me fie, ma nneɛma a ɛkɔ so ni, na wɔde wei akyerɛ, nneɛma a ɛkɔ so ni, na wɔde wei akyerɛ. Mese monnya aboterɛ because seesei no mewɔ fie. Nyame yɛ adom a, na me starte wura mu a, mɛkɔ akɔhwɛ sɛ deɛ moreka no, ɛyɛ nokorɛ. Sɛ ɛyɛ nokorɛ a, na afei yɛadi ho Nkɔmmɔ. Maame Anita de Soso no no, afei Um, ne conclusion hɔ kakra no a, mɛkɔ akɔhwɛ sɛ deɛ moka no ɛyɛ nokorɛ a. But already wohyɛ wo nkɔmmɔ ase no, woadi kan aka sɛ ɔmotɔn appointment no. Na sɛ ɛno so no, woyɛ nhwehwɛmu wiei ansa na wobɛka saa asɛm wei anaa? Is that true? You see, mpanimfoɔ bi no a ɛwɔ NDC no mu a wɔdwen sɛ wɔn akyɛ wɔm Wɔn na ka bi ɛyɛ yie nti no they want John Dramani Mahama sɛ ɔyɛ deɛ wɔn no pɛ. Nkurɔfoɔ a na wɔn pɛ sɛ yɛ appoint wɔn, wɔn ankasa nkurɔfoɔ, wɔn wɔn supporters bi a wɔn didi wɔn akyi som wɔn no a wɔn anya appointment no, ɛyɛ wɔn ya wɔ wɔn mu ɛna wɔn ahyɛ aseɛ sɛ they want to attack John Dramani Mahama. Government no so that wɔ wɔ wɔbɛ attend to wɔn deɛ wɔn pɛ na wɔayɛ de ama wɔn. Government is not compensation for party suffering. Ma yɛn nka nkyerɛ wo Ghana amammuo no ɛnyɛ adeɛ a yɛde compensate sɛ ɛna wo wo na wabrɛ naanu nsɛmhunu a yɛhu wɔ ayi tɛma ayi metro hɔ no. Na party foot soldiers bi yakɔtoto NHIA office mu, National Health Insurance office mu, adɛn a constituency foɔ no yabrɛ yayɛ campaign yɛmaa yɛ appointment nti no yabɛtom yɛmma aban adwuma no nyɛ adwuma. All those things a wɔn yɛ no nyinaa maame wei mo ka ho. You can't tell me sɛ mo nka ho. Look at how you are speaking about even the appointment. Ɛnyɛ obia na deserve appointment sɛ n'aban ba a onya appointment. Ɛna president bia ni wɔ, not NPP, not NDC, ɛna obetumi appoint ne party members nyinaa sɛ obiara a wabere biara obetumi ama no position. Na wa appoint NPP foɔ na wa appoint weifoɔ. Is it the first time a weesi? Under His Excellency John Agyekum Kufuor, former president, Dr. Paa Kwesi Nduom, CPP, ɔhwɛ ne nimdeɛ, ɔsɛ bra bɛboa me, Minister of Economic Planning and Regional Cooperation, na wɔde no ahyɛ hɔ. Energy, Public Sector Reform, na wɔde no ahyɛ hɔ. Kai Alhaji Malam Isa, PNC, na wɔde no ahyɛ hɔ, Minister for Youth and Sports. Kɔ w'akyi na kɔhwɛ Professor ɛyɛ Kasim Kasanga, CPP. Wɔn nyinaa nyinya appointment. Agyeman Badu Akosa, saa berɛ no wɔ CPP. Wɔn nyinaa nyinya appointment under former President John Agyekum Kufuor because ɔde adwene bi baeɛ sɛ ma memfa nkurɔfoɔ mu wɔ nimdeɛ na wɔbɛtumi ayɛ, competent people, ɛnyɛ dodoɔ wurawura ketewe se ma memfa wɔn a ɛbɛtumi ayɛ adwuma no. Na woka grassroot, grassroot, ɛna no a yɛbɔɔ Dr Frank Amoako ne din, hwɛ ne qualifications and ne experience. Ɔmo a Mahama bobɔ ɔmo din nyinaa ma ɔmo appointment no, you see why ɔmo mu deɛ he na qualify? Just come out and say it. Anita de so Mahama ka ɛna da hɔ no, on January 24, 2025, ɔsi, "My appointments are based on merit and competence." Ɔsi ɔhwɛ wɔn a wɔbɛtumi ayɛ adwuma no na wɔn wɔ nimdeɛ wɔ wɔn bɛtumi ayɛ, ɛnyɛ sɛ wɔabere ntia. Ɛna ama Ghana yɛbrɛ no, ɛna ama Ghana nkɔ n'anim no. Nti yɛmfa obiara nkogum yɛtea yɛnya 120 ministers ne akyire mfasoɔ bɛn na ɛde brɛ yɛn? Nti wɔn nso a obiara mɛgum yɛhwɛ ne yɛnya deputy ministers bɛyɛ mmiɛnsa mmiɛnsa na kyɛ sɛ wɔayɛ appointment ne huhu ne yɛnya nipa bɛyɛ 200 adan a wɔ Mahama satisfy ɛyɛ ɛfo soldiers nti grassroot nti wɔn fo mu nyinaa mɛgum na ɛbɔ ɔman no ka. Wɔn a wɔn ba no na wɔn de bɛka ho. Wɔn sɛ amanyɔkuo no aka ho bi na ɛde saa ɔhaw yi ɛba. Appointment yɛ based on competence, nea wobɛtumi ayɛ ɛne yɛde no kɔ mu. Ne obi abrɛ wɔ party mu, obi yɛ grassroot person, sɛbe ɔno koraa no bi a akenkan koraa wɔntumi nkenkan. Saa person no wabrɛ nti yɛmfa no nkɔto board so na wɔn kɔyɛ procurement, ɛkɔtotɔ nneɛma ne adeɛ a sɛbe bi a wɔntumi nkenkan. Baabi koraa yɛde ne kɔhyɛ no koraa, wɔnni nimdeɛ wɔ hɔ. Wɔde no akɔhyɛ oil and gas nneɛma a wɔn kɔtɔ koraa, wɔn kyerɛ wɔn terms no koraa, wɔn ti aseɛ. Nti nua ne sɛ wɔtoa na wɔde pɛn asi paper so na wɔn akɔtotɔ ne yɛabɔ ɔman ne ka susuo a na yɛyi ɛho saa. I thought sɛ nka ɛ wobɛka nsɛm bi ɛyɛ yi because of sɛ o favourite people anya appointment nti no you want to say sɛ ɛna wɔn yɛ sei, ɛna wɔn tɔn, ɛna wɔn yɛ deɛn, ɛna wɔn ɛ. His Excellency John Dramani Mahama, words a wokae no is about competent people, ɛnyɛ dodoɔ wurawura. Ɛmɔ wɔn mfɔ so na nkɔfɛ wura bi a mɛgum ɛkyinɛ bi no, saa wura no koraa na wɔn bɛba bɛdi sika abɛbɔ ɔman yi korɔ no. Saa wura no, wɔn na bɛbɔ ɔman yi korɔ no. Nkɔsi sɛ wura bi a mɛgum, that will be the problem for your government. Be firm na mu ani nyɛ den na deɛ si wɔ ani so no, kɔ so ano kɔ so. Ɛma saa partyfoɔ wɔ mu, wɔn mu fi sɛ wɔn deɛ wɔn yɛ matusalafoɔ wɔ party no mu no, ɛmɛ confuse with government. Be focused, John Mahama, and move forward na ignore saa wei no mu saa no a wɔn yɛ saa nɔɔma no. Abusua mi ba. Nhyira 104.5 FM. Nhyira FM 104.5. Emu yɛ den. And now, Kuro yi mu nsɛm. And now, Kuro yi mu nsɛm. Nhyira 104.5 FM. Right, Nhyira 104.5, wogu so a wotie kuro yi mu nsɛm. Na on our roads nso, nneɛma bi ɛrekɔ so dendenden a ani ɛnyae papapapa. Yɛakwan no so. Eh, bra Facebook bɛhwɛ adeɛ. This is adeɛ a ɛkɔ so a ɛyɛ a na mpɛn pii no ɛde nkwanhyia ba. Wobɛhu na nipa awu. Nipa awu ne abɛka o oh, kaa bi akɔwura kaa bi ase. Kun just like that wahu truck wei truck no asɛe o yɛkɔ Kumasi Nkɔkɔ bypass nie truck no sɛeɛ no wagya hɔ obiara nni truck wei ho number plate ɔnni bi reflector biara nni ho Truck wei bɛsi ha anadwo obi ba bɛbom Nhyira na FM accident asi. 104.5 Emu yɛ den. Ghana nyɛ easy o. Ei! Ɛnyɛ easy o hwɛ sɛ sia accident car wei baako aka mu yɛ yɛ yie ntumi nyina. Ɔna saa afei na fire service yɛ fɛ nyɛ nnɛ afei na fire service ɛtumi aba yɛyi baako ɔdaa yɛyi baako ɔdaa ɛ Ghana ɛnim kura sɛ nipa na sɛm a na ɔbrɛ no ɔwu. Ɛsɛ wɔkɔ wura kaa n'ase ma abanteɛ no ayam. Ghana ban tɔn kasi sɛ ɔmbɛtɔ kaa no asi nkyɛn no na kaa nsi kwan mu na ama ne ba ebi ɔwɛ so ebi ɛsɛ no ɔbɛpem no awu kwa no awu kwa sɛ ɔwɛ sɛ si a. Obi ba bɛbom na accident asi. Ghana nyɛ easy o. Ei! Ɛnyɛ easy o hwɛ sɛ si a accident car wei baako aka mu yɛ yɛ yie ntumi nyina. Ɔna sɛ afei na fire service yɛ fɛ nyɛ nnɛ afei na fire service ɛtumi aba yɛyi baako ɔdaa yɛyi baako ɔdaa ɛ Ghana ɛnim kura sɛ nipa na sɛm a na ɔbrɛ no ɔwu yàtọ̀ fẹ́ sẹ́ sọ̀bà ẹ̀kọ́ àgbàtọ̀ ọmọ náà bà lọ ẹ̀kọ́ ẹni sọ si wáyé ọmọ ọba ọba tó ń jà ní ẹ̀bà lọ wáyé ọmọ bá náà yà kíkà ní ètùmọ̀ yìí wáyé ọmọ tó yẹ mu dáná ni ẹ̀mọ bò. Bra bra Facebook bɛhwɛ adeɛ na eh, nipa na ɛhyɛ kaa n'ase saa no kyɛ sɛ eh, kaa no ayam akɔwura ase wotumi sɛ anwummerɛ na this is this is sad this is sad. Nhyira FM. Ɔmo ɔba ɔba toy car na ɛba no why ɔmo ba na yɛatwe car ne yɛtumi ayi why faako ato yam Ghana deɛ mmɔbɔ o ɛkwan fun bi a ne nam so car sɛ so ɛsɛ sɛ Ghana Ghana aban toy car sɛ ɔmbɛtɔ car no asi nkyɛn no na car nsi kwan mu na ama ne ba ebi ɔwɛ so ebi ɛsɛ no ɔbɛpem no awu kwa no awu kwa sɛ ɔwɛ sɛ ɔdaa yɛ baako ɔdaa ɛ Ghana anim kura sɛ nipa na sɛm a na ɔbrɛ no Nhyira FM. Yàfẹ́ fẹ́ sẹ́ sọ̀bà ẹ̀kọ́ àgbàtọ̀ ọmọ náà bà lọ ẹ̀kọ́ ẹni sọ si wáyé ọmọ ọba ọba tó ń jà ní ẹ̀bà lọ wáyé ọmọ bá náà yà kíkà ní ètùmọ̀ yìí wáyé fagbọ́n tó yẹ mu Ghana ni ẹ̀ mọ̀ bò ó. Kyɛsɛ kyɛsɛ nipa no nipa no kura nwuyɛ ɛna ɔne na ɛkasa sɛ ɔmo ba wae ne yɛatwe ne yɛtumi ayi wae kyɛsɛ Ghana emergency response ɛɛ nipa no nwui o. N'ani gu so but waka mu bɛhwɛ Facebook this is serious waka mu ontumi nyɛ ne ho hwee na wɔn nso ɛni ayi bi a wɔn bɛyi no na wɔn gyina ne ho na kyɛ sɛ wɔn hyɛ ne nkuran na nipa ne wu nkuranhyɛ kyɛ sɛ yɛhyɛ wɔn nkuran wu ɛɛ owu ano no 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 response wa yɛde ɛɛboa Jeff screen for me no response wa yɛde ɛɛboa no so ahu. Na ɛɛ ɛni ɛni enyan ɛni enyan ɛni enyan ɛni enyan this one. Ɛnyɛ easy o hwɛ sɛ si a accident car wei baako aka mu yɛ yɛ yie ntumi nyina ɔna sɛ afei na fire service yɛ fɛ nyɛ nnɛ afei na fire service ɛtumi aba yɛyi baako ɔdaa yɛyi baako ɔdaa ɛ Ghana ɛnim kura sɛ nipa na Jeff screen for me. Ɔbrɛ no ɔwu yàfẹ́ fẹ́ sẹ́ sọ̀bà ẹ̀kọ́ àgbàtọ̀ ọmọ náà bà lọ ẹ̀kọ́ ẹni sọ si wáyé ọmọ ọba ọba tó ń jà ní ẹ̀bà lọ wáyé ọmọ bá náà yà kíkà ní ètùmọ̀ yìí wáyé fagbọ́n tó yẹ mu Ghana ni ẹ̀ mọ̀ bò ó ẹ̀kọ́ ẹ̀fún bí ẹni náà so káàsì ẹ̀sùn ẹ̀sìn náà Ghana Ghana ban torí káàsì sọ mbẹ́tọ́ káà no ẹ̀sìn nkyɛn no na káà nsi kwan mu na ama ne ba ebi ɔwɛ so ebi ɛsɛ no ɔbɛpem no awu kwa no awu kwa sɛ ɔwɛ sɛ si a sɛ si a hwɛ akra to kuma yàfẹ́ fẹ́ sẹ́ sọ̀bà ẹ̀kọ́ àgbàtọ̀ ọmọ náà bà lọ ẹ̀kọ́ ẹni sọ si wáyé ọmọ ọba ọba tó ń jà ní ẹ̀bà lọ wáyé ọmọ bá náà yà kíkà ní ètùmọ̀ yìí wáyé fagbọ́n tó yẹ mu Ghana ni ẹ̀ mọ̀ bò ó ẹ̀kọ́ ẹ̀fún bí ẹni náà so káàsì ẹ̀sùn ẹ̀sìn náà sá Ghana Ghana ban torí káàsì sọ mbẹ́tọ́ káà no ẹ̀sìn nkyɛn no na káà nsi kwan mu na ama ne ba. Ebi ɔhwɛ so, ebi ase no ɔbɛpem no owu kwa. No owu kwa. Sɛ hwɛ, sɛsi a, sɛsi a hwɛ. Accra to Kumasi road. Accra to Kumasi kwan so wobɛtumi. Na sɛ nipa no hyɛ kaa no mu o na nipa no ɔhyɛ mu no ɔnwuiɛ ɔnwuiɛ ɛna kyerɛ sɛ ɔno nso ɔntumi nkasa ɛna ɔpɛ home ɔresrɛ sɛ nka wɔbɛtumi ayi no wɔn so no baabi a wakɔwura kaa kɛseɛ no ase nti wɔn yi no ɛnyɛ yie ɔhome a ɛnyɛ yie ɛna wɔn nso no wɔn nnim deɛ wɔbɛtumi ayɛ. Wei nyinaa yɛ ya kwan no so o. Na car kɛseɛ tumi sɛe si kwan mu. Accra Kumasi road especially Burkinafoɔ trucks yi ne yɛn trucks akɛseɛ ɛkɔ fefa nneɛma wɔ port de ba yi. Tumi sɛe na esi kwan no so saa ebi wɔ koraa 2 3 days ne yɛ mɛto yɛ. Ɛnso yɛnim sɛ kwan no mu nyɛ. Ɛkwan no baabi koraa wɔ hɔnom a baabi a ɛyɛ kakra no a ɛɛ nka cars ahodoɔ no bɛfa no ɛhɔ so na car no bɛsa akɔ sɛe asie. Nti yɛntumi nyɛ biribiara sɛ yɛ system yi aban bɛ introduce biribi yɛbɛyɛ nhyehyɛe bi na yɛtumi anya te sɛ deɛ nka yɛde drip machines yi baa yi yɛtumi anya towing cars wɔ each assembly municipal and district assemblies no yɛbɛtumi anya towing cars baako asisisi ebiara Na nka towing car na esi hɔ no purposely sɛ wɔn de bɛ tow cars a ɛbɛka kwan mu wɔ those districts no ɛsi yie sen sɛ ɛbɛsi kwan no mfimfini na ɛbɛkum nipa de biara. Mekae sɛ berɛ bi wɔn yɛ sɛ wɔn de towing levy ba ɛma ɛkɔduru baabi na ɛkɔyɛ nsɛm pii ebi mu sɛ ɛtoɔ ne ade ɛyɛ mpene ne deɛ ɛwɔ hɔ adan na Yɛnkɔfa bi mma sɛ drip machines yi ne yɛmma district biara towing car na wɔn ntow cars yɛ bɛka kwan mu na ɛne wɔn tow a car wura no watua enti yɛmma no kwan sɛ afei na wɔkɔ na wakɔhwɛ sɛ wɔbɛnya sika abɛtow ne ade ade na nka yɛn yɛ tow ɛyɛ dɛn a ne yɛayere no no watua na ɛkɔ government coffers mu ɛwɔ mu a for some time period yɛbɛte yɛ ka ɛmɛyɛ ɔman no ka bebree A na yɛntu saa anammɔn da nse yɛhwere nnipa da biara hwɛ nnipa yi a yɛahwere ni yɛ emergency response so nyɛ fire service foɔ koraa so wɔn ni cars ahodoɔ a wɔn bɛba ntɛm polisifoɔ koraa deɛ ofira a wɔn ni checkpoint baabi na wɔn bɛba ntɛm a na ɛno nso akɔyɛ nsɛm bebree. Ɛden. Nhyira. 104.5 FM. Emu ɔden. Odi let's get ready na yɛnkɔ. Nhyira. 104.5 FM. Emu ɔden. And now, and now. Kuro yi mu nsɛm. Nhyira FM 104.5. And we are dead. Wagya hɔ, obiara nni truck wei ho, number plate onni bi, reflector biara nni ho. Truck wei bɛsi ha anadwo, obi ba bɛbom na accident asi. Ghana nyɛ easy o. Ei! Ɛnyɛ easy o, hwɛ, sɛ si a accident, car wei baako aka mu, yɛ yɛ yie ntumi nyina. Ɔna sɛ afei na fire service, yɛfrɛ nyɛ nnɛ, afei na fire service ɛtumi aba, yɛyi baako ɔdaa. Yei baako ɔda hɛ Ghana anim kura sɛ nipa na sɛm a ne ɔbrɛ no ɔwu yàfẹ́ first time sọ ọba ẹ̀kọ́ akọ́bà tó ọmú náà ba no ẹ̀kọ́ ẹni sọ si wáyé ọba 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 tó nka náà ẹ̀ba no wáyé ọmú ba náà yà kíkà ní ẹtùmẹ̀ yìí wáyé kọ́kọ́ tó yẹ mu Ghana deɛ mo bɔ ẹ̀kọ́ ẹ̀fún bí ẹni náà so káàsì ẹ̀sùn ẹ̀sìn ọ̀sán Ghana Ghana aban Tɔyi cars sɛ ɔmbɛtɔ car no asi nkyɛn no na car no si kwan mu driver no ba a ebi ɔhwɛ so ebi ase no ɔbɛpem no awu kwa no awu kwa sɛ hwɛ sɛsi a sɛsi a hwɛ Accra to Kumasi road. Accra to Kumasi kwan mesi obi betumi aku just like that. Wɔn truck wei. Truck na sɛe o. Yɛkɔ Kumasi. Nkɔkɔ bypass nie. Truck ne sɛeɛ no wagya hɔ. Obiara ni truck wei ho. Number plate oni bi. Reflector biara ni ho. Truck wei besi ha anadwo. Obi ba bɛbom na accident asi. Ghana nyɛ easy o. Ei! Ɛnyɛ easy o hwɛ sɛ si a accident kaa wei baako aka mu yɛ yɛ yie ntumi nyina. Ɔna sɛ afei na fire service yɛ fɛ nyɛ nnɛ afei na fire service ɛtumi aba yɛyi baako ɔdaa yɛyi baako ɔdaa ɛ Ghana ɛnim kura sɛ nipa ne nsɛm a ne ɔbrɛ no ɔwu yɛafrɛ fire service ɔba ɛ kɔ akɔbɛto ɔmo na ɛba no. Ɛkwan no so asi. Why? Ɔba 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 toy car na ɛba no. Why? Ɔmo ba na yɛatwe car ne yɛtumi ayi why? Kwako atu yam. Ghana deɛ mmɔbɔ o. Ne mpaebɔ yɛ ho yɛ na wo so ɛ. Ɛho yɛ papaapa. Yɛda ɔkoropɔn ase. Mahu sɛ nhyehyɛeɛ bi ba na first of all ma ma memisa o after ɛyɛ primaries yi um, menim w'ani adi akyire kakra would you say sɛ nneɛma ɛretotɔ din wɔ npp mu sesei? Um, maame ma atiefoɔ nyinaa kyea no pɛ ne w'adwumayɛfoɔ nso so atwade ɛda twɛdi ampɔ ase sɛ ade akye yɛ sure. Uh, saa pɛpɛɛpɛ uh, New Patriotic Party yɛ yɛkɔ presidential primaries na Ghana nyinaa ne wiase nyinaa di adanseɛ sɛ yɛtumi ayɛ ama no ayɛ fɛ. Yɛakɔyi Dɔkta Mahmood Bawumia. Ɛno nso nkyerɛ sɛ nnan no a aka no wɔn sɛbe nkukuo daabi nkunimdie no yɛ yɛn nyinaa nkunimdie. Na sɛ wotie flag bearer a ɔse ɔne obi biara bɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ fata ɛfiri sɛ New Patriotic Party deserves a better stand than now. Yɛhia sɛ yɛbɛnya nnyinasoɔ foforɔ kyɛn deɛ yɛwɔ yi. Enti m'akoma atɔ me yam. Deɛ aka ne sɛ obi a ɔdi yaw biara anaa obi a biribi ha no, yɛbɛnya aboterɛ na yɛatena ase na yɛakasa na asomdwoeɛ afa no ntoma pɛ afira. Mm, um, mate sɛ mo abatoɔ nhyehyɛeɛ no ɛreba so dendeenden na membership registration ɛrehyɛ aseɛ first of March na ɛde akɔ a but uh, na mehwɛ mu kakra uh, from general secretary ne presentation no ɛkɔwie sɛ Seesei no ɛbɛyɛ bottom top approach rather sɛ yɛbɛto aba no afiri aseɛ hɔ de akɔ soro nti from polling station de ba kɔ national. Um, saa nhyehyɛeɛ wei ɛdɛ nti na wosu sɛ amanyɔkuo no motu saa anamɔ no because moyɛ top bottom a ne yɛfii sɛ nka saa na ɛbɛkɔ wɔ baabiara. Um, saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Eh, ampa yɛyɛ top to bottom na sɛ motie yɛ yi a ɛberɛ a yɛyɛ saa yɛ yɛ biannual conference no anaa annual general conference no eh, mpanin de to dwa sɛ ɛfa presidential no deɛ yɛyɛ no top to bottom anaa yɛhyɛ aseɛ firi presidential na yɛwie a yɛbɛkɔ back to the normal convention a yɛto aba from polling station yɛaba electoral area na yɛaba constituency, yɛaba region ansa na yɛakɔ national. Enti ɛyɛ anohobɔ a yɛbɔɔ yɛn ho ne nteaseɛ a yɛnyaeɛ ansa na yɛtu anamɔn ayɛ presidential ne kane no. Ɛno na mpanin de ɔse ayɛ ɔdɔ. In fact, the flag bearer a ɛyɛ Dr. Mahmood Bawumia, eh, waka asi so sɛ biribiara nni hɔ a yɛbɛyɛ, anammɔntuo biara nni hɔ a yɛbɛtu wɔ party no mu wɔ berɛ a yɛne party ma nni nsawɔsoɔ na yɛnyɛ wɔn adwenkyerɛ. Enti ɛyɛ party ma adwenkyerɛ ne wɔn anisoadehunu sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ afiri polling station sɛdeɛ mpanin announce no. Enti ɛnyɛ ade nwanwa biara. We are going on as scheduled. Mm, because um, wotie wɔn a argue on this uh, party members ni bi concerns akyerɛ sɛ they feel like top bottom approach no sɛ yɛ papa deɛ a Adɛn nti na yɛanyi su no wɔ aseɛ hɔ na yɛ sɛ it was done to favour obi? Uh, well, ɛyɛ eh, deɛ ɔbɛka sɛ deɛ ɛbi yɛ n'adwenkyerɛ na onua no yɛ entitled to n'adwenkyerɛ but in generality no na yɛn nyinaa gye tum sɛ sɛnea na presidential no eh, primaries no generate heat sɛbe kasa bebrebe ne watumi waka me no nti na ɛho bɛhia sɛ yɛbɛyɛ no ntɛm na ɛbɛfiri hɔ. Sɛ wahu sɛ sotoro a ɛbɛn wo deɛ, wogye no ntɛm Na wogye wie a na agya wa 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 wapɛ ne pomasi berɛ. Nti saa adwempɔ no ana mpanin yɛ sɛ pam no otwa no ɛɛ yɛnyɛ no na mfiri hɔ. Ɛfiri sɛ kan tete no a train yɛ adwuma ɛkɔ train station a wobɛhu sɛ ɛɛ adwadifoɔ ne paawo paafoɔ ɔpere so train si hɔ yɛlodu yɛkɔba train no nya tu pɛ na asɛm asa na obiara asɛm aka ne yam na afei asomdwoe aba train station nti train no anya atu. Nti asomdwie aba train station. Wei deɛ woakae me dada Kwasi Ampɔfoɔ gye train tu a na asɛm asa me last a na mede da hɔ yi. Ɛno a saa pɛpɛɛpɛ. Um, na ɛsɛ wo ne wɔ fa ase na ɛkɔpere JFK. Yɛkɔpere deɛ ya. Wo sɛ yɛsɛ wo kasa wɔ aseɛ wɔ sɛ general secretary no w'ani gye ho. Ah, na no si ne pie na aka sɛ deɛ yɛkɔpere yɛ sɛ deɛ yɛkɔpere asase ho anaa yɛkɔpere akonnwa bi ayɛ nie bi. Na na ɛdɛ na ɛhyɛ wo nkuran sɛ kɔ hɔ. Mayɛ m'adwene no masi no pi na partyfoɔ nso so agye atom sɛ yɛbie kwan na General Secretary for New Patriotic Party ne nyina bi na indeed sɛ Onyame ma kwan na ahoɔden ne nkwa wɔ hɔ a mo sɛnkyerɛwfoɔ ne dawubɔfoɔ Madaroma ne New Patriotic Party mma nti no, Kwabena Kokofu bɛyɛ the next General Secretary for the party. Ɛɛ nea ɛpusu me na ɛhyɛ me nkuran sɛ ɛsɛ sɛ mekɔ mu ɛne sɛ yɛn party no yɛwɔ adwempɔ bi. Mhm. Yɛn adwempɔ no so wanhwɛ yie a wamfo ani ani akyire pii a wanyɛ a ɛbɛyera wo. New Patriotic Party adwempɔ no sɛ yɛkɔ abatoɔ so biara ne yɛdi nkunim a Yɛmfa animuonyam no mma flag bearer anaa deɛ ɔdi anim no. Yɛde animuonyam no ma party mpanimfoɔ, leadership, particularly General Secretary ne kyɛ National Chairman. Sɛ wobɛkae a, Yɛwura Dambotwe pɛn so, 2000, yɛdi nkunim maa J, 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 ɛde sɛn, J.A. Kufuor, His Excellency bɛyɛɛ President. Yɛrebɔ se no, Dambotwe na ne yɛbɔ ne dini. sɛ wabɔ mmɔden papaapa as General Secretary, watumi adi animu ama yɛadi nkunim. 2004, the same thing happened. Akɔ n'anim 2008 ɛna Nana Ɔhene Ntow bɛsuo mu as General Secretary. Yɛkɔ abatoɔ so na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na ɔyɛ flag bearer. Yɛdi nkuguo, nka kakraa bi na nka yɛdi nkunim, nanso yɛdi nkuguo. Eh, yɛdi nkuguo no, partyfoɔ de wɔn abufuhyew kɔ eh, national executive so particularly the general secretary nti yɛtu mmirika kɔ Kumase sɛ yɛkɔdwendwene yɛn ho yɛkɔduruiɛ no um, mpanin ɛkasaeɛ no ara no na na ɔhene ntuo yɛ ma no te aseɛ sɛ wɔamɔ mmɔden nti party no yɛmfa ma no bio yɛde maa yɛwura sɛ John eh, yɛwura sɛ John bɛsuo mu no yɛkɔ abatoɔ so 2012 anyɛ yie yɛde nkuguo ma yɛkɔɔ Supreme Court 2013 na Supreme Court san bu tiaa yɛn. Yɛdii mmirika kɔɔ Tamale sɛ yɛkɔdwene yɛn ho. Yɛkɔeɛ no, yɛn wura Sir John bɛkaa borɔfo a ɔnim biara sɛ yɛnsan mfa party no ma no. Party se daabi, wadi nkuguo no deɛ, na wadi nkuguo. Ɛno nti, yɛgye firi ne nsam de maa Engineer Kwabena Agyapong. Kwabena Agyapong ne Chairman Paul Afoko bɛsoo mu. Mfimfini hɔ na nsɛm baeɛ. Ɛno nti, John Boadu a na ɔyɛ organiser national, ɔbɛyɛɛ acting general secretary ɛna Yɛwura Freddie Blay na ɔno nso yɛ first vice chairman bɛyɛɛ acting chairman. Yɛkɔ abatoɔ so 2016 yɛdi nkunim a na ebi ma ada nti ama John Boadu. Ɛhɔ na ebinom kaa sɛ, Ei, Yɛwura John Boadu, wowɔ adwen kɛseɛ, woabɔ mmɔden. Ɛno nti eh, yɛkɔɔ Koforidua, ɔbɛsrɛɛ yɛn no yɛsan de party no maa no bio. ma ɔsan yɛ General Secretary papaapa, substantive. Na ɛno na yɛkɔɔ abatoɔ so 2020. Yɛkɔeɛ no, ankɔ yie sɛdeɛ yɛpɛ, though yɛdi nkunim deɛ, but very slim. Nti deɛ ɛkɔbaeɛ ara ne sɛ, eh, yɛkɔ Accra Sports Stadium. John Boadu bɛkaa aborɔfo biara a ɔnim as General Secretary. Party no se daabi, sɛ yɛwɔ 169 seats, na presidential yɛnyaa 53 percent. Na 2020 wode yɛakɔ abatoɔ so na yɛanya 137 seat, yɛadrɔpo by over 30 seats ase sɛ 32 seats, na 53 percent yɛaba 51 percent nko ara deɛ, yɛmfa party no mma wo bio. Ɛno nti ana yɛde maa General Secretary ne wɔn a ɛwɔ hɔ sisei ɛwɔ ɛwɔ Accra Sports Stadium. Sɛ wɔn nso so sɛ wɔn bɛtumi ayɛ na wɔn ayɛ no yie. Ɛɛ wɔn test anaa wɔn nsɔhwɛ ɛbaa 2024 elections from 137 seats yaba ba ba fam abɛduru 87 seats. 87 seats na yɛabɛduru no, from 51% presidential yɛbaa 41% presidential. Nti ɛda adi pefee sɛ party n'adwenkyerɛ a maka no dedaada no, ɛno nti mpanimfoɔ a ɛwɔ party no mu ɔmo fa ma wɔn bio. That is not the convention. Nti sɛ yɛmfa ma wɔn bio di a, ɛna ɛna general secretary hɔ bɛda mpan, na sɛ bɛda mpan nso deɛ a, na nyɛ obi hunu akɛkɛ. This time yɛpɛ wɔn a wɔn mu odu, wɔn wɔ experience na wɔn wɔ matured thinking a yɛtumi de sɔ party mu yɛma no yɛ yie. Yɛpɛ wɔn a ayɛ bi pɛn na wɔn nim sɛnea yɛyɛ no. Yɛpɛ wɔn a wɔn nim party n'abakwasɛm na wɔn wɔ ahoɔden, wɔn wɔ parliamentary experience na yɛde party no ahyɛ wɔn nsa. Ɛno nti wohwɛ wei no nyinaa, mpanin bi se, "Kwabena, you tick all the boxes," efi sɛ yɛnim wo, yɛnim wo firi tete. Yɛnim sɛ woayɛ polling station chairman ɛwɔ Bantama, woayɛ electoral area coordinator ɛwɔ Bantama, woayɛ two term Bantama chairman, woayɛ assembly member, government appointee wɔ KMA, finance and administration committee chairman, woayɛ finance committee chairman wɔ Ashanti Region, woayɛ elections committee secretary wɔ Ashanti Region, woayɛ Ashanti Regional Reconciliation Committee secretary, woayɛ communicator for the party at the national level and the regional level for the past 25 years, woayɛ CEO wɔ Environmental Protection Agency a nnwuma yɛ bɛda adi a amansan nyinaa hu nnwuma pa a woyɛɛyɛ abere a Public Accounts Committee tena ase wɔ Parliament. Ne saa nti no, yɛwɔ gyidie wɔ wo mu. Wowɔ international exposure a wonim de, na afei ɛba homasua nso a, woayɛ bi papaapa. For a man to hold 10 university degrees, tertiary degrees deɛ, na kyerɛ sɛ woayɛ bi. Ɛno nti keka wo ho. Wowɔ how many degrees? Mewɔ BSc Natural Resources Management, mewɔ MSc Natural Resources Management, mewɔ LLB, Bachelor of Laws degree, mewɔ BL, Barrister at Law, mewɔ LLM, Master of Laws, Oil and Gas Law, mewɔ another LLM a me graduate this year, ɛno yɛ Master of Laws, National Security Law and Practice, mewɔ MSc Defence and International Politics, mewɔ LLD, Doctorate in Law, honoris causa, mewɔ Master Class Certificate in Leadership and Management, mewɔ PhD Environmental Science, meyɛ climate expert and diplomat. Ɛti sɛ ɛba educational background deɛ a, I don't know who will come near. Ɔfa wasua deɛ. Nukure mu nso so, nukure mu nso so deɛ mabobɔ yi nyinaa, sɛbi, ɛyɛ krataa, ɛyɛ letters. Nea ɛsom bo kɛse ne sɛ Onyame bɛdom wo efie nyansa ne ahobrɛaseɛ na wode saa sukuu nimdeɛ yi ɛbɛto ho na wode bɛyɛ adwuma de aboa ɔman ne amanfoɔ. Sɛ wosua nhoma sɛdeɛ a wowɔ degrees dodoɔ sɛ na wonni fie nyansa a wode bɛbata ho a, nkoduru baabiara. Asɛm asɛm naa na waka no, ɛna nka mbɛbisa wo a waka no. Efie nyansa no hia ɛne Ghanafoɔ ho nimdeɛ. Saa pɛpɛɛpɛ, ɛne amayɔsɛm ho nimdeɛ, abusuasɛm ho nimdeɛ nyinaa, abakwasɛm ne amammerɛ ho nimdeɛ, nananom hemfo. Nti sɛ mema kɔyɛ Santehene, Samanhene bɛyi na meyɛ de hyɛ prɛko pei ne kyerɛ sɛ menim abakwasɛm, menim me deɛ, menim Asanteman ne nhini ne ne nnua. Wonim sɛ Asanteman ti ne Kokofu. Ɛno nti nea yɛ woyɛ mmerɛ nto a ne yɛaka kyerɛ so Kokofu, so Kokofu hɔ a yɛ kuro so ɛho. Ɛnɛ a sɛbe yɛ maame Santehema akɔ akura yi, Kokofu hema, ɔna yɛ deputy Asantehema o, ɔna sɛ ɔyɛ acting Asantehema. Nti Kwamina Kokofu no, wobɔ no a mo ne yie pɛ. Asɛm aba ɔfa na wrapping up on that no. That aspect no, ɛdeɛn na wofii sɛ ɛyɛ nsakyeraeɛ a wode ba a ɛbɛboa as a general secretary for the NPP? Nsakyeraeɛ bɛyɛ mmienu bi a wohu ne sɛ ɛyɛ iconic a wo no wode brɛ NPP. Nsakyeraeɛ no deɛ, nokorɛ ni, um, discipline, discipline, discipline. Sɛ yɛbɛnya ahohyɛsoɔ ne ahotɔsoɔ na sɛbe yɛbɛdi mpanin ni na mpanin nso bɛdi mmɔfra ni. Ɛyɛ adeɛ a ɛhia paa. Ɛno nti eh, meyɛ general secretary a, I will ensure discipline. Na how do you ensure discipline? Wobɛ ensure discipline wɔ aberɛ a w'ankasa wo nso wodi wo ho ni papaapa na sɛbesɛbe mprɛ aduasa eh, wo yiw yɛ wo yiw eh, wotumi de wo nan gyina, wotumi de wo nan si hɔ na asɛm no ba a waka no sɛdeɛ ɛteɛ pɛpɛɛpɛ na nipa anya gyidie soronko wɔ wo mu. Ɛno nti, ɛno nti no, um, ɛno nti no, sɛnea ɛte biara no, ah, me mewɔ saa nimdeɛ no, ɛna mewɔ ahotɔsoɔ no a mede bɛboa discipline. Afei nso, there will be a proper data base registration for the party. Party ni ni database a ɛno no meyɛ general secretary a within 2 months yɛde nhyɛ bɛgu akwan mu ne ayɛ saa adeɛ no nyinaa. Na ɛno no yɛbɛyɛ a ɛyɛ party ma no a wɔn mmabunu no a wɔn wɔ nimdeɛ mpo nhyɛ da ni IT ho nimdeɛ koraa, ɛyɛ wɔn ɛna yɛbɛtire ne wɔn ama wɔn undertaking nationwide mass registration a yɛde bɛ build the database from the polling station to the electoral area to the constituency, regional and then national. Nti sɛ me meyɛ general secretary na mete me office wɔ national, mebɔ computer no pɛ, mehu onipa bi a ɔno ɔwɔ Bantama constituency na ɔwɔ North Ntrɛso electoral area na ne polling station ɛyɛ temporal booth A, A line, mɛtumi ahu no na maka sɛ Kofi Manu wo ho te sɛe. Ebia na ɔyɛ taxi driver, mɛtumi ne no adi nkɔmmɔ direct na mama flag bearer nso so akwanya na ɔne saafoɔ no adi nkɔmmɔ direct ansa koraa na abato adu. Wow, that's innovative. But you're moving away from that to yeah, NPP. Yet you sɛ na more concerns about petitions akɔ eti abatoɔ commission, and of course OSP nso mo mo ka ho asɛm a sɛ saa petitions no ɛho hia na mampanin etu ho anammɔn saa no a ɛmmoa ɔman no. Finally, mampanin, according to advice a ɛfiri Chief Justice hɔ aba a wahwehwɛ mu nyinaa, petition no nyinaa hu sɛ nyinasoɔ biara anim nti wɔde ho mmuaeɛ akɔma mampanin ma mampanin sɛ sese wato petitions no agu, adismiss. Ɛyɛ sign of joy ɛma ɛyɛ the NPP and also no kabi ma mi nka bi no ɛna mampanin akura mu yi sɛ mu anya gyidie wɔ ne mu. Ma menka nsi so dua sɛ yɛn mu biara ni hɔ a yɛwɔ ɔman mu a yɛbɛtumi ayɛ biribi de akwatia akwati Constitution of the Republic of Ghana. Yɛn nyinaa yɛ subject to the Constitution of the Republic of Ghana. Ne saa nti, biribi bi a ɛyɛ biara no, we are guided by the Constitution. Nti sɛ Chief Justice ɛne Supreme Court have been guided by the tenets of the Constitution na ɛno nti saa na mo nsuo n'aba na president oni biribiara yɛ apart from sɛ ɔbɛtie nea Constitution n'aka a it has been interpreted by the Supreme Court, the Chief Justice ne ne nkorɔ ne mpanimfoɔ deɛ, then so be it. Wode abasobɔ bɔ obi a ɛnyɛ ye, na mmom ɛyɛ Ghana democracy ana yɛhyɛ mu kena na akɔ n'anim. Sɛ woanyɛ no saa na wode wopɛ sɛ me na yɛato aba ama me, me wɔ aban mu nti mɛtumi ayɛ deɛ mepɛ biara, Ghanafoɔ yɛayɛ kɔn mu a yɛrehwɛ wo. The ɔman no asomdwie yɛ very paramount. Woba aban mu na wode ɔman no asomdwie to kyakya na ɛde yɛnyɛ biara na basabasayɛ biara ba ɔman no mu a, you will be held responsible. Ɛno nti ɛyɛ democracy na ɛde nkonim. I would love sɛ yɛkɔ yɛn anim no, yɛn nyinaa nso so ɛbɛnya gyidie kɛse ɛwɔ judiciary no mu. Ɛsiane sɛ me me firi judiciary no mu no, meyɛ lawyer ne nti no, mewɔ a very soft spot ɛma the ɛfrɛ no sɛ the judicial system. Kɔpem sɛ aban bɛkɔ, aban bɛba, yɛbɛto aba, parliamentarians bɛsesa, yɛbɛto aba, executive bɛsesa, but judiciary deɛ, otim deɛ otim. Ɛno nti sɛ yɛnya awerɛhyɛmu ma judiciary no at all times na judiciary no yɛ ne nnwuma sɛnea ɛsɛ fata a ɔnhwɛ benkum nhwɛ nifa na ɛbɛboa ɔman no kankɔ a, so be it. Nti it's a victory for democracy, it's a victory for uh, adeɛ bi a ɛyɛ ɛma ɔman no. Mm, but wei no ɛma ɛyɛ ɛɛ wohwɛ accusations ne ade ne attacks ɛkɔ yewura bafo bɔ ne so a as a chief justice no uh, especially from ɛyɛ uh, the minority leader ɛne other people within the NPP thinking that ɔyɛ unfair and of course ɔmo benya injustice ne ade ade no now ɛbɛma sign of relief ama um, confidence no aba soro see yɛbɛtumi aka sɛ uh, Baffoe-Bonnie is a man to be trusted. Honestly, um, me as a person, as an individual, me wɔ trust wɔ um, Chief Justice Baffoe-Bonnie no dadaada because I've known him. Okay. Uh, menim so koraa no so, mesan nim sɛbe abusua no ankasa. Eti for a long time a mewɔ gyidie wɔ ne mu, nyɛ nnɛ a wei verdict wei aba na mebɛnya gyidie. At, the, at a point, if yɛn mu bi sɛnea wokan sɛ minority leader no ne bi no na wɔn doubt biribi a ɛwɔ ne mu a anaasɛ wɔn doubt sɛ ɔbɛyɛ pɛpɛɛpɛ yɛ adwuma this is a test case nti ɛɛ saa akoɔ no na nsɛ question yi bɛkɔ ama wɔn sɛ sɛsɛsie a wei kɔ yi ɛɛ gyidie no aba anaa ɛɛ nsɛ sɛ mpanyinfoɔ no na ebetumi ayi ano yie. Ba wo deɛ na wo na wo deɛ wo gye ne di dadaada. Saa pɛpɛɛpɛ because mi nim no. Right. Wo san nso yɛ kua kakra. Papaapa. Me me kookoo kuro wɔ ama kurom ne mmerɛ dane. Wonim hɔ? Ɛwɔ he? Aha, wofiri Mankran so nsu na wokɔ Tɛpa a, wotra Dwibaa na atra Anyinasu a, Anyinasu so benkum so beti akokwan no. Wofaa so ara wobɔ wobɔ pampa no kakra kɔ anim a wobɛkɔ akɔto mmerɛ dane hɔ. Na kɔ anim kakra a, kuro a ɛtoa so so nyinaa bɛso. Hɔ na yɛn papa kɔyɛɛ kua dɔ kokoo kuro kakrakaa. Nkuro mmienu nti yɛ deɛ yɛ kokoo akuafoɔ dadaada firi tete. Me papa nso yɛ adwuma wɔ Ghana Cocoa Marketing Board. Ɔrise yɛ abɛyɛ regional depot keeper koraa. Ɔne Peter Zagonis a ɛyɛ PZ na wɔtɔ kokoo ɔno nso yɛ adwuma. Ɔne UAC nso yɛ adwuma. Enti me me papa deɛ kokoo ho asɛm deɛ ɔde woo yɛn, ɔde tetee yɛn. Ne sɛ wo deɛ kuayɔn kuayɔn deɛ deɛ atwa afuruma na ɛm wo. Kokoo scholarship TMB scholarship na ɛhwɛɛ me secondary school ɛwɔ Kumasi high school. Oh wonderful. Sɛ wonim sɛ meyɛ aberanteɛ. Yeah. Wei deɛ kuani aberanteɛ na ma memisa wo um, kookoo nsɛnsɛm yɛ kɔ nyinaa menim sɛ wate for now aban no ahyɛ ase a wɔtua about over 200 million a wɔayi a wɔde tɔ kookoo no wɔtua kokoofoɔ no wɔagye um, akuafoɔ no wɔagye wɔn deɛ kane no wɔtua saa 3006 no deɛ wɔagye dada no na going forward deɛ wɔbɛte deɛ wɔbɛba abɛtɔn no later no nyinaa bɛyɛ 2587 na yɛreka ho asɛm no. Um, wohwɛ wei no nyinaa ne ade a, uh, yɛbɛtumi aka sɛ anidasoɔ wɔ kookoo kuayom wɔ Ghana ɛfiri berɛ yi ɛde korɔ. Wo ne no wɔ akyiri kakra. Uh, wote wote nka. Ahaa, mese, sɛ wohwɛ nea akɔ so nnansa yi mu a, ɛfa kookoo akuafoɔ, wɔn kookoo a wɔde kɔeɛ a aban de baeɛ sɛ ɛboɔ no koraa wɔate so, ɛɛ, na wɔn sika nso akɔ ka mu. Ɛnnora yɛnya nteɛ sɛ aban ahyɛ ase a ɔretua deɛ watɔ dada no, ɔbɛtua sika dada no, 3,006 no. Nea ɛba akyire yi nyinaa no deɛ, wɔbɛtɔ no 2,587 no. Ɛna mebisa sɛ, saa nhyehyɛeɛ yi no, woyɛ kuani, Wohu no sɛ ɛma yɛn anidasoɔ wɔ yɛn kookoo dua mu ɛfiri berɛ yi de rekorɔ. Anidasoɔ bɛn na ɛwɔ hɔ? Anidasoɔ biara nni hɔ. Ɛyɛ awerɛho, ɛyɛ awerɛhosɛm papaapa. Afei aban a ɔkɔnyaa sika no hene a, afei deɛ ɔde bɛtua wɔn ka. Nti saa stress yi a yɛde akuafoɔ kɔ mu yi, na ɛho hia saa? Nti yɛbu wɔn, yɛ, mmaa yi, yɛbu akuafoɔ deɛ, yɛbu koko akuafoɔ. Enti seesei ara no a yɛde akuafo akɔ saa ɔhaw ne nsɔhwɛ yi mu a ayɛ kasa yoo ama wɔn nkwa ho ntini ayiyi aba nti, ayɛ ade a aboa ani. Wonim sɛ nnawɔtwe mmienu a saa nsɛm yi baeɛ. Akuafoɔ bebree aba mu abu ara to the extent sɛ wɔn rehwehwɛ galamseyfoɔ koraa na wɔn atɔ wɔn kookoo mfuo de ama wɔn na wɔapɛ no baabi atena. Sɛ wɔn mmabunu a yɛrebɔ mpaeɛ sɛ ka yɛnum yɛn nyinaa de yɛn ho bɛgye wɔ kuayɔ mu yi, yɛaba mu abu. Mmabunu aba mu abu ɛfiri sɛ wɔn a ɛyɛɛ kane mpo na ɛni. Na wowie a, te a wate soɔ no a wo ɔmampanin dadaa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aba. Wokɔɔ ne tiri so ara sɛ sɛbe mpɛ aduasa wɔ onipa bɔne ne tirim ɔden. Ɔfa sika pɔtene no ara ma akuafoɔ. Na wo baeɛ a, wobɛma no 6,000. Wo baeɛ a, woabɛte so. Na na ahotɔsoɔ bɛn na ɛwɔ hɔ? Enti Onyankopɔn deɛ, ɔnaae, ɔwɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ ma yɛn nyinaa. Sɛ yɛn bɔne a yɛayɛ ne sɛ yɛbɛtu yɛn ho asi hɔ na yɛbɛyɛ kookoo kuadwuma na yɛde abɔ ɔman yi ho bra a yɛayɛ no dadaada. Mpanyinfoɔ a ɛdi anim wɔn kɔtena ase, Finance Minister, Economic Management Team, eh, Cocoa Board mpanyinfoɔ, ɔmampanin no ara mu a mokɔtena ase a mode saa dwuma wei adi Ghana akuafoɔ no, sɛ kookoo sika aboa mo pɛn wɔ mo mo sukuukɔ mu, mo abrabɔ mu ne adeɛ a, ɛnna na Onyame ɔwɔ hɔ. Sɛ wahu? Obi biara nni hɔ a ɔdi aban anaa ɔyɛ aban adwuma seesei a ɔno saa nipa no ɔno no wɔnya kookoo ho mfasoɔ. Enti sɛ woanya kookoo ho mfasoɔ ama wo mma ne w'abusuafoɔ anya ho mfasoɔ na nnɛ kookoofoɔ wɔn ase da ni a, yɛ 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 yɛda mo ase. Ɛɛ yɛdeɛ yɛkosakosa wɔ yɛ tirim. Ɛɛ me ne Lebra me ne Lebra ayi Batuo kasaa nansa ne nɛ. Na deɛ ɔreka ne sɛ ɛɛ master ɛɛ mo deɛ mo nya abotrɛ yɛne ara na yɛto aba ne maa wɔn mu. Ɛberɛ no duru a yɛnim nea yɛbɛyɛ. So ɔho. Ɛno nti ɛɛ mehyɛ akuafoɔ nyinaa nkuran sɛ mesrɛ mo ma monhwɛ nea abɛn yi de yɛ mo ɛne yɛ yɛ nyinaa na mo ma mo bu mfu ɛma kuadwuma no koko adwuma no yɛ yɛnto no asaworaw. Ɛɛ momfa mo ani nto mmerɛ bi Gyee Kufuor His Excellency baa abɛn mu na cocoa industry no agu koraa. Nhyehyɛe saa berɛ no de nneɛma gu akwan mu ma yɛ revamp cocoa industry no. Ɛno mu na yɛtwaa cocoa nnua a awuo nyinaa guiɛ, nkrampan nyinaa yɛtwitwaa mu. Ɛhɔ na yɛde mass cocoa spraying baeɛ. Afei yɛtu anammɔn hwɛɛ sɛ cocoa kuani biara ne ho bɛhehaa no. Wonim sɛ National Health Insurance no, ɛyɛ akuafoɔ titiriw paa na yɛn wura Kufuor hwɛɛ ho sɛ yɛde National Health Insurance ba na obiara bɛtumi anya apɔmuden na ne ho atɔ no a, ɛbɛboa titiriw koko akuafoɔ. Nti eh, yɛn New Patriotic Party yɛba abɛn mu a, yɛdwene koko dwumadie no ho, yɛdwene akuafoɔ ho. Ɛno nti obiara ma n'aba mu mmu. Aka kakraa bi na gyama abrɛ. Ɛnnɛ yɛayi Dɔkta Mahmood Bawumia yi, ɔne ne mpanin nyinaa ni di akyire. Cocoa industry deɛ ɛkɔ, deɛ ɛba, yɛne di akyire paa. Kwan pa biara a ɛbɛfa so a yɛbɛtumi ayɛ no yie, yɛba abɛn mu a, yɛbɛyɛ. Okay. Um, lawyer Henry Kwabena Kokofu, ma, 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 ma memfa wo nsia na mena wase anɔpɛ yi. Ma mate aburu eh, anomaa ɔkyɛ ɔkyɛ dua so ɔgye boɔ. Meda ase. Woba no wankɔ nso a wogye w'ani so nti. Wobɛduru a megyedi sɛ eh, yɛbɛte wo nka wobɛba ha. Ah, mɛba dodo. Moamfrɛ m koraa mɛba. Mate. Mɛhwɛ w'anim. Right. Uh, Dr. Henry Kwabena Kokofu and ate ne nka former EPA boss and of course uh, aspiring general secretary for the NPP. Mamene lawyer Abbas Nuruddin, uh, CEO for Social Investment Fund and of course Ashanti Regional Communications Officer uh, for the NDC. Lawyer, good morning. Good morning, Akokwa. Bibi abɔkɔ deɛ. O adeɛ akye yɛ deɛ yɛbɛka sɛ nyame ayɛ adeɛ. Yɛda Ɔkoropɔn ase paa. Um, petition yi a ɛkɔɔyɛ na mampanin adismisi sese paatifoɔ no bi wɔ ase a wɔn fi sɛ mampanin ne ɛyɛ NDC amanyɔkuo no anni ne yie san sɛ Nka wɔn deɛ wɔn nyaeɛ abatoɔ kɔmisa deɛ ɔde ayɛ NDC nti no nkae sɛ wɔpam no. That has been on social media a lot of them wɔn flaunt saa adeɛ yi ara. Lawyer Abbas Nurudeen woyɛ mmaranimfoɔ. Um, deɛ na woka kyerɛ wo nkurɔfoɔ no deɛ na sɛ na wohu no. Yo, mɛda wase. Ɛdi nkan, ma menka nkyerɛ NDC foɔ sɛ obiara nya abotrɛ. Na amammuo no, sɛbi ɛsɔn, sɛbi ɛnya ado, yɛde nyansa ne abotrɛ ne nhunumu na ɛbu man. Ɛna wɔ amammuo mu anaasɛ wɔ kabi ma menka bi mu no, ɛnyɛ berɛ biara na deɛ wohwehwɛ no nsa bɛyɛ dɛn ɛbɛka. Nti obiara nyɛ dɛn nya abotrɛ. Na wohwɛ petition a ɔmampanyin adismisse de atia EC ne special prosecutor a, wɔn yɛ de kɔɔeɛ no, wɔn gyina article ɛyɛ 146 so na ɛde kɔɔeɛ. Na saa article no ma ɔman ba biara tumi sɛ, sɛ ofiri sɛ Chief Justice, Electoral Commissioner anaasɛ obi anyɛ n'adwuma yie a, ɛwɔ sɛ ɔde krataa kɔma ɔmampanyini sɛ yɛnyɛ nhwehwɛmu na yɛnyi n'ase akonnwa. Na ɛyɛ a mpɛn pii no, ɛyɛ a na ɛgyina nneɛma mmiɛnsa, fapem mmiɛnsa so, sɛ nipa no onim n'adwuma, incompetence, anaasɛ stated misbehavior, wayɛ adeɛ bi a ɔde atiatia mmara no so, anaasɛ infirmity of the mind or body, n'adwene mu anaasɛ wanya yadeɛ bi wɔ n'adwene mu a ama ɔntumi nni dwuma sɛdeɛ ɛsɛ. Enti mpanimfoɔ yi de saa krataa yi yɛɛ dɛn? Ɛkɔe. Na constitution no nso hyɛ ɔmampanyini sɛ sɛ ɔnya krataa bi saa a, ɔmmɔ akyire mfa nkɔma Chief Justice na Chief Justice ne n'apamfo nyɛ nhwehwɛmu na wɔnhwɛ sɛ asɛm a yɛde aba no ani ani mpo no biribi wɔ mu a ɛsɛ sɛ yɛkɔ so yɛ ho nhwehwɛmu a. Sɛ biribiara nni mu saa deɛ a, na ɛnneɛ ɛsɛ sɛ yɛbɔ to gu. Nti decision a ɔmampanin takiiɛ no, ɛnyɛ ɔno ara na ɛde ne pɛ yɛeɛ. Deɛ Ghana yɛn amammara no hyɛ no sɛ ɔnyɛ no na ɔyɛeɛ. Ɛna Chief Justice nso de aba sɛ eh, biribiara nnim. Nti deɛ ɔmampanin yɛeɛ no, ɛyɛ constitution no na ɔde ayɛ dɛn ayɛ adwuma. Nea mesrɛ bu sɛ me nuanom NDC foɔ ne sɛ, na wɔhwehwɛ sɛ nka ɔmampanyin bɛbu constitution no so anaa? Because constitution no nso no, wobu so a, ɛɛ asodie wɔ hɔ sɛ woyɛ mampanyin koraa no a, yɛtumi yi wase akonya. Ɛya, me as NDC, me me deɛ, mefii sɛ Madam Jane Mensah ne Bosman Asare ne Freeman Tete ne saa nkurɔfoɔ no, wɔn nim adwuma. Wohwɛ abatoɔ a ɛkɔtoo no 2020 bɛsi nnɛ, yɛnim results a yɛde declare Akufo Addo president a wɔyɛ mistakes more than seven times. Wohwɛ ɛyɛ SAL, yɛ disenfranchise a whole constituency for more than 4 years. Wohwɛ nansa yi aba a yɛkɔtoeɛ Akwatia ne Kwandae, EC gazette results baako 24 na ɔsan kɔ gazette baako 6 January. Because of this error wei, ɛmaa yɛ crowd nkurɔfoɔ bi out sɛ wɔn aba out of time ɛnom ne adeɛ. Na kyerɛ sɛ EC no clearly no wɔn nhu adwuma ne so. Na EC nyɛ n'adwuma yie a, ɛtumi de basabasayɔ yɛ dɛn ɛba ɔman mu. Nti na obiara fii sɛ maame no deɛ kea ne ke ɛwɔ sɛ ɔkɔ. But mpanimfoɔ kɔtena ase no, wɔn nso wɔn yɛ nhwehwɛmu no, ɛɛ biribi anim a yɛgye tom sɛ agya yɛ mpanyinfoɔ ne wɔn na ɔman no de mmara no ayɛ dɛn ahyɛ wɔn nsa. Na yɛ deɛ yɛsusu sɛ wei no ɛbɛma Electoral Commission no aset up, ɛbɛma Electoral Commission no atoto ne nneɛma yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne functions as EC no obetumi ayɛ ne yie na nkɔfa basabasayɔ bi anyɛ dɛn ama. Wokɔ nkuro nkuro bebree so a, because of Electoral Commission a ɔnyɛ n'adwuma yie nti no, basabasayɔ ne ntɔkwa nom ne adeɛ ayɛ dɛn asi ama nipa ahwere wɔn nkwa. Yɛmpɛ sɛ ɛno bi bɛsi no nti no ɛna yɛyɛ sɛ EC ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ n'adwuma yie. Because wohwɛ ɛkwan a NPP faa so yii Charlotte Osei a, it was on mere procurement breaches. Nsɛm a na yɛwɔ de tia ɛyɛ yɛ maame Jane Mensah no, emu odu ɛkyɛn deɛ ɛde yii Charlotte Osei. But the Chief Justice sɛ wɔhwɛɛ mu no, wɔanhu hwee a, yɛgye tom as party a yɛgye ɔman yi democracy ne kabi ma menka bi ntom no, yɛgye tom na yɛfii sɛ moving forward no, ɛbɛboa ma Electoral Commission no asete up. NDC ni biara nyɛ dɛn nka n'akoma nto ne yam. In a democracy, sɛnea mekae no, ɛnyɛ da biara na wobɛwene. Mo mu bi na mopɛ sɛ Chief Justice yɛ dɛn kɔ, na bi nso mpɛ sɛ ɔbɛkɔ, ba ɔkɔe. Enti na wopɛ sɛ EC kɔ na wankɔ a, hunu sɛ sɛnea mekaeɛ no, ɛnyɛ da biara na ɛnyɛ da biara na decision bi bɛkɔ so ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛ favor wo. Enti yɛnye ntom na yɛnkɔ yɛn anim na yɛntoto yɛn nneɛma yie sɛnea ɛbɛyɛ a election biara no yɛbɛwene on our own merit na ɛnkɔka to ne borɔ a Electoral Commission ebetumi ayɛ dɛn ayɛ yɛ aborɔ. Mm. Um, ma mimisa wei, wɔ appointment yi anyɛ biara wotua sika na yɛde maa wo? Lawyer Abbas Nurideen. Lawyer. Yes sir. Mebisa wo question bi, mese wɔ appointment yi anyɛ biara wotua sika na wo nsa kaeɛ? Mepa kyɛw dabi da. Ɛneɛ Maame Anita de Soso de allegations bi aba sɛ NDC appointments a John Dramani Mahama ɛyɛ no amanfoɔ a ɔde ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔn nyɛ no a lot of people a wɔn ɛba mmɔnten kyerɛ sɛ yɛgye wɔn sika na yɛama wɔn appointment how true is this? O sɛ aberewa a ɔde ne kraman no ɔno na ebetumi ayi ne kɛtrɛma so aboa ɛnyɛ saa? Yɛn maame Anita de Soso a wɔkaa asɛm no ɔno ara na ebetumi de ho adanse ayɛ dɛn aba. Enti me deɛ menni ho asɛm biara ka. But I think sɛ as a political party baabi a yɛabɛduru no we must guard against some of those unnecessary utterances a ɛbɛma opposition no anya biribi asɔ mu adi ako atia yɛn. Enti yɛn maame Anisa de Soso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ obi te sɛ Same Gyamfi. Lawyer. Sa ne ɛma no appointment anaa. Lawyer, sɛ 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 repeat wo bɔ lawyer. A ɔyɛ national youth organizer. Lawyer, wote me nka. Ka sa ne ɛma mete wo nka paa. Ah, me se um woka Sami Gyamfi na ɛte kɔɛ we didn't hear deɛ woka faa ne ho nti san repeat. Mhm. Yɛ maame Anita de Soso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ obi te sɛ Sami Gyamfi. Yɛgye ne sika ansa ne ɛma no national communication officer no yɛgye ne sika ansa ne ɛma no appointment anaa. Obi te sɛ National Youth Organiser ɛyɛ Ɔpare Addo, yɛgye ne sika ansa na yɛma no appointment anaa? Obi te sɛ Ato Forson a ɔyɛ Minority Leader, yɛgye ne sika ansa na yɛma no appointment anaa? Obi te sɛ Kwame Agbodza, Minority Chief Whip, yɛgye ne sika ansa na yɛma no appointment anaa? Na sika no, sɛn na yɛgyee no na hwan na ɛgyee saa sika no? I think sɛ yɛn maamenom mpanimfoɔ a wɔadi party wei anim a, mmerɛ bi aso wɔn akɔtena fie no, mma wɔn mfa wɔn kaka mmɛsɛe yɛn dwanam. Yɛbaa yɛ, Nyame adom, yɛ Wura Mahama, wadi yɛn anim atoto nneɛma ama one year ɛrekɔ 2 years no, yɛnyaa major scandal biara. Enti opposition no ayɛ sɛ wabɔ obi ani so ama ntaase ntaase akye no, ɔnhu pipa koraa na wafa. Asɛm bi a ɛbɛba ɛnyɛ asɛm bi a na wɔn asɔ mu pɛ sɛ wɔde bɛtake aban no. Yɛsrɛ yɛ Maame Anita de Soso, wɔn mpanyinfoɔ no, they should not be the source of some of these things a ɛbɛba bɛko de atia aban no. Nti saa asɛm no a wɔka no deɛ sɛdeɛ ɛkaeɛ no, ɛne sɛ ɔno ara kyerɛ ɛde adanseɛ ba. Sɛ bɛkyerɛ mu mfa adanseɛ mma deɛ a, ɛnneɛ ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ asɛm no tiri gu sɛ ɛyɛ asɛm a ɛnni nnyinasoɔ, ɛyɛ asɛm a aba biara nni mu a yɛde yɛ adwuma a ɛnyɛ yie. Wonnye nni sɛ um, ɔno nso no sɛdeɛ memfa no sɛ yɛpeke Ofosu Nkansa to uh, show evidence of that allegation, ɛho hia sɛ mpanimfoɔ tumi frɛ no na wɔyɛ investigations fa ho? Ɛno ne deɛ the power to arrest or not arrest no ɛnni me nsam. Ɛwɔ ɛyɛ IGP ne ne mpanyimfoɔ nsam. Ɛna obi bɛka asɛm a ɛbɛ kɔ so fear and panic anaasɛ ɛbɛkɔ so false alarm a, sɛ yɛtumi frɛ no yɛ nhwehwɛmu. Nti mennye nni sɛ obi asi IGP ho kwan. Sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo ara nso sie mu no, sɛ ɔmo fii sɛ ɔmo frɛ no na ɛyɛ yie a, ɔmo mfrɛ no na asɛm no ɔmfa ho adansedie mmra because it borders on bribery. Yeah. Sɛ obi kɔtua sika de agye tumi, ɛna wohwɛ yɛ criminal code no mu nso a, bribery is a crime. Enti sɛ wo allege bribery deɛ a, ɛwɔ sɛ wode ɛho adansedie ba na ɔmo a ɔmo yɛɛ saa no. yɛtumi sɔ wɔn pa akyi na asotweɛ bi a ɛwɔ hɔ biara yɛde ma wɔn. Right. Ɛmi sɛ kookoofoɔ no ani agye sese san sɛ sika ɛkaa mu no eh, aban de sika aba so wɔn mfɛ ntua. How is it going? Oh, ɔnora ɛm sɛ aban de sika aba ama yɛahyɛ aseɛ yɛ dɔn ɛretua. Nti megye di sɛ baabi a yɛwɔ sɛ sese a no ɛyɛ kyɛn baabi a ne yɛwɔ ɛna no. Wohwɛ from November ɛreba a na sika mma ɛne ɛmfa ntɔ kookoo. But nɛ aban de sika aba so it's an improvement. But me me deɛ deɛ meka kyerɛ kooko akuafoɔ ne sɛ ɔhaw a yɛakɔ mu kakra yi no ɛyɛ ɔhaw a ayɛ sɛ sɛbi ɛɛ wɔfaase nantini kuro no sɛ woyi w'ani sɛ womia a wɔfaase ne nan bɛte ba sɛ wode akokoduro nso mia a wɔfaase no kuro no bɛwu ama ɔnya ahoɔden atumi anante nti nyɛ ɔmampanyini Mahama na ne tirim ɔdene ɛnyɛ ɔmampanyini Mahama na ɔpɛ sɛ osisi kooko akuafoɔ Ɛno nti na wɔate kookoo so, na mmom abasa. Wohwɛ wɔba aban mu a, na kookoo ɛyɛ 3,100. Yɛtoo mu wɔ wiase adwaman so kakra no, ɛberɛ a na boɔ no yɛ no, ɔde 100 Ghana cedis kaa ho. Ɛkɔɔ n'anim kakra no koraa no, ɔsaa de 500 Ghana cedis koraa saa yɛ dɛn ɛka ho. Ba baabi a yɛabɛduro yi no, Wohwɛ sɛnea yɛsi tɔ kookoo wɔ wiase adwaman so no a, aban no akyɛ mu du na ɔde nkono rema kookoo kuani no. Nea aka ɔde retɔ fertilizer, nea aka ɔde rebɛma free seedlings, nea aka ɔde rebɛyɛ nneɛma bebree a ɛbɛma kookoo kuani no ankasa ayɛ dɛn? Anya mfasoɔ. NPP abrɛ so 2024 February, kookoo kɔeɛ akɔduru $12,000 per pound. $12,000 no, na cocoa one bag bia MPP na wɔn yɛtɔ ma wɔn wɔ wiase adwaman so 12,000 ɛyɛ tete sika no 120 million sɛ na wɔn de ma cocoa kuani wɔn ma cocoa kuani 3,100 3,100 na kyɛ sɛ wɔn akyɛ sika no du mmienu ɛna wɔn afa nkono ɛna wɔn afa cocoa kuani no mmiɛnsa na wɔn mma fertilizer biara na wɔn mma premium ɛyi mass spraying koraa na nkɔso papa biara. Na nnɛ ɔhaw a yɛakɔ mu ne ka a ɛda cocoa roads no, NPP na ayɛ dɛn abɔ agu hɔ? Ɔko kyerɛ na akɔwe ne mako ɛna nnɛ apɔnkyerɛni yɛyɛ dɛn ɛtoa ɔmma mbɛtwa adwo because onim sɛ ɔba no ɔhaw wɔ hɔ a wɔbɛsi ano nti sɛdeɛ ɛsi tie biara no ɔbɛyɛ dɛn wɔbɛsi ano nti yɛsrɛ kooko akuafoɔ sɛ ɔmo ne yɛnya na ɔmo yɛ akyi Ɛnyɛ Ghana nko ara na saa adeɛ wei ayɛ dɛn asie because mpɛn pii no sɛ yɛtɔ cocoa wɔ Ghana na Ghana deɛ no ɛbo ɛfo na Cote d'Ivoire deɛ no boɔ ɔden a nea ɛyɛ ne sɛ Ghanafoɔ no smuggle ɛde kɔ Cote d'Ivoire. Na yɛmmusa yɛn ho sɛ ɛdeɛn nti na nnɛ yɛse cocoa ɛfo ɛwɔ Ghana nso Ghanafoɔ nsmuggle nkɔ Cote d'Ivoire na kyerɛ sɛ deɛ ɛsi wɔ Ghana ha no ebiara na ɛsi wɔ Cote d'Ivoire. Enti yɛbɛsrɛ kooko akuafoɔ sɛ wɔn nya abotrɛ. Na ɛnkɔ afe a nkɔ ne mfeɛ mmienu so no, nneɛma bɛyɛ dɛn? Ɛbɛyɛ yie. Owura kokofo mu deɛ, wɔn ayɛ wɔn ho sɛbi anomaa kokonekone. Wɔn na akɔ atifi akɔhono nsuo na wɔn san ba anafoɔ abɛbusa. Ɔhaw a kooko akuafoɔ kɔ mu nnɛ no, ɛyɛ wɔn NPP foɔ na ɛde Cocoa akuafoɔ ayɛ dɛn akɔ mu na NDC na yɛ tiri anyɛ ye ɛne abɛ pie so ba yɛ mpopo yɛ ti koraa ɔhaw no yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛsi ano mmerɛ tiawaa yi nti yɛsrɛ cocoa akuafoɔ sɛ ɔmo nya yɛ ho aboterɛ na ɔmo ngye yɛwura Mahama amamuo no nyɛ dɛn ntom ɛne ne nhyehyɛeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a cocoa kua adwuma no bɛtena hɔ daa na ɛnkɔduru baabi a ɛbɛyɛ sɛ agu. Okay. Lawyer Abbas no reading yɛbɛda ase anɔpɛ yi. Me nso meda ase paa Kokoa Nyame nhyira wo na ɛka ma analysis baako bi menim sɛ wobɛtumi ama me 2 minutes bi ama me de ayɛ a ka m'ani bɛgye paa. Okay, wrap up ma me. Ɔn sɛ kookoo boɔ no a ɛnnɛ yɛse yɛate so koraa no aba five aba 2580. Yeah. NPP time na yɛ 3100. But na cement bag baako yɛ 120 Ghana cedis. Enti wotɔn cocoa bag baako 3100 under NPP a, na wotumi tɔ 25 bags. Ɛnnɛ cement yɛ 80 Ghana cedis. Enti wotɔn cocoa bag baako 2508 a, wotumi tɔ 32 bags. Sika. Ɛnyɛ sika no dodoɔ no a ɛkuta wo, ɛyɛ sika no mu duro. Ne Wura Mahama economy no a watumi ahwɛ so yie no nti no, ama sika no nnɛ wokura kakra koraa a, ɛtumi tɔ nneɛma bebree. Woyɛ kookoo kuani na wopɛ sɛ wotɔ petrol a, under Akufo Addo, petrol kɔeɛ ara November 2022, diesel kɔeɛ ara kɔduruu 106 Ghana. Na wokura kookoo bag baako a, wotumi tɔ diesel 29 gallons. Ɛnnɛ, diesel ɛyɛ less than 60 Ghana cedis. Wotɔn cocoa 2,580 no a, wotumi tɔ more than 42 gallons. Enti mma yɛnhwɛ sika no kɛseɛ kɛkɛ, yɛnhwɛ deɛ sika no tumi yɛ dɛn ɛyɛ. Na because sɛ Yɛwura Mahama amanage economy no yie nti no, sika no wokura kakra bi koraa no a, ɛtumi yɛ adeɛ bebree. This is not a justification for cocoa no a yɛate so no, but it is another argument a yɛ statement of the the purchase of our. Alright. Uh, ahoma no mu nyɛ papa um, sɛ baabi a wogyina no so ka ho nti uh, yɛbɛda ase anɔpɛ lawyer bas no reading. Thank you very much. Nhyira 104.5 wei yɛ kuro yi mu nsɛm na wogu so a wotie no. Kae sɛ Rexona, ɛno na ɛbɛboa wo paa. Sɛ mfifire te wo ne ade a, Rexona na wohia. Sane sɛ nka bɛba wo ho, na Rexona bɛtu nka no nyinaa afiri hɔ ama wo ho ayɛ hwam. Daddy Ash Stores, Accra, TK Plaza, 11, 11A Kebale Avenue. Afei wɔne Advance Savings no di nhwɛanimu, Takoradi, Market Circle, Cal Bank nkyɛn hɔ ara. Eh, saa nso na Kumasi, Adum Market, Mrs. Anokye dan no a wɔne Boss FM di nhwɛanimu, 0531 013 881 Dane Nkansa Beauty Glow, two shops wɔ Adum PZ, ɔbɛn Asɛmpa Pharmacy, Kejetia Dubai, shop number G1549, eh, ɔne police station ne bɛn Kejetia Gate 8 nso nhwɛ anim hɔ a wobɛhu ɔne CBG Bank no na ɛwɔ ɛdan koro mu. Makola Mall, Accra, wobɛhu wɔn nso wɔ hɔ. Saa nso na Makola Central Market, Accra, Resona abu so dendeenden 054338 958 0543384958 na wɔnom agye wo so. Kae sɛ Gyamfua Court nso ɛwɔ hɔ, best and most beautiful hotel ɛwɔ Kumasi ha. Gyamfua Court ɛhɔ no na ɛyɛ mpa papa so ahu nkonnwa papa sisi dan yi mu. Yɛwɔ no apartments apartments ahodoɔ a wopɛ long stay anaa short stay a, ne nyinaa no wobɛnya bi. So wahu Gyamfua Court, wɔn mo bedrooms no yɛwɔ one bedroom apartment, two bedroom apartment, ɛna afei family rooms ahodoɔ a kyɛ sɛ ebi koraa wakɔ na apɛ sɛ wo ne wo mma nyinaa na ɛkɔɔ ɛna bi a ɛda no wo ne mama ne dada mobɛyɛ nneɛma bi a, so wahu, ɛhɛn, mama ne dada bɛkɔ so a na wapia wɔn ahyɛ dan baako mu. Nti yɛwɔ two bedroom apartments ne nyinaa ne ade nyinaa. Nti woba Kumasi deɛ a, baabi a ɛbɛboa sɛ deɛ wobɛfili sɛ wowɔ fie no ɛyɛ Gyamfua Court. Na mo nso a moayɛ wedding awia ne mu no, ɛhɔ na ɛdɛ. So wahu? Bɔgafoɔ no a moaba no, hɔ na yɛkɔ, yɛkɔgye ahome. Ɛɛ, moayɛ ayi, ayi aba, monnya baabi ma wɔn nna a, ne nyinaa ɛyɛ Gyamfua Court. Ɛɛ, Modern Hotel koraa a ɛwɔ Kumasi sesei. Ɛɛ, bɔ mmɔden na frɛ wɔn. Wɔn wɔ Daban New Site. Frɛ wɔn ɛwɔ 0244 7474 74. 0244 7474 74. Wofrɛ a, na woyɛ reservation biara no, wɔn bɛ wɔn bɛ tie wo na wayɛ no kama. Gyemfo Akɔ, the number one hotel apartment in Kumasi. Ɛɛ na kae sɛ Stanbic Pay no, ɛno ara na yɛde tua ka nti ɛɛ wode ɛyɛ Ghana.gov ɛna tua sika biara no a use Stanbic Pay na fa di dwuma no, school fees, utilities ne nyinaa ɛyɛ Stanbic Bank adaama. Kɔ stanbicbank.com.gh na wode Stanbic Pay no adi dwuma. 0302 401 210 0302 401 210. Kae sɛ Kel Charcoal yɛde bɛtwitwiri yɛ se. Kel Charcoal toothpaste ɛma wo fresh breath na afei wo se yɛ fitaa kama. Wo se no a ɛmu ɛretutuo no ne nyinaa ɛbɛgyae. Ɛyɛ Kel Charcoal toothpaste, Samara Company. Frɛ 0501 454 462 anaa 0246 864 798. Kel Charcoal Toothpaste, Happy Smile. Dominion Herbal Powder ɛna ɛnɛ yi wode atere baako gu nsuohyeɛ mu abɔ no anɔpa ne anwummerɛ na ɔyadeɛ no nyinaa sɛ ɛyɛ stroke, diabetes, mogya mmorosoɔ ahodoɔ no ne adeɛ nyinaa nso insomnia wontumi nna ɛɛ yadeɛ korankorɔ no nyinaa wodeɛ Dominion Herbal Powder bɛboa. Dominion Herbal Ointment fa srasra baabi a ɛyɛ ɔya biara, pharmacy shops, herbal shops no nyinaa abu so na Nhyira FM front desk wobɛnya bi. Frɛ 0543 158195 anaa 0245 455 740 0245 455 740 Franco Trading Enterprise phone papapa fie Nokia Samsung iPhones ne nyinaa smart TVs ahodoɔ Franco air condition generators ahodoɔ CCTV cameras ne nyinaa Agyaba Jewelry nkyɛn wɔ Kumasi Old Melcom Adum nkyɛn hɔ na Kofoɔ Clinic nhwɛ anim New KJT afrɛ Franco 0245 316969 Lil Flower Limited ɛna yɛyɛ cleaning no nyinaa de ama yɛ cleaning services a yɛyɛ Nti wo offices ne fie wopɛ sɛ yɛ clean a yɛbɛdi ho dwuma nyinaa de ama wo. Yɛwɔ wax shampoo ɛna flower wash no nyinaa nso. Ɛbɛbɔ mmɔden na wo glass no ne stainless steel no apepa so kama. Yɛwɔ ɛyɛ eh, macerator toilet cleaner ɛna eh, descaler no nyinaa bi nso ɛwɔ hɔ. Ne nyinaa toilet cleaner no no multi shine polish ɛbɛma wo, wo plastics no ne wo steel no nyinaa ho ayɛ fɛ. So ahu. Ɛyɛ Lil Flower Limited ɛna yɛde wei nyinaa ba 0532 764930 yɛbɛgye wo so. IPSOC Mining and Engineering Training School ɛna yɛtete wo nti sɛ wobɛsua dump truck, forklift, reloader, mfidie akɛseɛ nyinaa, backhoe, grader, bulldozer, excavator no a kɔ hɔ na certificates a wɔde bɛma wafa baabi a na yɛgye wo atom 3 months theory ne practicals no wawie. Ɔboase Zongo Hisense dan no akyi pɛɛ na wɔwɔ 0539 732 766 0539 732 766 Hunlun Ghana Limited de Wuntun capsule no aba, wodwo nsɔ ntɛmntɛm su fitaa ba a pɛ bi. Mister Kill no boa ma abɔ adwuma wɔ mpa mu kama. So wɔn araba banzen tablet no so ɔmaa a mokɔ mfikyire mu haw na afei nso awoɔ ma no pɛ bi. Ɛno nso bɛboa. Pharmacy shops, chemical shops ahodoɔ no nyinaa nso wobɛnya bi. 0244 275 429 0244 275 429 Blueprint DNA eh, yɛyɛ DNA no nyinaa ɛhɔ ara na yɛkɔ. Wɔn yɛ wɔn ma wɔ accurate, trusted and confidential results. Paternity testing experts paa no no eh, yɛwɔ asafo Senate dan no aho wɔ Kumase. Saa nso na regional capitals no nyinaa bɛhu Blueprint DNA 0547113957 0547113957 na kae sɛ SG Ghana besia no nyinaa yɛatete so yɛatete so koraa frɛ 0302 214 314 0302 214 314 Absa Bank your story matters with Absa top tier study abroad consult se wɔde wokɔ amanɔne akɔsua deɛ USA eh, UK baabi biara wopɛ sɛ wokɔ biara Canada Germany Malta yɛbɛkyerɛ wo SAT GRE nsɔhwɛ no nyinaa yɛbɛkyerɛ wo na woatumi atwa no yie na wakɔ scholarship opportunities ahodoɔ pii no awɔ hɔ yɛwɔ Amakom Bank of Africa nkyɛn wɔ Kumasi 0260 411 847 Nkran Medina Polyclinic ne nhwɛ anim a 0203 592008 Takoradi NK City Night Club Fija Road 0598 007 852 TikTok Facebook Instagram baabi bia social media handles no wobɛhu yɛn kae sɛ Access Bank more than banking na watumi ɛde yɛn adi dwuma na biribiara akɔ so yie Millennium Insurance sɛ wobɛ insure wo car no w'agyapadeɛ biara woretu kwan ɛpo so na wonam anaa wode wodi dwa wɔ po so a Ɛbɛtumi akɔka nsuo mu, wobɛbɔ ka, oh, nti insure ne nyinaa, marine insurance no wɔyɛ bi, travel insurance ne adeɛ nyinaa, mo nso a mowɔ ship ne adeɛ nenam po so no, eh, mo insure. 0501 418 228, 0501 418 228, Millennium Insurance Company, your trustworthy partner. Na eh, wei yɛ wɔn a ɛfiri mu wɔ Burkina no a yɛresie wɔn no. Eh, nti woba Facebook a, eh, wɔn a yɛsie wɔn wɔ Burkina no, eh, na barrier no sei na ɛkɔ. Wɔn twa agya to wɔn mu nti na wɔn ahyehye koraa. Mpanimfoɔ sɛ wɔn de body ne ba a ɛnyɛ yie nti na sɛdeɛ akɔyɔ ano no. Nti Burkina Faso na yɛsie wɔn no. Eh, this is how it looks like. Eh, awerɛhosɛm paa. Nhyira FM. Enti wɔn a wɔwuiɛ no na yɛatu amena kɛseɛ a wɔresie wɔn no wɔ Burkina hɔ. Um, ɛyɛ ɛyɛ sad, ɛyɛ sad. Nyame mfa wɔn kra nsie yie. Wɔn kɔpɛ bi ama yɛadi, kɔpɛ tomatoes abrɛ yɛadi, ɛna akɔwie ne sei. Nhyira FM. Alright, wobɛtumi aba na yɛatwetwe nkɔmmɔ ɛbere tie woba a ɛnkyerɛ anim na woakyerɛ w'adwene na yɛkɔ yɛn anim 03220 83581 83582 83583 03220 83581 83582 83583 na yɛntwetwe nkɔmmɔ na afei uh, yɛmfa nsi hello hello Ɔba, wofrɛ baako pɛ. Agude. Agude, medase paa ɔfa. Alright, Agude yɛn kɔ yɛ 30 ah, seconds. Medase, medase 30 pɛ. Ɔfa mɛfa fidie so mfa nkyin wɔ nkɔmɔ. The next president, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia. Ɔfa wohwɛ nkoasom a John Mahama ne NDC de akɔ mu sɛsi adi a biribi adi adanse sɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ɔna ba bɛgye afiri ɛyɛ sɛ amammuofo ntantan nsam de akɔ bɔhyɛ asase no so. Ɔfa, ɛ John Mahama baeɛ nneɛma huhuhuhuhu na esi. Ɔfa President Akufo-Addo bɛdii president 80 Na mmaa yi ɔmo kɔ Burkina ba da bi akɔfa ntoosu ba o, ɔfa ɔte da ɛsɛ yɛse biribi akɔtɔ ɔmo ɔkwan mu. Under John Mahama nneɛma huhuhuhuhuhu ɛna esi. Yɛte kurom a nkora kɔpɛ sogya, wate sɛ obi akɔ sogya akɔ akɔ akɔwu mpatuwuo da. Under Mahama nneɛma huhu baabi a papa wei fa ɛkɔgye bɛgye power deɛ Nyame pɛ na ɛntɛ nyɛ me nwanwa sɛ nnɛ amammuo no anwene ne se ayɛ nnɛ kyerɛ sɛ obiara ho kyere no ɔmo ba a ɛna yi hwɛ cocoa farmers Sɛ na ɔmo disappoint cocoa farmers. Nkurɔfoɔ yi de cocoa yɛ ɛyi politics wɔ kurom ha. Ɛmmerɛ a Nana Addo Dankwa Akufo as at the time na mo bɛdi kan bɛdi ɛyi 19 years in office. Mo kɔ na cocoa da for for ɛyi 470 cedis. Nana Addo Dankwa Akufo Addo abɛku kuro kɔ ɛyi 1,131 million nkurɔfoɔ yi sɛ nsɔ ɔmo ani. Yɛmfa nkɔ sɛ 70 million. Mo ba yɛ 70 million no mo antumi amfa ankɔ. Na mmom animguaseɛ mo abɛ sɛ fu. Okay, thank you. Obraso, next caller. Hello. Akokoa. Minia. Good morning. Good morning. Wade nyina kosi frafra yɛn tɛkyi agona frafra layɛ. Right, ɛnti wɛ. Incoming chairman, Mr. Ofuri Lotto Agent Agona. Ɔpɛni kɛseɛ. Minia. Nɔkɔsɛm neɛ Louis Abbas wakasa papapapapa wakasa. Kane no ho. Cocoa wotɔn a cement bag Akufo Addo tam wotɔ ne sɛn? Ane cocoa bag wotɔn ne anɛ wotɔ 42 bags ɛyɛ asɛm ketewa anigye aba NPP foɔ moyɛ huu bye bye. Meda ase next caller hello. Akokoa. Minia. Good morning. Good morning. Abdul Hamid ne yɛfrɛ me mekasa firi Afia Kwabere North tirim. Oh, yɛn ti yɛ. Mekyia mpanimfoɔ nyinaa na The Excellency John Dramani Mahama a ɔbɔ adwuma. Eh, NPP ni sisi a wɔba wɔ se eh, koko. Saa berɛ no a na yɛtɔ koko eh, na NDC foɔ ka sɛ ɔkɛ ne ne kɛsɛ sɛ ɔma ɔmo 60 million no ne dɔla yɛ sɛe. Ɛnɛ dɔla yɛ sɛe. NPP foɔ ɛkɔ sɛn nneɛma a na ɔmo asan aba anafoɔ saa obusa sɛ hwan na ɛho no nsuo no. Ɛdeɛ ɛsɛ ahokyerɛ Ghanafoɔ kɔ si na nyɛ obia o NPP a NPP amammuo bɔne a ɔmo bu yɛ ɛne ɛne yɛn nɛ. Yɛn yɛn nuanom a wɔn akɔpɛ tɔtɔ ntoosi aba abama yɛde a a saa tɔnkyɛ wɔ esi yie. Saa sika ɛno nti na yɛ ma wɔn yɛ sika sɛ wɔnkɔto dam ɛma siremfoɔ no kɔm nto nto ntoosi no ɛna wɔkɔdi sika no wɔanto ayi dam no kɔtu dam no kɔm ha sɛ ɛdua ntoosi a kɛkɛ ha sɛ ɛproduce bi wɔ ha sei ama mo ɛbɔ ne paa yɛ akofo ado paa no abawomia mo na bɛbu yi o but ɛnɛ ɛde n'asɛe no a ɛsɛ mo bu a ɛne nyinaa yɛ ne yie no mo saa gyina hɔnom ɛsa apɛ tumi tumi sɛ ne ma mo soso mo ba nyɛ hwee. Kekekɛfoɔ paa yɛne yɛne yɛn mo bɛyɛ adwene na NPP aban paa deɛ kɛ wɔn ntena fie nkyɛn na deɛ ɛsɛ ɛsɛ John Dramani Mahama ɛne NDC aban ɛnhyɛ Ghana yie ɛnhyɛ Ghana ɔbabea yɛ fufufu Okay. West boy yɛ sɛe wi wi sa bɛyɛ sɛe Okay. wɔn saa akɔnyɛ ho ɛkɔ nwura akɔyɛ ɛkɔ akɔyɛ press conference sɛ akoyɛfoɔ koko ɛyɛ ɛyɛ dɛ ne ba saa. Thank you very much. Uh, next caller. Hello. Ọ̀gbẹ́ni. Minia. Ẹ o de hyɛ black man fashion ni o de kyɛm so. Hey, black man. Bɛrima ba. Menim sɛ Ga Ghana man ti deɛ woa na wodrɛse me. Ah, nsuro akyire. Wate, nsuro akyire koraa. Wate. Okay, me deɛ yɛntie wɛ. Na yɛdin te sɛ deɛ egu fufuo so no. Mate aseɛ. Na maame fo akɔnyɛ so na menkyea the royal MP, lawyer Nana Adjei Bafo Awua. Na menkyea yɛwura John Boadu, Justin Frimpong Kobia, Alhaji Mahmoud Bawumia. Na ɛyɛ me nwanwa sɛ yɛn nuanom anya akwanya ɛrekasa saa. Addo Dankwa Akufo Addo a na yɛse ne tirim wɔ den, ɔnnwene Ghanafoɔ ho no, ɔtoo kokoɔ mu kɔɔ 31 million. Na wo deɛ wo baeɛ no koraa no a, wo deɛ mfe woannya bi anka ho no, yɛn deɛ no a yɛde baeɛ no, woasa bɛhwa so sɛ tim de kɔ. Woanya ho kasa. Woanya ho kasa. Wobu kwan fa akuafoɔ fa so tua wɔn ma school fees. Ɛnɛ water bill ne light bill, yɛatotom wo kaka ase dɔla. Na me maame na ɔwɔ wɔn kokofuo mu na wɔdɔ wɔ bredi no, ɔnim dɔla. Ɔde dɔla yɛ dɛn? Meda ase. Meda ase paa. Next caller, hello. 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 Minia, odin deɛ frɛfrɛ. Ayako ne akokwa. Okay, minia, yɛntie o. Ah, yo, kooko sɛm a wɔn ka no. Eh, mistake a John Mahama yɛɛ ne sɛ, ɔbaa na anka ɔtiti nkɔrɔfo no gu mu a, nka yɛbɛhono ɛmo poma berɛ. Na ɔno so baa no wayɛ ne ho nyaa asɛ ɔbɛyɛ asɛ wɔnyɛ. Ɛbɛyɛ dɛ na yɛnte kooko. Nkurɔfoɔ no asesa sika no nyinaa, wɔn asesa sika no nyinaa de akɔ ma no ne. Sɛsi a yɛka no, yɛn mfɔre ata wɔ wan? Ɔno na kuta sika, Ghana sika nyinaa, ɔde akɔ ma Amerikafoɔ. Nti ɛsɛ sɛ wɔn nkɔtwi no mba na wɔn ngye yɛn sika mma yɛn. Wɔyɛ wɔn nyinaa wɔn ka ho asɛm koraa, ne sika aduro de Ken Afɔre Ata di yɛ. Okay. Nti wɔn nyɛ no saa. Nyɛ saa maa mama mbo no ɛbɛkɔ akɔyɛ bisi basaa nso sɛ ne nam saa nkɔso wɔ saa. Okay, thank you. Maame mfa ɔfrɛ dwumadie no nyinaa mfa nsia. Uh, the Methodist Church of Ghana Calvary Society se mpaebɔ kɛseɛ no ɛreba so dendenden. 26 to 27th of February ya Very Reverend Henry Ampaw Asiedu ɛna dwumadie si ne nan soɔ. Bishop Peter Nsia Bonsu Right Way Christian Center ɔbɛkasa wɔ aseɛ. Coordinator no yɛ Awurade Akoa Kwesi Donkɔ. Calvary Methodist Church wɔ Amakom Babanyara Sports Stadium no nhwɛ anim hɔ no ara nti fo w'ani kyerɛ mu na yɛnkɔbɔ mpaeɛ kɛseɛ paa. Motor insurance Hollard hye bɛ insure wo car no. Insurance bi a bɛyɛ bi a Hollard Insurance wɔn mo ɛna insure no kama paa de ama Menslack yɛ 0800 444 999. Fuel vouchers ahodoɔ a wɔn mo de kyɛ wo no nyɛ agorɔ koraa. Enti kɔ na kɔgye wo deɛ. Farmatras Valuvite Valuman naba mmarima esiesie mu Valuvite Valuwoman Mmaa no nso bɛboa mo paa, hormonal changes ne ade no yɛ a na ɛtaa ha adwene. Valuvite Beauty Plus, ɛno nso ɛma wedeɛ no yɛ kama, ahoɔfɛ ba, biribiara yɛ fine. Valuvite Osteo Life nso ma nnompe no nya ahoɔden. Valuvite Omega 3 Fish Oil, na ne sradeɛ a ɛwɔ nipadua no mu ma nipadua no nso wahu mogya di afurusane yiye. Atroflex Plus no nso ɛyɛ Valuvite, ɛno nso boa ma sasaboro no na ɛha wo a wapɔ ne wapɔ so no nyinaa, ɛbɛma yaw no nyinaa akɔ. Valuvite Platinum Plus, wo tirinwi, wo bɔwerɛ, Ɛna wo skin no nso ahu wo wedeɛ no ne nyinaa bɛtɔ so kama, biribiara bɛyɛ fine. Valovite Immune Life ɛbusti immune system no ma nkwammoa ɛko yadeɛ nya ahoɔden. Menocare no nso mo a moanya menopause a ɛha mo nyinaa ɛbɛboa mo. Lumitrust ɛtu madedi ase. Babyvite drops ne syrup no mmɔfra no fa a ɛma wɔnyini yie. Nurodol gel nso ɛboa ma baabi a ɛyɛ wo ya biara wode sra a na ɛkɔ. Bioglobin syrup ne capsule no nso ma mogya na ɛwea. Iron ne vitamin B12 ne folic acid a ɛwɔ mu nti ɛboa ma mogya no bɔ no bɛ. Ɛ, woyɛ biribi kakra bi na woabrɛ, w'ani so biri wo a, mogya so te. Mesrɛ ohia Bioglobin syrup and capsules, Trazol 400, ɛkum ɛyɛ nsonsono a ɛwɔ wo yam nyinaa. Pharmacy shops a ɛwɔ ɔman yi mu nyinaa no, ebi wɔ hɔ, chemical shops ahodoɔ no nyinaa. 0561 088 666, 0561 088 666 anaa 0561 088 663. Wofrɛ Pharma Trust a, wɔn bɛgye wo so paa ma biribiara atumi akɔ yie de ama wo. Kae sɛ, ɛɛ, ɛnɛ yi, Lazuli deodorant spray ne body splash no yɛ paa. Mmarima deɛ Storm, Run Wild, Legend, Ɛmmaa Obsession, Instant Crush, Medemoiselle no nyinaa bi wɔ hɔ. Temptation mmaa ne mmarima nyinaa. Prudential Plaza, first floor, Mrs Anokye Plaza, nhwɛ anim a 0240152204 na wakae sɛ Amano no Rural Bank head office no wɔ Nyinahini, VVIP bus terminal no bɛn Asafo nso wobɛhu wɔn. Mmurom, ɛserɛ so, Abuakwa, Tafo, biribi ani. Frɛ wɔn wɔ 0208 007254. 0208007254 Ghana Help Ghana Bam ɛno nso wohia na wode asrasra baabi a ɛyɛ ɔyɛ bi a rashes bi agu fa bi srasra so mpɔmpɔ nom ne ade nyinaa ɛbɛkɔ de ama wo ɛɛ sɛ pɛpun ne ade na akye wo hwene mu asi ne ade a asmafoɔ no wote akyerɛ baako de to nsuohyie mu a vapor ne ba no na wohu akɔ wo mu biribiara bɛyɛ fine 0240 211709 wɔnom ɛbɛgye wo so Richard ne napamfo ɛtoa so na wɔnom de agodie mu nsɛm ɛde abrɛ wo nhyira power sports Up next, yɛfrɛ me Akokoa. Makra.